Okay, yɛsane te ɛnyɛ Awurade a ɔka yɛn ho a na nka yɛwu koraa. Anɔpɛ yɛ ma wakye ɛma wakɔ aba ha yɛ Liberty 92.7 ɛna waso gu so a wotie no. Anɔpa nnɔnwɔtwe ɛbɔ apɔn wo sema no 14 wɔ kasafidie yi so. Ɛnɛ ɛyɛ Memene da. Ɛnɛ yɛ bosome ɛtɔ so 10 ne da ɛtɔ so mako mako 18. Ɛberɛ nso sɛ nɔpa yi me ne mabɛdwafo yɛtena ase agodeɛ mu nsɛm a yɛto de sɛ Liberty Super Power Sport from saa bere yɛ akɔpɛ mi sɛ anɔpa 2:15 bɛbɔ deɛ ne yɛntena nsɛm pii, nsɛm ahodoɔ bebree na yɛaboa no anɔpa yi a yɛde ba bɛsom wɔ dwumadeɛ yi so. Na wɔtwe mu nsɛm ahodoɔ bebree na ɛba yɛ pono so mmerɛ ne ti no yɛntumi anyɛ ho adwuma anwie. Ɛna memene dɛ yɛatena ase no, yɛba bɛdosodoso mu, yɛba bɛpɛnhyɛmpɛnhyɛ mu na wo nso watumi anya bi atie. Na ma menka wo sɛ yɛn dwumadeɛ no yɛkyɛ mu mmiɛnsa. Deɛ ɛdi kan ɛyɛ Free Your Mind, yɛbɛbɔ yɛ adwene in a professional way, ɛnyɛ atɛmdedie so. Na wotwi mu nsɛm pii ɛna baayɛ na wonim sɛ two players a yɛhwɛ no mu sɛ 2026 World Cup yɛbɛkɔ ɛwɔ USA, Mexico, Canada, Eddie Nketiah, Hudson Odoi, ɔmo nsɛm na yɛ dwa. Ghanafoɔ bi hu ne sɛ daabi, ɛwɔ sɛ mmeranteɛ no tumi ba bɛsi akan ɛde ma ɔman no. Ebi mu nso adwene asesa sɛ obi nhuhu ma obi nkeka. Anɔpɛ yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Na nsɛm bɛn na Coach Otto Addo ɛka de afa ho? Wogye sɛ mebɔ ɔpanyin ne no ɛma wo nso nya bi tie yɛ. Ɔse ɛbɛyɛ den ɛde ama saa players no sɛ ɔmo bɛnya akwanya na ɔmo abɛsi akan ɛde ama the Black Stars of Ghana. Ɛno akyi wɔsan so kasa sɛ wɔhwɛ nim sɛ Nyame yɛ atom a, January na wɔbɛhu sɛ mmeranteɛ no bɛnya akwanya anaasɛ wɔn nya akwanya mɛsi akan ɛmfa ma the Black Stars of Ghana. Abadwafoɔ no atena ase bɛhwɛ mu na yɛde mu nkɔmmɔ pii ɛde ablɔ. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, Nyame yɛ atom ɛkyena 3:30 wɔ Accra Sports Stadium ɛna wɔn ne WAC game no ɛnso ɛreba so. Yɛde latest and update ɛrebrɛ wo ɛwɔ dwumadie yi so. Mene wo kasa yi deɛ, supporters ne bɛnya akwanya akɔhwɛ game no bi ɛsiane sɛ nnwumakuo adaroma wɔn supporters ne kɔpie mu wɔ Accra na Nyame yɛ atom ɛda kyena wɔmakɔturo support no deɛ ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ team wura. Ɔno nso boa ɛma nneɛma deda n'akoa ma Nyame yɛ atom a ɛkyena game no preparation Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛyɛ nyinaa no, Otumfoɔ Ɔsɛe Tutu ɛnso aturo mu support ɛde ama team no. Yɛde mu nsɛm pii ɛbɛbrɛ wɔ show yi so. Yɛwie ɛbɛkɔ amanfoɔ kuro so ɛno a games ahodoɔ ɛtumi ɛtɔ dwa na PSG ɛnso ɛbɔ 3-3 ɛne other games ɛtɔ dwa nyinaa no, yɛde mu nsɛm ɛbrɛ ɛwɔ dwumadie yi so. Ɛnɛ yɛtoa so 11:30, Chelsea the Blues. Ɔn sɛ amanfoɔ ahyehyɛ jersey no, win ne bɛtumi akɔ de ama Chelsea anaasɛ ɛntumi ɛnkɔ ɛmfa ma wɔ mu. Ɛne other games a Nyame yɛ atoma ɛne ɛba so ɛkyena, Manchester United ɛne Liverpool ɛna ɛde bɛbɔ ani. Yɛde mu nsɛm bɛbrɛ wɔ show yi so. Yɛbi ɛbɛ abɛhwɛ Ghana Premier League matchday 6. Ɛnɛ Nyame yɛ atoma games ne bi bɛtɔ dwakyena, yɛbɛbɔ pi nso de afiri hɔ. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka no saa berɛ yi yɛse wɔn nkonya yɛde latest and update nso ɛbrɛ wɔ show yi so. Champion my Bugatti Atranse, the sport professor. Ɔno nso yɛ seated. Anɔpa yi, Mediane Obeng Robert Losky. Wokɔ Facebook a, My Liberty FM on Facebook. Yɛn dwumadie no nso de dɛm wɔ hɔ. ADB Adaroma ɛna ɔde akɔpiem wɔ Facebook, My Liberty FM on Facebook. Biribiara nso de dɛm. Ma menkɔ na menkɔma abadwafoɔ no akye na memmisa wɔn sɛ sɛe ɛna wɔn ho te hefa ɛna nɔpɛ yi wɔn di nkɔmmɔ no afa. Champion my Bugatti. Yeah, chairman. Ɔbɛn kɛse, good morning. Yeah, morning, ɔpɛni. Na biribi abɔkɔ deɛ. Yeah, ɔkɛse na dum ma ɔden wɔ paa. Nso ɔsɛ yɛ okay. Onyankopɔn adaroma. Ɛda mi ase paa. Yeah. Nsɛ ɛɛ wiki mu deɛ na yɛnte wo nka. Ɛde yɛnim deɛ na ɛwɔ hɔ but na yɛtiefoɔ so de mpaebɔ taa w'akyi paa yɛn nso yɛde mpaebɔ taa w'akyi. Yɛda kɛse no ase paa sɛ ɔsan so bɛto asomdwem ya ɛhia paa ya nsɛ ɔne the sport professor wɔahwɛ akyiri kama ya wɔn teteɛ naa na ɛdi akyiri kakrakra ya ya wɔabɔ adwuma Eh, waa na wɔkyerɛ yɛn nti woni wɔ hɔ sɛ yɛyɛ adwuma no ma yes sir losky man ɛne yɛ Saturday yeah ne yɛ Saturday ɛnsɛm pii wɔ hɔ yeah yeah ɛnɛ deɛ more time ɛnɛ deɛ wɔhyɛ na kyɛn ma sɛ atwa adeɛ ɛsɛ sɛ mu da hɔ paa yes ho ade ne kama ɛsɛ kyɛn ma gya ne gye sene hyɛ anaa oh wɔn dabi oh na sɛ sɛ ɔka asɛm bi wɔ ha sɛ ɔhyɛ a yɛ na mmoa yɛn oh oh okay ɔhyɛ bi a yɛ lusi ɛna sɛ ɔno no wanhyɛ a yɛ a na ɛsan so kɔ tia team bi ɛhɛn saa na na ɔɔka. The last time wɔahyɛ no ade na nkɔ yie o. Oh. Me deɛ sɛ mehyɛ jersey no a ɛmmoa me. Saa. Ɔn sɛ wei ɔn sɛ. Crystal Palace jersey na ɛhyɛ wei. Ɛnna wohwɛ jersey na ɛhyɛ me no a. Sɛ na mekaa sɛ Liverpool ne Manchester game betumi ayɛ draw. Nti wohwɛ jersey no a wɔn sɛ Chelsea wa Chelsea deɛ no yɛ win no yɛ blue. Okay. Ɛna red no yɛ against Manchester United. Okay. Ahan nti ma hyɛ Crystal Palace jersey no. Okay. Nti nɛ Chelsea match no deɛ wɔsi yɛ win this week against Nottingham Forest. Na Manchester United red no deɛ ɛyɛ loose ɛde ma Manchester. Oh, okay. Nti ɛyɛ wɔn sɛ Manchester ne Liverpool nyinaa hyɛ red. Wate aseɛ. Nti ɛyɛ loose for Manchester ɛsan so yɛ win. ɛde ma Liverpool. Saa na wohu no. Yes, saa na ɛteɛ. Okay. Saa na ɛteɛ. But the last time wohyɛɛ na nfa o. Ɛno no. Wohyɛ Park Academy jersey. Mekɔhyɛ Park Academy jersey. A ɔkaa sɛ because of Chelsea nti no. Amboa me. Park de na amboa. Mede akɔkye me wɔ faase koraa. Jersey no mboa me. Buka so na ka asɛm na ehu o. Jersey no mboa me. Jersey no mboa me. Mede akɔkyɛ me wɔ faase last week no. Wow. Mempɛ mo asɛm. Mehyɛ jersey biara ne ma nkɔ yie mfa ma me. Ɛyɛ ɛyɛ red too much. Either sɛ ɛyi House of Folk bɛbɔ draw. Ɛbɛbɔ draw. Chelsea bɛ Chelsea bɛ lusu. Wow. Dɛ sɛ Manchester baakɔ wene. Ɛha me jersey no ha me paa. Oh, okay. Mede akɔ fie. And so for the first time Crystal Palace nso deɛ no wɔ hyɛ ataadeɛ anaa? Sɛ ma hyɛ awe ne pɛn. Saa. Yeah. Okay. Ma hyɛ awe ne pɛn nti me jersey wei de mu wɔ gyidie wɔ mu paa. Yɛ yɛ yɛbɛhwɛ deɛ ebɛfiri mu aba. Wɔ gyidie wɔ mu. Yɛbɛhwɛ deɛ ebɛfiri mu Na aba. ɔtwe kɔkɔɔfoɔ no mo ɔna ho bɛkyerɛ ɔmo. Yeah. Mo ɔna ho bɛkyerɛ ɔmo. Early kick off na ayɛ na ehu. Ɛndeɛ ɛno deɛ ɛyɛ normal ɛndeɛ sɛ neɛ nko a mo kora sɛ bi atom da but yɛde ana nyɛ hu ma yɛn. Na meka sɛ ayɛ na ehu a. Ayɛ na ehu de ma team. Menka sɛ ehu de ma team bi mese early kick off ayɛ na ehu. Ehu ma obi sɛ obi ɛɛbɔ yɛn nyinaa sɛ ɛbɔ 90 minutes yɛn nyinaa ɛbɔ 90 minutes sima aduokron na yɛbɔ nti ehu ma henfoɔ. Anaasɛ sɛ Brentfordfoɔ Brentfordfoɔ wɔn tere. Menya mo team biara di. Masa mu sɛ Brentfordfoɔ ma mo tere wɔn. Menya mo team biara di ba o yɛ agye asɛm ama wo ho. Obi aso ma obi adi. Mesi early kick off ayɛ na ehu. Ehu de ma big team or small team. Ayɛ sɛ mo adoba nyinaa kɔ hyia mu a wɔn se deɛ ne ho ɔtan na ɛbɛsoa ntwene no. Na wogyafo nso. Wogyafo sɛ me deɛ mensoa o. Obi aso nka dabi sɛ wo kasa obi anka hwee. Yɛ deɛ sɛ yɛ sɛ obi ɛbɔ 90 minutes. Ɛɛ. But sɛ team bi gye 3-1. Ba ma no ansi koraa na wosɔɔ ma no. Oh dabi ɛnyɛ saa but sei nim baabi a wofiri ba but early kick off deɛ Liverpool fo bɔ bi Manchester bɔ bi Chelsea bɔ bi nti nye yɛn nko a. Na Buga wohu sɛ ne yam hyehye no. Yeah baabi aduru Jersey no ehu. ɔwɔ brand new Manchester Na na United na na jersey wɔn fa. wankɔhyɛ. Sɛ wei na sɛ fort aba ho. Ɔn sɛ ɔno nso ɔhu sɛ wɔhyɛ mmoa. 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 Awerɛhoɔ wohyɛ wohyɛ jersey na. Ɛyɛ na mɛhyɛ de hyɛ jersey 2-1 yi. 1999 jersey no na Ntina akyɛ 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 akyɛ. Wei yɛ last ayi. Wei bɛyɛ 3 4 seasons koraa. Last two seasons jersey. Yeah. 2023. Manchester. Ehu bi anim o. Oh yeah, ehu deɛ bi wɔ mu. Liverpool. Ɛwɔ Anfield o. Liverpool. But ɛnɛ deɛ goals na mebɔ mpɛ sɛ ɛnɔɔso because Liverpool. Deɛ coach ne keka nnora na mmerɛ aho. Hey! Liverpool foɔ ne bu foɔ afu no Liverpool foɔ ne bu foɔ afu no wɔn bu afu brutaa. Saa na mo yɛ ya Arsenal foɔ sɛ mo yɛ ya Brentford foɔ mo. Yɛbɛhyɛ mo bɔ ahyɛ mpaase. Oh okay. Na coach no ɔho. Wafrɛ Alexander Isak aka akyerɛ no sɛ animguaseɛ a wɔkɔgu wɔn wɔ Sweden no, ɔn sɛ Arteta awɔ ne Victor Gyokeres, ɛna Arne Slot nso awɔ ne ɛyɛ Alexander Isak. Na Isak bo fu afu nyame yɛ adoma ɔkyena game against Manchester. Ɛwɔ Manchester so. Yes. Na Mbamo Akoa no kɔ kɔ apae brutal sɛ World Cup paa ɔntumi nkɔ bi. Ɛno koraa afa ne tirim. Ɛno koraa afa ne tirim. nyinaa sɛe. Sɛ na meka yi afa ne tirim ti na ɛkura deɛ nti nti ɔmmɔ hwee ɔmmɔ hwee ɔmmɔ hwee. Ɔmmɔ hwee. Ɔhɔ bi a n'adwene sɛe asɛe a. Otumi ɛɛ n'adwene asɛe. Red card ɔkɔde gye red card. N'adwene na obi asɛbe n'adwene nyɛ deɛ ɛbɛyɛ dɛ watumi ayɛ adeɛ a ɛfa kwan mu. Nti World Cup na wankɔ bi ne deɛ wɔne ne ho koraa sɛ ɔsa kɔbɔ ɛma Cameroon wɔne ne ho. Liverpool game menya kora na nka ɛnɛ ɛnɛ ne yɛbɔ game. Ɔka de biara de biara de biara de biara menya nka ɛnɛ deɛ ɛɛ de biara de biara saa ɛde a nɛ ne kyerɛ deɛ kwan wa. Ɔkɔ fi kɛseɛ mu a wɔn de 4 cedis ato Manchester akyi. Ɛsɛ ɛnfa. Ɛde 1 cedi. Ɛsɛ ɛde abɔ lusi. Na sɛ mo ɛyɛ de ambɔ lusi. Ɛyɛ deɛ Manchester. Ɛna Manchester mo yɛ de mo akɔ wini. Hyɛ Arne Slot. Ɛnyɛ Amorim yɛ na wana ɔkɔ. Ah, na ɛnyɛ ɔno ana hyɛ Chelsea. Ah, yɛne yɛnyɛ Chelsea. Me se yɛ Liverpool na mo kɔ akɔ team na ne bu afu no. Ɛne yɛ tete no striker no wɔ ne no. Sɛ masa bɔ wei deɛ mo mfa ni agorɔ o. Mo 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 ma yɛ. Wɔse wɔnim na sɛ kyena sɛ wantumi anhyɛ gu so ɔbɛ bɛnkyi no. Ɛyɛ ti ehu. The rest of the games. Ɔmo pie. Anoma bi so se yɛhwɛ. Ɛɛ, asɛ yɛahwɛ ahwɛ ahwɛ a yɛhu ɔbɛyɛ. Ɔdwa paa. Esimusi. Oh, yɛne yɛne problem yɛne yɛsɛ yɛ prepare yɛn ho. Okay. Ɛyɛ Chelsea fo de yɛne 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 problem. Yɛn sɛ Liverpool nanu yɛ na ɛmɔ mu 2-1. Yeah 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 yeah. Nanu yɛ ti mo mɛgye tactics ne nfiri yɛ hɔ. Liverpool. Nanu yɛ 2-1. Yɛ ti mu kura red players ni prepare yɛ. Yɛ prepare mo gye red card. Ah 2-1 red card. Yɛ coach kura akɔgye bi. Yɛ coach kura akɔgye red card. Ɛne sɛ wɔntumi ntina. Ɛnsɛ hyɛ Liverpool. Oh, na sɛ ni na kyɛ wɛ ne ti yɛ yɛ tuma bɔ without coach. Mo deɛ na mo hwɛ coach anim. Ɛne coach no kura tumi wɛ ne. Ɛna coach no yɛ bɛsa afa wɛ. Manchester yɛn hyɛ Chelsea fo ana. Ɛna mi se. Ah na ɛ ɛhyɛ fɔ bɛyi. Ɛnwanwa. Ɛnhyɛ papa bɛ na mo hyɛ yɛ. Ah. Wo yɛ hyɛ. Mo apu. Si na nhyɛ teɛ. Abrabɔ no kura te sɛn abrabɔ no kura sɛ. Yɛ hyɛ mo sɛ. Mo hyɛ mo hyɛ wie mo hyɛ blɛ te sɛn. Mo sɛ mo hyɛ blɛ te sɛn. Yɛ hyɛ blɛ yɛ. O na sɛ deɛ egum. Na sɛ yɛ nam yɛ kɔ anim paa. Ara wo tiɛ mo. How many points? Ɛyɛ Mo de mo de amisa po na sɛ asɛ just a point pɛ na asɛ mo de yɛ de kyɛn mo. One point. Na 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 sɛ yɛ wɔ anim kyɛn mo nso so. Yɛ wɔ anim kyɛn mo. Eti no mo mo nya abotrɛ mo nkasakasa pii na sɛ yɛne yɛ mo hyɛ yɛ wie yi yɛ nyinaa yɛ lusu yi Fulham hyɛ Brentford hyɛ yɛn akyi yɛ bɛhyɛ Liverpool big club ɛwɔ wiase yɛ hyɛ ntu wɔn abira ne place. Ɛne yɛ hyɛ ɛnfoɔ. Ɛnfoɔ. Mo hyɛ Manchester. Mo nye Sunderland. Yɛn de nka bie kwan no maa. Ɛma ahemfo. Sunderland na Sunderland yɛ yi. Ah, ɔmo na ɔmo asɛ brutal. Ɛnɛ ɛnɛ game no sɛ mo wini a. Ɛkyɛn Manchester bɛ wini. Mo lusu a Manchester bɛ lusu. Dabi dabi yɛn yɛ wini ma mo lusu kyina. Ɛnɛ mo pa mo lusu. Ɛnɛ ɛbɛ tɛn no. Dabi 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 ɛdi ɛnyɛ nsa. Oye kwa yedi kan bɔ jam na yɛ. Debi a mo bɔ adeɛ kyɛn mo so mo na mo yɛ awini. Nti awini na ɛna kyɛn mo lusu. Sɛ Chelsea ewini a Manchester bɛ wini. Ɛdeɛ baabi ɛdeɛ na ɛsi deɛ mpagya o kyina deɛ na ɛsi fam brutal. Yɛyɛ adwuma paa wɔ akyire hɔ. 11:30. Ɛyɛ sɛ sa no yɛ bɔ agum. 11:30 mo bɔ agum. Yɛ wo wɔ ewi ɔmo si a. Okay. Ɛmɔ bɛɛ tu deɛ. Amanfoɔ bi sɛ ɔmo mpɛ ɔmo ho asɛm ɔmo ayɛ no over 1.5. Yɛ ɛne ɛdeɛ no. Yes. 2 goals bɛ piem. 2 goals. Ɛne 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 ɛfa. 1.5. Oh na wo ne sɛ Nottingham Forest deɛ. Oh masa. Ɔmo nya adeɛ. But yɛbɛdi ho nkɔmmɔ Ehia paa. yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ pii na ɛna wobɛdi nkɔmmɔ afa he Lɔskin ne deɛ nsɛm no dɔɔso paa kɔ na ɔtwe mu no deɛ. nsɛm ne ba ne dɔɔso Yeah, de biara for Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. nsɛm pii De biara foforɔ ba. Wow. But so far this week has been a week a wotum sɛ nsɛm no deɛ Okay. big ones nko ara. Nsɛm atɛlɛ Yeah. akɛse akɛse aboda aboda nko ara. Sɛ week yi mu ara na Nyankopɔn yɛ adom a yɛ qualify for the World Cup. Yeah, Nti ɛne gyeɛ nko ara no n'akyi yɛhu sɛ amanfoɔ pii naa so fi outside bɔ obiara sɛ ɔyɛ Ghanafoɔ. Na mehwɛ list of bɛyɛ 9 players. Obiara so yi deɛ baabi aduru deɛ meda mu. Ɔba bɛsi aka deɛ ma ɔman Ɛɛ Ghana. kyerɛ nea amanfoɔ yɛ ne. Nti ma ma reject wo ma anaa? Oh so far afei na list no aba nti yɛbɛnya aboterɛ juxtapose nneɛma ne ahwɛ sɛnea nneɛma bɛsi akɔ but ɛduru saa berɛ yi deɛ saa na ɛteɛ. Nti mobɛgye bi na ma reject bi? Oh baabi a ɛsɛ fata sɛ yɛgye no ɛwɔ sɛ yɛgye, baabi a ɛnsɛ mfata sɛ yɛ reject. Football no deɛ saa na Nti ɛteɛ. ɛyɛ deɛ mobɛgye bi? Oh yeah, ɛno deɛ ɛbɛyɛ possible. Okay. Even mpanimfoɔ no koraa yɛ aware. Ako na ɛkɔkɔ ne ako nketewa ko. Ɛyɛ nea wontumi nka sɛ players na Baloski they are all Ghanaians. Nti Nyame na ayi players bi ama yɛn? Ɛnyɛ Nyame na ayi no ama yɛn. Ɔmu na ayi ɔmo adwene sɛ ɔmo si akan ama yɛn. Nyankopɔn ni obiara ma Bɔɔl yɛn. nso ɔmo yɛ ade ɔmo nom bɔ. Yɛbɛhwɛ ɔmo bɔ berɛ ansa na yɛafrɛ ɔmo. Wasa. The way a chairman ahaha n'ani hwɛ me. Sɛ wonya adeɛ abɛɛ de afrɛ wo. Na sɛ wommɔ bɔɔl ɛno a Richard Ofori bɛka ne deɛ yi ne na obiara to bɔ ma bɔne. Woyɛ adeɛ a sɛ woba. Richard Ofori deɛ sɛ ɔse training na ɔyɛ no deɛ. Ɛɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ korɔ nsoasoa nkonnwa nsoasoa ntupo nsoa. Ɔno deɛ wayɛ adwuma no deɛ ɔde asi. Ɔmfa nsi ɔbɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛsa ɔsɛ ɔkɔ ɔsɛ ɔkɔyɛ training kɛseɛ ma. Ɔno deɛ ɔno deɛ Richard Ofori deɛ. Ɔse coach ne ne bɔ nkɔmmɔ paa. Oh dabi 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 dabi. Oh ɔbɛtumi aba sɛ ne ɛyɛ ne performance. Dabi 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 ne performance bia ni hɔ ɔbɛda ne deɛ ɛbɛfrɛ no. Oh ɛsɛ nyɛ ba na sɛ nyɛ ɔno nko na ayɛ mistake nti ɛma no mmra ɛɛ gye kuku ayɛ bi kudus mu na ɛma no mmra. Buga gye asa asɛm no kɛkɛ. Ɔmɛ dɛm no yɛ yi ayi nsi nkyɛn ana Benjamin nsi nkyɛn ana. Oh ofori deɛ ofori deɛ sɛ ɔno a wei na waka no wonu sɛ ɔde bɛ test waters ahwɛ sɛ bɛfa a. Ɔn sɛ dɔsiki sɛ ɔnsɛm bi wɔ hɔ a ɔnka no straight. Ɛhɛn ɛkɔ ka sɛ mepɛ sɛ meba asɛm bɛsi. Yɛde Richmondfo mmiɛnsa ɛda goal post mu a ɔno ara saa ne performance ɔno ara saa ne look alike three ɛda goal post mu a ɔno asɔ yɛ awɛ sɛ ɔma dabi no Ghana fo kora mfɛ no ɔsɛ obi wɔ ɔsɛ Ghana yɛn retire o bɛ wa wa sɛ dede yɛn retire no bɛtɔ no ama ɔma biem nti ofiri na ɔyɛ awɛ goalkeeper bi kora twe ne ti Jordan Yeah, mo sɛ dɛ ɔmo ne videos kɛm sɛ mede asɛn de ama kɛtɛ ɛpɛ na nka saves a ɔyɛ nye saves ketewa. Masa, masa, masa. Ghana deɛ bɛyere o. Wayɛ sɛ Manchester United. O lɔsi yɛ kɔ hɔ a yɛyɛ adeɛ a mɛnkɔ o. Wayɛ sɛ Mens no. Ɔnsa keeper no sɛ wohwɛ per videos a yɛhu no eh, such a goalkeeper sɛ ɛyɛ saa deɛ a na sɛ ne performance wɔ so deɛ a. Ɔno koraa ne deɛ ɔna baabi ɔda no nso yɛ Royal Antwerp deɛ. Ɔmo deɛ Champions League na ɔmo bɔ. Akuma no. I'm sorry, AZ AZ Akuma yɛ ɛnyɛ bad. Netherlands. Yeah. Ɛsɛ ɔmo da fourth ɔmo league no mu. Nti wɔn sɛ ɔmo bɛba ɔbɛka Asare ho koraa na it's okay. Ɛno deɛ any problem. Oh yeah. O deɛ bra ɔmo yɛ starter ba bɛ bɛ di chairman akyi. Experience Atizigi. Oh yeah yes. Players de bibi atumi si. Wade aseɛ, e play tumi ba. Yeah. Nti obi tumi abɛyɛ back up. Ɔboa ɔman no ne bibi ayɛ kama kama. Ma wɔn ni sɛ ɔno deɛ ɔba ɛyɛ. Ɛ ɔno deɛ. Richard Ofoli deɛ. Da ɔno kɔ de onim sɛ ɔmo na ɔna ɛfrɛ no ɔsɛ ɔba bɛyɛ dɛn. Na training na wahyɛ aseɛ yie yɛ. Ɔyɛ akɔ da ɔyere ne ho abɔ abɛbɔ awa ma Zulu. Ɔyɛ adwuma ma Zulu. Nti ɛwɔ sɛ ɔyɛ training ɛda de ma ɔmo. Okay. Ba me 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 haw ne sɛ me mpa yɛ bɔ a me bɔ ne sɛ ɛɛ Benjamin Asare ɔn. Okay. Ɔbɛnya form se yaa kɔpem sɛ yɛbɛkɔ World Cup no. Ɔn sɛ ɛnna Bugɛ Kampia bɛtumi apira ne form bɛtumi akɔ fam ne ade biribiara bɛtumi asi. Nti me mpaeɛ a mebɔ ne sɛ eh, on a good day no obenya form sɛ ɔsɛ fana ɔwɔ form ɛna ɔwɔ confidence nti ɔman nyinaa support no eti sɛ onya form sei na sɛ pira bi amma na ɔde saa kɔ wuram World Cup no deɛ a ɛyɛ but ebia na ɔn sɛ ɛsɛ October o aka bɛ 8 months mm, 8 to 9 months because ɛyɛ June ɛyɛ June next year. Yeah. Ebia ebedu baabi yɛnwura bɛyɛ somewhere March mu hɔ na kyesɛ akoa no concede goals bi a wodwen ho a wonte ase. Wɔn sɛ Black Stars bɛsa so abɔ some friendly matches, ɔbɛkɔ na wakɔgye 5 na wakɔgye 4, yɛne Japan mu nyinaa bɛbɔ games. Enti ɛba saa a yɛ team bɛyɛ na ase ah na wei nti yɛde no kɔ World Cup no ɛbɛyɛ den, ɛbɛyɛ yie anaa? Nti me mpaebɔ a mebɔ ne sɛ consistency, performance no nkosia fine de there's no way sɛ wɔn concede goals. Ne pre ne ne matches a aka no wɔbɛ concede goals but ɛnyɛ abysmal performance sɛ yɛakɔbɔ game bi game fufufu bi na Benjamin Asare concede bɛyɛ three goal five goals ne games bɛyɛ five matches ne nyinaa ɔconcede ɛbɛ sɛ ɛbɛha adwene Okay. me mpaebɔ a mebɔ deɛ ma no no. Ɔn sɛ Lɔski mi ankasa pɛ sɛ deɛ meyɛ fan of Benjamin Asare. Kɔ mi sɛ abrabɔ no a yɛbɔ no Lɔski. Mepɛ n'asɛm paa. Baabi a ɔhyɛ ase firi yɛ no. Eh, mate sɛ Shatta koraa bɛdi ne 41st birthday na ɔ invite no sɛ ɔmmra. Na watie ne interview na ɔne Exam First kɔyɛ. Yeah, mati wabrɛ. Master sɛ wotia ɔhwɛ a. Eh, wabrɛ. Ɔhwɛ ɔbɛsu. Wabrɛ. Ɛti me personally, mepɛ sɛ ɔ Nyame ayɛ adom a bɛbu aduru Lɔski mepɛ sɛ ɔyɛ ye. Bɛda sɛ ɔsi yɛ. Nyɛ me biribia, menim no baabiaa. But Asare, baabi Nyankopɔn de Lɔski World Cup Nyame yɛ adom a yɛbɔ mpae sɛ ɛbɛduru no na wanya form sɛdeɛ yɛka ɛwɔ hɔ seesei yi ne yɛde no kɔ Lɔski ɔkɔ aba baako mpo a ɔbɛtumi amake life no because baabi a ɔnam no deɛ ɔse de ɔtumi kɔtena fie bɛyɛ one year 2 years ɔmpɛ sɛ ɔbɛda pole mu koraa biom. Baabi aduru menyɛ dɛ menya pole no mu da anaa menkɔyɛ adwuma foforɔ. Wote aseɛ? Nti abrabɔ no saa na ɛteɛ. Yɛn nyinaa age mate no nti ɛduru saa bere yi a abrabɔ no saa bere de kɔ 40 no ɛsɔ ma wa Lɔski wonam mu saa nti yɛm sɛ ne berɛ nie. Nti Lɔski yɛka sɛ ɔno ne deɛ sɛ ɔmpira yɛ ne nan mu mui anaa fam de po yɛ a ɔno deɛ de ne bɛsi soro. Lɔski metie on social media bi mu ka sɛ ɛna ɔbɛda mu ɔnkɔ nsi di go sɛ yɛ adeɛ hwehwɛ sɛ yɛ team no mu ɔforo sɛ ɛnyɛ fo. Lɔski Asare deɛ he is our number one keeper sɛ ɛba mpo yɛ awɛ. Lɔski ɔn sɛ French Schaefer yɛ technical director no ɔse ɔde n'ani toto yɛ sɛ ɔtɔ ne sɛ yɛtoto yɛ nya keeper bɛ ne yɛbɛnya no na ɔmo sɛ ɔde yɛn kɔfa Asare mmra. Ɔse Lɔski training na ɔyɛ no sɛ akora yɛnya confidence fa ne dɛm. Mahwɛ no video so bi a mpoano na ɔyɛ. Ɛyɛ ma ho nyɛ sɛ nketewa saa tam kwa na ɔnya mmae ɔno ara personal training masa akwa no baabi a na ɔdiri mu kɔ na ano ɛden. Anwea no mu hɔ yɛto bɔɔl na ɔkyɛn yi no aman no see na wɔkura mu see na wɔkura mu masa wabrɛ. Wabrɛ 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 nti ɔnya opportunity no deɛ ɔsɛ wei mu no deɛ lɔsiko deɛ hwɛ o sikani ba ne sɛbi obi a ɔnni bi ba ɔmu kɔ competition a lɔsiko deɛ ka no korɛ wabrɛ nti ɔko ama ne ho. Sukuu mu kuro sukuu mu kuro mu a ɔmo ahyɛ da ɔmo papa mo sika no bɛdoro no abɔn kɔ ɔbɛ a wɔde di ami sɛ tamɔtewa na ɔda banku na fɔ ɛma ɔbɛkɔ etie ne sɛ yɛn ni bi ma no de yɛn ni bi no deɛ lɔski sɛ yɛbɛtena se tuwe asare deɛ no a atese kim sɛ ɔno bɔ mu sika dada wɔla kɔtena wɔn mu aburokyire. Nti wei ne deɛ sɛbi nkranni aberanteɛ paa. Nti wotum sɛ. Sɛ Jojo wala kɔ Ghana so to be honest with you no wasa o. Debi atwa ticket man man ba. Wasa kyɛ ɛyi keepers aba yɛ nyinaa. Yɛ keepers yɛ asɔfa wɔ ho paa o. Yɛ asɔfa lɔski Ghana foɔ nso so koraa no mehwɛ mu a lɔski foreigners ɛnyɛ keepers ɛyɛ na ɔmo taa boa yɛn. That's how I see it. Sɛ ɔhwɛ Samia Jay a Samia Jay ɛna yes Jojo wu ɛna Ghana wɔde yɛ kɔgye. Ɛdwo ɔkɛde under 20 World Cup no Daniel Adjei Daniel Adjei ɔsɔ ɔmo nyinaa yɛ local based goalkeepers ya. Achievement deɛ Lɔski ɛyɛ local foɔ no. Kɔtɔkɔ goalkeeper yi. Danlad Felix Annan. Felix Annan. Yes ɛna Danlad mo nyinaa why. Nti Lɔski sɛ aborɔfo no koraa bɛba a Lɔski na mi ti ɔpani bi GFA mpanyinfoɔ bɔ se sɛ aborɔfo no koraa keepers no nka enya baako na nka yɛ local foɔ no bɛyɛ mmienu na nka yɛn kɔ ɔmo nkɔ. Nti Asare bi a Derek Fɔdwo ɔmo Emmanuel Kɔbi ɔwɔ Ebi a ne Gold Stars yi anaasɛ ɔresɔ sɛ ɔno nso wɔ ɛyi Heart of Lions o ti aseɛ ne yɛapɛ baako mmienu na baako fia because aburokyefoɔ tu Ghana ha one wɔn ba sɛ wɔn nyɛ hwee o deɛ nka na kura paa lɔsti aborɔfo fɔlɔ na saa ba yi dodoɔ sɛn paa na ɛtumi wɔn suro baako kura deɛ keeper yɛ ɔbaa ɔsɛ ɔno kura ɔno nsa ante twi na o kwarase. Kwarase. Ara de se Adam kora sɛ ɔno ti ɔno deɛ ɔse kasa nkɔnsa so nte. Ɔbɛsi na ate. Nti kɔla na ɔmu brɛ. Ɔno na ɔyɛ adeɛ ba. Dɛm na ɔyɛ bɛ kasa sɛ ɔse wɔnte. Nti wɔnte English. Ɛɛ wɔnte wɔnte ka ɔmu ka twi na wɔnte. Na nso na dabi na ɔnte Ghana bɛsi na ate. Nti wɔbrɛ. Na ɔdɔn mu a ɔmo bɔ sɛ ɔmo nso bɛbɔ sɛ ɔmo nte twi. Ɔmu brɛ. Ɔmu brɛ communication yɛ den. Inaki koraa no wɔn sɛ wɔnte twi. Inaki wɔnte. Sɛmɛnyɛ ɔte twi. Sɛmɛnyɔ sɛmɛnyɔ ayɛ sɛ mi mi huni sɛmɛnyɔ ah ketewa bi na na ɔka ka na ɔtoto paapaa so ba ɔka ɔbɛte ba sɛ ɔde bɛyɛ adwuma no sɛ kasa na wɔnte. Ti lɔski yɛ kuroma no deɛ yɛ yɛ blacks goalkeepers no yɛ ɔmo yɛ adeɛ lɔski yɛn fa ne deɛ ma wɔn na oh, na bibi ni ɔno ah na wɔn sɛ atete tumi ɛkɔnsiri bɛ 200 goals o wotie ne statistics na ɔwura ho. Lɔski awɔ sɛmpa ne yɛka yi o si abɔ bɛɛ 100 ne keeper tumi consider 200 goals yɛfrɛ yɛ call up ne keeper ne ba bɛɛ 100 na ɔconsider 200 ne sɛ bɛɛ 100 goals na akɔ na consider ɔwɔ 100 kɔ asa ada akyire a ɔde ka yɛhu yɛ ase yɛ call up ana ɔtwa do se atesigi bra papa yi goals a wagye yi ti nyinaa nti ɔsɛ ba ɔsɛ sɛ wɔda no wada o ɛɛ sɛ ɔno nko ara na ɛba bɛda ɛɛ sɛ Peter check ɔn sɛ. Ɔn sɛ lɔski ɛni ekuro ma no ade baako a ɛyɛ m'ani agye ho sɛ wohwɛ Alfred Schaefer na ɔbɛ ɔlɔski ɔyɛ adeɛ ɔne nya confidence keeper no mu sɛ yɛmfa no nna ano na ɛboa yɛn. Ɛda bi Fatau deɛ ɔno deɛ kurom akɔda ɔyɛ ɔnkyɛ keeper biara o obi a watena kurom yɛde wakɔ akɔda World Cup. Ɔno kura sɛ yɛde ne kɔ na ɔyɛ local player. Local player ne Ashanti Gold. Ashanti Gold. Ɛn yɛde ne kɔ AFCON bi ɔyɛ saves bi na yɛde kɔ World Cup. Ɔkɔkye Ronaldo a ɔbɔ ne nsam. Yes sir anigye ku no bɔɔl no ne nyinaa sɛ ɛsɛ ahyɛ Ronaldo ahɛde bɔɔl mu na pɔnte wo bɔɔl nya mpɔnyɛ anigye ku no sɛ tam nti. Dabi sɛ ɔno no deɛ ɔn sɛ onya confidence from ɛɛ eh, Kwaku Bunsam ɔka sɛ Kwaku Bunsam hyɛ ɔka sɛ ɔbɛbu ne nan ɔno sɛ ahyɛ nti na ɔda confidence no na ne da so nyinaa Kwaku Bunsam. Ɛsɛ ohun sɛ sɛ ofiri goal post. Nsɛm aba mu atwa mu kɔ. Efiri goal post na sɛ ka wɔde ɛɛ pole nkwa mpo a Ronaldo bɛsɛɛ no. Ɔhɔn nti. Ɛno n'akyi kɔ ɔsan bɛhyɛ. Ah yes. Ɔsan hyɛ. Ɛda so na amoa no. Nyinaa na mbu. Okay yes. Ɛnɛ new players mo bɛdi ho nkɔmɔ a. Yɛ hia paa so far. Sɛ ɛho bɛ hia sɛ yɛbɛ frɛ wɔn mu sɛ mo bɔde bɔ no bɛ boa yɛn nko adeɛ a. Sure. Anaasɛ obi nhuhu ma obi nkeka. Yeah yeah. Ɛsɛ obi obi ne side of story ɔsɛ obi wɔ ne deɛ ɔbɛka ebi bɛka sɛ ɛmu mmerɛ ebi sɛ ka sɛ daabi yɛ bɔ no ɔmo ammɔ bi nti ɛmu mu ntena mu baabi nti obi ne n'adwene nti lɔski ne deɛ so fɛ no ho nkɔmɔ paa na ebedie because ehia because players no de sɛ enya ba se no lɔski feature ne kɔkora de interviews yɛ bɛ ti bebree sɛ enya dure ɛɛ ɔmo bɛba brutal ɛn Francis Amuzu Belgium former player ɔsɛ ɔnso gyina mu ɔsɛ de 2 years ana ɔwafa koraa bɔ Ghana. Ɛhɛn sɛ wɔn sɛ kuro bɛɛ so ɔmo firi wɔ Ghana ɔmo sa yi. Ɔmo nim. Ɛne ana epo. Kuro bɛɛ so na ofiri Ghana. Ayi yɛ busa keeper sɛ keeper ɛyi gyedi na owusu no keeper bɛyɛ na ɔwahwɛ no Ghana ɔsɛ o Jordan ne dede ayi ne ne apiam so ɔkɔ nsɛm sɛ ɔmo ahyɛ ase hyɛ gloves nti sɛ ohun deɛ kɔ koraa. Keeper paa yɛse bɔ keeper ɔman no a wokɔsi akan de ama ɔmo no. Keeper bɛn? Ɔmo previous keepers a wahwɛ ɔmo pɛn. Wɔyɛ Stephen Appiah. Jordan Dede Stephen Appiah. Ɔse keepers. Yes. Ɔmo yɛ keepers. Keepers ya. Asamoah Gyan mo. Ti Asamoah Gyan sɛ tane de gloves kɔhyɛ ɔmo nsa. Nti yɛmfa wei nyɛ adwuma anaa? Oh yɛ kyerɛ sɛ onim background baabi ɔnam koraa. Ɛna mi bisa sɛ yɛn fa ne comment no nyɛ gye na ana. Oh dabi ɛnfa nyɛ gye no performance na ɛde bɛ gye no. Okay. Ebi ana question one thing yie. Ba ba comment ne ka ho. Ebi a question one thing yie. Sɛ me wahu adwuma a yɛyɛ the moment a wobɛnya link bi sɛ bi a ɔkɔ media house bi anaasɛ media house bi sɛ ɔpɛ wo no wahu the first day wonya that link na wobɛfa phone na wakɔ search that media house no. Either sɛ ɔwɔ Facebook anaasɛ ɔwɔ TikTok anaasɛ ɔwɔ any social handle media anaasɛ any ɛyɛ media ɛyɛ handles yi bi wate ase na wahwɛ the background of that particular station station no ɛɛ ne history te sɛn ɛyɛ na ɔpɛ obi afrɛ no oh station wei ɛɛ nneɛma ɛkɔ sɛn sɛn na hɔ sɛ tɛbɛbɔ a sɛ ɔbɛyɛ da enquiries no na Ghana man na wofiri mu na wɔsɛ wofiri hanom no. Ɔmo a ɔmo asi akan de ama Ghana pɛn. Lɔski, yɛbisa wo sɛ, ɛnɛ hwan na ɔm ɛɛ woba Liberty, Liberty Sports foɔ, mo a moaba Liberty Sports no, hwan paa na wonim na wɔse Kayaso. Kayaso nso yɛ morning show. Wose Kayaso ne. Mɛte ɛm sɛ ɔwaka wɔse ɛyɛ keepers ne de players no bi hwan na onim wɔn ɛna ɔbɔɔ players no. Na sɛ ɔno ɔyɛ keeper. Kɛlɛ keeper ni onim keepers ni. Obisa sɛ keepers ni players. Ɛna ɔbɔ players. Ɔbɔ players. Eti ɔno ɔwɔ fit bɛ. Ɔde bɛ yɛ keepers. Ɛɛ dabi ti ɔno deɛ de wa mɔ keepers ɔbɔ players. Keeper osu yɛ keeper woyɛ keeper at least ɔso ti mi yɛ keeper bia wada pɛn deɛ ma ɔman no. Wate ase. Because of ɔni nti ɔyɛ failure ana. Oh. Ne nyinaa bɛka because ɔman no a wɔbɔ mu no ɔni ɔni mu hwee nothing about ɔman no. Okay. Bɛlɔski ebi mu a wɔn ba no bebree no bɛ hia orientation. Oh, yeah. Esi bebree ni hwee ɔba Ghana ho. Yeah, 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 ɛne deɛ, ɛne deɛ ho yɛ. Bebree nim ti sɛ nipa no ba ebi ne sɛ wɔn nkɔbɔ players ne keeper obi a ɔda pole mu a ɔse dede ayew ne Stephen Appiah ne eh, eh, Jordan ɔn mu sɛ players nti keeper deɛ nka wo deɛ ka ya Richard Kingston Jordan ayi eh, George Owu ne ada even kura pere asare deɛ kura World Cup ayɛ bɔ yi sɛ nka wɔtumi ahu saa player wei keeper no a ɔda mu sisi akɔ sisi akɔ wɔn hyɛ da nhunu no nti yɛbɛbrɛ sɛ Romeo Lavia yɛ ka na asɛm Losky bɛba kɔ no nso boin nti yɛ wɔ asɛm bɔ no po nua ah me say feed next week de sisa bɛyɛ to June oh, yeah, yeah, nti yɛbɛwu Israel fo nyinaa bɛyɛ ɛbi videos yes Kazakhstan fo ebi nya bebree be oh yes. India fo nyinaa bɛyɛ videos aba. Ebi wɔ lot. Eh, ɔsi sɛ ɛnyɛ nan. Ɔyɛ ba na onum nko adeɛ a sɛ. Ɔyɛ ba yɛ akɔhwɛ ne background ahwɛ. Sɛ ɔyɛ adeɛ anaasɛ ɔnyɛ adeɛ. Ɔnyɛ wɔn yɛ videos mi ahwɛ ne deɛ ɔflop yɛ sɛ mo deɛ sɛ ɔmɛ nsi. Ɔn sɛ na ebi yɛ ebi wɔ so ana yɛ flop. But sɛ deɛ di deɛ yɛhwɛ performance saves a ɔyɛ bɛn hwɛ deɛ wakɔnsi de soso. Tèmi deɛ YouTube koraa mi nhyɛ da ntrust wɔ mu. Nti wo de ba nko a lɔski ebenya abotire ahwɛ kakra. Eti lɔski mi ade baako yɛ mi yan sɛ World Cup na AFCON na yɛankɔ bi na ɛyɛ mi ya. Oh yeah. AFCON deɛ affect yɛn paa AFCON no deɛ amoa yɛn. Ti na to wɔn sɛ friendly ana sometimes ne competitive sɛ ɔbɔ tournament. Ɛno na ahwɛ a lɔski ɛbɛmi yɛn ni so abiri World Cup na yɛkɔ no. AFCON de bɛboa yɛn mu o. Because ɛɛ because lɔski saa to wɔn wɔn cup ɛkɔ unity cup yi wɔn sɛ ɛyi bonsu wɔn wɔn bonsu ban no wɔn sɛ yehu no saa game nim bɛn na kyɛ tournament a efiri wɔ kan sɛ wɔn start kura bi mu ti wei na yɛ bɔ Japan bɔ Korea wie a lɔski players eyi player bi tuma sɔrɔ wɔ saa two games ni mu o wɔn ani yɛ de ne di akɔ kan lɔski. Ade Inaki. Nti ebedu tournament proper na yɛde ne kɔ a squad line up na bɔ gyina mu no. Lɔski bɔɔl no koraa ba na wɔdwa nti AFCON lɔski otɔ ado adi aburo ti na ɛtɔ bi a ne yɛ afu no o. Otɔ ado amoa yɛn. Otɔ ado deɛ wɔ deceive yɛn. O si wɔn ameka no o. To be frank with you ɔpɔn bibia wɔyɛ Ghana ni bet sɛ wodwen deɛ ɔde ayɛ yɛn na lɔski na ɔwura aho. AFCON no deɛ ɔn sɛ. Affect yɛn. Countries na ɔmo qualify kɔ. O bebree naa so kɔ ɔmo nyinaa ɛbɔ bi. Yes ɔmo ayɛ sɛ. Ɔmo nyinaa ɔmo nyinaa ɔmo nyinaa ɛbɔ nyinaa ɔmo aba qualify deɛ. Obi a ɛbɔ ɛbɔ akɔ ɛka obiara kɔ bɔ akɔ. To de wa o de look at all these things. Sɛ Tunisia kɔ. Yes. Na ɛyi na ɛyi Algeria. Morocco kɔ. Senegal kɔ. Cote d'Ivoire kɔ. Ɛhɛn you see Cape Verde so kora ɛkɔ. South Africa so kɔ. Ɛna ebedi wɔn so na ɔmo league na yɛ blake ana. Ɛyin fo a. Sɛ bi a English Premier League na Spanish La Liga no. Sɛ yɛ ɛyɛ December. December. Sɛ yɛ bɛ bɔ na sɛ yɛ bɔ no yɛ bɔ no June no. World Cup no. World Cup ɛdi December. Sɛ AFCON na wɔka. AFCON na mɛka. AFCON AFCON de AFCON de bi mo bɔ bi mo mbɔ. Ɛyɛ a EPL no deɛ ɔmo ta gyae. But Bundesliga and other leagues ne deɛ ɛyɛ a na ɔmo bɔ. Wɔyɛ 24 December. Ɛɛ ɛɛ ɔbɛtena fie. Ɛmoa ti Ghana deɛ mese ɛti na ɛtɔrɔ bi yɛn pɛ sɛ bɛ favour Otto Addo because adeɛ ɔde ayɛ yɛ ne deɛ lɔski. Ghana ti ne yɛn pɛ sɛ bɔ mpaeɛ koraa ma no because ɛsɛ countries sɛ wɔn kɔbɔ World Cup ne ɛbɔ tournament wei bi wɔn bɔ ahwɛ players wɔn ahoɔden wɔn bɛyi su wote ase yɛwie yɛ a yɛkɔ World Cup yɛte fie sɛ yɛbɔ Korea ne Japan ɛnyɛ awerɛhosɛm ɛti wote fie ase player wei di yasare because the moment the keeper wɔda akyire ɔda naa na ɔyɛ rusty ɛna wohwɛ atizigi mu St. Gallen wɔn a wɔn da Lɔski ɔ saves ahodoɔ nko na ɔyɛ to bɛka sɛ ɔyɛ adeɛ bɛtɛ ɔba yɛ kurom ha se ya wonim sɛ nka yɛnya na kebo bɔ AFCON no bi anka ɛboa yɛn oh, yɛnya no yɛtam na na yɛde kɔ World Cup sɛ mɛnyɛ saa na yɛde ne kɔyɛ nti Lɔski kɔba ne se ya wode saa ne kurom hɔ bɔ no ɔbɔ no anaa ne club side no gyɛgye na bɛyɛ mistake papa no deɛ Lɔski yɛdi agorɔ a mese Japan ne Korea game wei bɛdaadaa yɛn new players no koraa no sɛ nka ɛsi yɛ flow ma dɛn na yɛde gyɛgye na yɛde gyɛgye wɔn. Ɛna ɔsika ade baako ba a ɛbɛsan so abɔ AFCON mu sɛ ɔn sɛ ɔn sɛ Morocco ɛwɔ standard pitches. Yeah. So ate aseɛ sɛ yɛsɛ players no ba Ghana ɔmo bɔ a Accra Sports Stadium pitch no nyɛ a sɛ ɔkɔ Morocco deɛ ɔmo wɔ standard. Eti that pitch na ɔmo kɔbɔ AFCON wɔ so no ɛne US pitch sɛ kɔbɔ World Cup nyinaa yɛ pɛ. Eti player no ɛne ti ade bɛ player no biara bɛtumi ayi ɛwɔ AFCON no. Na weather no nso bɛboa. Weather nso bɛboa. Weather no ɔsɛ Morocco ne Spain nti ɔmo ɔmo weather nyinaa ɛyɛ pɛ. Eti European weather na na ɛwɔ ɛyɛ Morocco. Eti AFCON weather country sɛ ɔmo aqualify from Africa yɛ ɔmo kɔ akɔbɔ ɛyɛ AFCON lɔski ɛbɛ bɔ ɔmo papapapapapa. Ɔmo etimi atɛste ɔmo players bi a ɔmo ɔmo susu sɛ wei mu deɛ yɛnfa nkɔ try ɔmo. At least wɔn sɛ o try Even sɛ wohwɛ group stage a, wɔn di kan bɔ bɛyɛ three matches. Eti nipa sɛ wotena baako mmienu mmiɛnsa na sɛ ɛnfa a, wo saa pere deɛ yɛde kɔ World Cup a ɛnfa. Wɔn deɛ ɛbɛboa wɔn o. Ba yɛyɛ deɛ ɛɛ Lɔski yaso bɛyɛ hye. Ɛno na ɛma no yɛ hu so ata nti nti na beginning ne yɛn ani abere sɛ Lɔski AFCON yɛn ntra sɛ yɛbɛtumi akɔ anim no. Nti sɛ ade na yɛ akɔ akɔ yɛn ase yɛn asa wo deɛ Yɛte phone na lɔsika mu tie bɛhunu ah adeɛ Ghana nkurɔfo yi ka wodum sɛ ade no make sense pa because sei no countries a na wɔn kɔ akɔ ɛkɔ World Cup no wɔn nyinaa ɛkɔ AFCON no bi eti wo deɛ wosɛ mi nkɔ bi deɛ mɛtena fie eti wosɛ Japan 10 ɔhyɛ Korea bɛyɛ 20 nil oh team na yɛ yie lɔski but ɛno na nyɛ kɔm ebi ebi nkɔ lɔski si ɛbɔ this kind of friendly si kura na wɔn hwɛ yɛ a ebi kura saa Kubo mo ne other players Kim Min-jae kɔ ayɛ wɔn mbɔ bi kɔ friendly game ɛn ɔpa na ɔtene player bɔ. Ɛnyɛ Africa foɔ na yɛkɔ hyia ɛwɔ World Cup no ase. Ɛɛ hwɛ ɛ prepare papa ɛnyɛ Africa foɔ kora lɔski ɛ prepare ɔmo ade wotumi because lɔski one wotumi wo player bi a wode de bɔ team so ne kɔ World Cup na ɔmoa wo. Bi wɔ afei na ɔde n'aba sese bi a afei new player bi aba Derek Kom ɔte aseɛ bɛkye wɔn bɔbrɛ sɛ ɛyi sɛ Ghana fo kura fɛ na ano kura sɛ bi kura aba ɛm sɛ yima anan bi ne bɛbɔ atere saa wasa brutaa nti odi akɔ abɛka sɛ ɔyɛ adeɛ wɔ ne club wɔde ne kɔ World Cup ya na ɔkɔ hwie afei lɔsi nkɔfo gye bɔɔl ntɛntɛn na wɔn akɔ yi tewe eti wɔn a yɛ ankɔ deɛ lɔsi n sɛ contract na ɛwɔ mu sɛ Otto Addo one AFCON ne World Cup wɔn fi ankɔ ayɛ pam no. Papa no baabi ofiri deɛ kwan no wa o ɛna nyame adom wɔ afcon wamfa yɛ ankɔ ɛna hwɛ world cup ɔde akɔ nti deɛ ɛno nso na ɛsi yɛsi esuro no kɔlɔski wonim sɛ yɛkɔ no ɛsɛ wonim sɛ country sɛ ɛkɔ no dodoɔ naa so akɔ bi da wode ka no korɛ ne Cape Verde a ɛti in terms of sɛ yɛmfa yɛ ahoɔden nkɔ world cup no ɔmo nyinaa nim hwɛ deɛ Senegal fo akɔyɛ pɛn hwɛ deɛ Morocco kɔɔ nansa ɛkɔyɛ yɛ o yɛaso bɛhye yɛnya the quality of players ɛde ɔmo bɛkɔ. Lɔski yɛhwɛ ɔmo ɔmo akɔlifaa no Morocco a qualify ɔkɔbɔ AFCON no wa qualify to World Cup ɔno mpo na yɛ hosting Egypt South Africa wɔn nyinaa qualify kɔ World Cup wɔn kɔ akɔbɔ AFCON no bi ɛna wɔn sɛ Egypt ɛne South Africa wɔ the same group a wɔn bɛsan nso ahyia ɔno sɛ wɔn nkɔhyia World Cup no ase o but sɛ wohwɛ ɛyɛ AFCON a wɔn mmienu bɛhyia ma yɛateste how a wɔn performance teɛ ɛti ɛyɛ rehearsals ɛde ma World Cup no. Yeah. Ɛna. Ɛn deɛ me ne mo yɛ adwene paa. Yes, Nigeria si wɔn sɛ wɔn ankɔla but Nigeria si ɔwɔ bɛɛ 60-70% obetumi akɔlfa akɔ World Cup no. Because na Nigeria betumi akɔ. Playoff no mo ka ho. Ɛɛ Nigeria ka ho. Ɛɛ mo bɔ yes ɔmo ne Gabon ɛɛ na DR Congo so ne Cameroon. Cameroon. Ɛɛ. Wɔn. Wɔn wɔn tumi akɔ because sɛ sɛ na wɔn sisi hyɛ no no wɔn de FIFA ranking na aba abɛyɛ oh, okay. nti sɛ aha sɛ no koraa wɔn nya qualify na eyi baako a ɛyɛ possible sɛ Nigeria betumi qualify but wɔn kɔ a so wɔn kɔ daa inter saa confederation saa playoff na ɛno countries na wɔn kɔ a Bolivia wɔn ne New Caledonia no wɔn nya adeɛ nti ɛno kɔ wɔn kyerɛ mu sɛ countries a bi yɛ FIFA ranking no wɔ soro no yɛde wobɛgyina soro atwɛn wei mu mabɔ awie wɔn wie a na nnamba bɛhyia ɛna ɛhɔ so wɔbɛyi club wɔbɛyi countries mmienu nti sɛ possible sɛ sɛ Nigeria tumi qualify firi ha a ebi kura mpo ɛhɔ no kɔ wonya hyia final nko a two clubs countries no obiara bɛkɔ nti Nigeria nya kɔ sidi twɛn wa a wɔbɛbɔ ho mmɔden abɛhyia Nigeria sɛ Nigeria kora qualify dada wotumi sɛ mo mu kɔ World Cup this year next year ne deɛ obiara yɛ akɛsefoɔ nko a ebi ne sɛ ɛka Egypt ne Algeria ne wɔn wɔn a wɔbɛhyia the same group yi wote aseɛ ɛɛ nti saa na adwene sɛ adeɛ otu ado ɛnde ɔho. oh serious ti lɔski ghana ni kwasi ehun ni mɔbɔ eti enyo ti ni enyo do bi ama no no kɔ yan hwɛ yi a lɔski two games ɛkɔ bɛ yɛ dɛ. But the biggest stage na ɔde mo qualify. Ɛnfa ɛna yɛ si esuo sɛ baabi ɛne hia na ɔmo mu kɔ no ɔmo nso nkɔ bi afɔ afɔ a yɛ kɔ no world cup no saa country sɛ ɛbɔ ɔmo di wɔn nyinaa so kɔ bi bɛti yɛ ni yɛn ntoma nkɔlfa nkɔbɔ bi. Ɛna Ghana fo hu ni sɛ world cup no kura yɛn ntumi nkɔgye. Ɛno nso bɛtumi ayɛ possible. Afcon nso yɛgye bi akyɛ. Ɛno nso yes. Yɛnsa nkwalify. Yɛnsa nkwalify. 43 years. Yes. Yɛntumi ngye Afcon. Ɛna one thing otɔ ado ayɛ ɛyɛ awerɛhoɔ a ehu a ne yɛ home te koraa lɔski since bɛyɛ 2004 Morocco wate aseɛ a lɔski yɛ kɔɔ Tunisia 2004 Morocco fo lɔski ɔmo kɔ final no kɔ ɔmo antumi anye no efiri wɔ bɛyɛ saa bɛkyɛ years no bɛyɛ 20 something years de bia yɛ kɔ Afcon ti Ghana paa deɛ sɛ qualifiers deɛ papa na ama yɛ ankɔ. Papa na mo yanko Tiroski me deɛ ne nsɛm bi kaka me tena me se bɛyɛ kwan kɛ mpam no no oh yeah because Loski papa wei pɛ yɛdi n'akyi a obebu obebu yɛ bɛm na wode hwɛ country Loski me se yɛbɛkɔ Senegal fo mo ho ɔde wɔ World Cup wɔn ayɛ yi obi a obi a yɛkɔbɔ AFCON yɛhwɛ countries a wɔn qualify countries a wɔn qualify o AFCON Loski AFCON pa Africa na Loski one Eight yɛ kɔɔ bi eight o country nwɔtwe. Wohwɛ group a na ɛwɔ mu bi a. Ne Niger mu nyinaa bu yɛn. Yɛn Niger yɛ te baako na coach deɛ mika si pa. Sudan yɛ ntumi nkɔ Sudan. Madagascar koraa saa baako bi. Lɔski yɛ group no ne mu ɔfo kyɛn group biara. Hwɛ ɛho ɔmo kɔ. Yɛkɔbɔ AFCON Botswana, Zimbabwe, Tanzania, Mozambique. Comoros. Man wei. Ɔmo nyinaa qualify. Yɛntumi no yɛntumi ankɔ bi. Ba Ghana ntumi anqualify. Yɛntumi anqualify. Eti papa no a wɔnfi anqualify no Ghana wopɛ sɛ yɛbɔ mpae ma nso ɔnkɔyɛ dɛ World Ghana Cup. prefer both World Cup and AFCON. Yes o de yɛanko World Cup koraa de wɔn yɛ AFCON yɛ yɛgye AFCON koraa nka yɛ okay. Ɛna yɛwɔ yɛwɔ football countries ɛwɔ Africa ha. Dabi a wɔn kɔ. nyinaa nso kɔ wɔn nyinaa kɔ AFCON. Ɛno na ehunu. Morocco kɔ. Egypt, South Africa kɔ, Nigeria kɔ, ɔmo na ɛyɛ camping in Africa o. Yɛka countries a ɔmo yɛ football nations in Africa. Wei ɔmo na yɛ football nations. Morocco, Egypt, South Africa, Nigeria, Cote d'Ivoire, Cameroon, ɔmo nyinaa qualify o. Algeria, Senegal, DR Congo mpo de normally sometimes ntamfo ɔmo yɛ de ɛnka ho. These are the football countries a Lɔski ɛwɔ Africa sɛ yɛbɔ Africa. Ɛnyɛ Ghana sɛ yɛ Africa Brazil no. Wei mu nyinaa yɛ wei mu nyinaa yɛ football nations a. Ɔba ɔba this continent a yɛyɛ football nations. Wɔn nyinaa qualify kɔ AFCON. Lɔski yɛte kurom a yɛne Sudan mo ne some Central African Republic mu Niger mo abɔ qualifies. Yɛntumi qualify. Ehu ehu. Na sɛ ɔka kyerɛ sɛ World Cup na adeɛ ba bɛkɔ a Lɔski na ɛne gye ne deɛ ɔte ase nti Lɔski World Cup yes yɛbɛtumi akɔ koraa group stage koraa yɛbo yɛn. Baba Ghana ni bia ne bɛgye ayi no. Lɔski Lɔski yɛ kora yɛbɛtumi akɔ group stage ne asa abo yɛn ne aba. Mesɛ deɛ ɔwɔ ha wei na yɛkɔ Lɔski mese yɛbɛbo yɛ because wonim sɛ ade baako a ɔde bɛgye agye paa sɛ yɛnhwɛ Wohu sɛ ɔde players no bi a performance based na ɔde wɔn bɛba. Belosky, obiara bɛtumi ayɛ adeɛ wɔ ne club, wote aseɛ. But sɛ ɔbɛhyia ne man mu a, sɛdeɛ wɔn ka bɔ mu ɛsi teɛ. So woate deɛ meka ase a? Ɔsɛ wɔn yɛ adeɛ wɔ outside, but wobɛka sɛ wei deɛ ɛkɔ World Cup deɛ, Jayden a yɛyi ne bɔɔl, yɛyi no ayi wɔ ha yi. But Belosky, wobɛtumi akɔ AFCON yi, na anka wode asare wode atena akyi na yɛnhwɛ no one game na yɛnhwɛ adeɛ. So ate meka nti wobɛtumi ayɛ adeɛ wɔ wo club a wobɔ but yɛde wo ba wo country a wontumi ndeliver nti ɛno ne adeɛ ɛbɛ ɛbɛdaadaa yɛn ne yɛde nkurɔfoɔ akɔ a wɔn kɔ akɔbo yɛn no wɔn bɛbue mmienu nyinaa soasoa oh yes kò ɛsɛ wɔbɛka sɛ ɛsɛ ebi ne sɛ ɛbanfoɔ yi wɔn ti ɛ obi de Alex Matos wɔn nyinaa bɛ wɔn firi wɔn sɛ wɔn ba Let us obi den na yɛde bɛ judge den na yɛde bɛ judge wɔn. Yɛbɛhwɛ wɔn videos. Yes ɛna friendly games na yɛbɛbɔ no. Ɛna ɛno na friendly games two games lɔski player baako bɛtumi asɔrɔ atwe player bɛyɛ ten na wakɔhyɛ wɔde ne kɔ World Cup abɔmb. Sɛ friendly games de ebetumi abɔ more than bɛyɛ two no ansa na yɛakɔ. Nti two na yɛde judge bɛ AFCON sɛ na yɛbɔ. AFCON yɛ mɔ mɔdo tu. Na wɔn kyerɛ sɛ. AFCON sɛ ɛyɛ competitive. AFCON ebe ebetumi ayɛ likely sɛ bi a wuntumi qualify group stage na wafiri mu. Ɛn ɛkɔ a wakɔ bi ɛɛ ɛɛ nɔɔma na sɛ na sɛ Algeria wosɛ Egypt foɔ ne ɛne team ɔmo hyia North Africa mu ɛhɛn ɔmo hyia wani ɔmo nya kɔ World Cup Trotsky obi ɛbɛ test na ho ɔdeɛ ɔdeɛ Trotsky ɔkɔ bi mpo na group stage ofiri mu a it's okay. Yɛ dɛ ma no nkɔ bi na ɔmfiri group stage na nkɔmɛtena ne baabi. Na sɛ baako na ɛbɛgye deɛ ɛbɛyɛ biara Senegal qualify kɔ World Cup deɛ ɛbɛyɛ biara no baako na ɛbɛgye yɛ baako na ɛbɛgye ɛ Senegal qualify ɛ Cameroon Cote d'Ivoire mu nyinaa Cote d'Ivoire mu nyinaa wɔn nyinaa qualify but baako bɛ na ɛbɛde ɛbɛgye okay but at least Yɛmfa no sɛ yɛabɔ yɛbɔ games no wɔn yɛnya ebi a uh, Egypt against South Africa okay. wɔn nyinaa qualify kɔ World Cup o yɛnhwɛ how big a that game na ɛbɛyɛ so ate ase ebi a yɛnya Algeria against eh, Senegal lɔsike wɔn nyinaa qualify kɔ World Cup yɛnhwɛ how big a saa game no ebi a quarter final stage na nka Ghana aqualify kɔ World Cup yeah. na Ghana nka yɛakɔhyia Egypt ana yɛakɔhyia Morocco lɔsike. Enti ɔman no nyinaa ɔmo a ɔmo aqualify kɔ world cup nyinaa no ɔmo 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 attention bɛ switch aba ɛyɛ this particular ɛyɛ AFCON a yɛkɔ akɔbɔ no. Okay. Mom yɛnkɔhwɛ Africa foɔ no sɛdeɛ ɔmo performance sɛdeɛ ɔmo bɛsɛ ehu ɛwɔ this world cup a yɛba bɛ den yɛrɛbɔ no because already Morocco foɔ di kan yɛ bi the year 2022. Yɛn yɛ deɛ no bɛyɛ secret. Yeah, oh, dabi dabi Lɔski ɛni ɛni ti nyɛ secret. Lɔski ayi ayi you wan wisa na ne tu defe defe no. Sɛ bi akonko no Lɔski wonim sɛ na Brentford kwa no wɔn starte. But yɛ wi AFCON na yɛ kɔ bɔɔl no Cote d'Ivoire no. Ɛna mo fa. Sisi kwa Newcastle fa akɔtɔ no. Nti World Cup Lɔski AFCON ne deɛ ɛyɛ opportunity kɛseɛ de ma yɛ ni o. Eti deɛ Lɔski akɔyɛ sɛ yɛ nansen mepa kyɛw ɛɛ Kashala Wanet. Pobi ma deɛ na ɔyɛ wɔ hɔ Hearts foɔ player no. Mepa kyɛw. Na yɛ deɛ adeɛ pre season meboa. Otumi hyɛ bɛyɛ 20 something goals. Hyɛ season aso hyɛ one goal within the whole season. Eti Lɔski wonim sɛ ɛnyɛ competitive. Kɔtɔkɔfoɔ kɔɔ Cape Coast yi. Wɔn ti bɔ bi anɔpa bɔ bi awia. Morafin Donzo striker yi saa wasan brutal. Ɔgye ya na ɔbɔ agum. Ɔhyɛ anɔpa hyɛ awia. Edu sɛ ɛbu start yɛ league mi pakyɛ wɔ wɔn fa. Otumi kura nhyɛ. Nti sɛ o request a prayer video ɔho sɛ ɔmo na yɛ ne ti no. Eti ɔmo ɔmo yiyi negative ones ɔmo na ɔwɔ sɛ na ɔmo de positive ones naba. Ɛna ɛna wɔn nka wɔn yɛ. Sɛ yɛsi yɛ pɛ sɛ yɛsi yɛ pɛ ɛyi. Ɛ fa ɔde mu bra. Yɛ yɛsi fa ɔde mu bra. Di ɔno fɔnfɔn miɛ no bɛ ka. Dabi fo ɔwɔ bɛ kɔ. Ɔbɛ kate kate no. Ɔbɛ yɛ de te. Eti bɛ ɛni ɛwura. Baabi a wofuo yɛ no na ɔde kɔ. Musa kɔ ne yɛ adeɛ o wate ase. Eti sɛ ɔba a afei ni ɛbɛ tɛsi nti mi mi se no sɛ mi yɛ manager asɛ mi yɛ coach a mɛ mi ngye ɛɛ o videos bra. Yɛn yɛ organise match nfama o ne bɔ mi yɛn hwɛ mɛbɔ a by sɛ ebi a coach ebi a player bi keeper bi yɛsɛ mo yɛ mo yɛn kɔ gye ne videos na ebi a ɔne nkora bi bɔbɔ na short kwan po nim na ɔtoro ho basabasa hey keeper wei lɔski yɛde kɔ competitive game a yaso bɛyɛ si brutal. Na na lɔski ti bi deɛ mi no lɔski games ɛnyɛ competitive deɛ mi nfa nyɛ asɛm koraa adeɛ yɛ pre-season. Na pre-season ebi na wɔn yɛ Arsenal mo ah na eturu bi Manchester ne yɛ Liverpool wɔn tumi hyɛ wɔn pre-season games nyinaa ɛhyɛ ase na wɔn lose wɔn games nyinaa. Na wɔn ti ɛti na ɛkyɛ let's yɛ pre-season games ɛne yɛ wɔ competitive games eti two friendly games a yɛrebɔ no deɛ ɛnkatawu ɛnkɔ baabi ɛno kɔ lɔsi yɛn yɛ pre-season no yɛ certain ɛyi bi kura na coach bɔ kɔlɔsi otumi kasa wei kura ɔsɛ ɛyɛ ɔmo ta twetwe ɔmo nan wei dɛ ɔnan ko pɛ afɛ na bɛ sisi season ase. Ɛna ɛsan so depend on performance a boys bɛ da na di wɔn class side. Ɛn sese ne deɛ sese hɔ ne yɛ bɛhwɛ sese yɛ ankɔ akɔ ne deɛ obiara dani kɔhwɛ performance amanfoɔ hyɛ ɛbɔ no wɔn kurom. Okay. That's the problem lɔski ɛno ne adeɛ mi ɛha mi paa sɛ lɔ ɛsɛ coaches a wɔn de wɔn akɔfa for the World Cup no ɛma fae na ɔwɔ Cote d'Ivoire lɔski mi kaa sɛ ɔkɔ yi ɔbɛgye ɔbɛgye Cote d'Ivoire ya AFCON wasa qualify World Cup hwɛ n'akɔnɔ ɛ Senegal ɔmo dɛm ɔbɔ ne mmienu nyinaa ɛni gyeɛ tie ne deɛ kɔ lɔski sɛ nka otɔ ado koraa de yapɔm dadadadadada oh yes lɔski mi se papa ne wɔn fi ankɔ AFCON no saa da na na ɔsɛ nkegya no kwan kɔ group na wɔn no deɛ ne mu ɔfo bu lɔski sɛ ɛyɛ two options ɛsɛ sɛn. Either World Cup or Afcon ɛna ɔn qualify for Afcon ɛna ɔde ɛkɔ World Cup. Ɔno akɔ hɛ ne hwɛ ne tirim kɔ atum sɛ ɔno kɔ ohun sɛ adeɛ no koraa ɛmmoa ɔntumi nyɛ lɔski berɛ a yɛhyɛ World Cup wɔ qualifiers no ase no wonim sɛ na yɛ Sudan ne Senegal na Sudan foɔ ha Senegal paa sɛ ɔbɛka yɛ ɛna ɛna sɛ masɛ ha ho ebi bi na akɛsefoɔ no abɛgye ɔmo seat ampaa Senegal foɔ qualify for the World Cup nti lɔski yɛne deɛ Niger Madagascar yɛntumi nhyɛ wɔn mu papa ntumi amfa yɛn ankɔ World Cup na Afcon na Comoros Botswana lɔski Botswana na ekɔ fo Botswana. Ɔde n'ahoɔden nyinaa bɛgyina World Cup qualifiers no mu. Ɛna ne ne ɛhia. World Cup qualifiers no na wɔde. World Cup kɔ na yɛ baado ne ehu Comoros ankɔhyɛ wɔn kurom na me na gye yɛn yɛ bɛ wie yaa. Ɔpanyin deɛ ɔyɛ mɔmɔ nyinaa. Papa wo deɛ hwee ni deɛ no ayɛ deɛ ɛde adeɛ dabi deɛ no ayɛ lɔki ɛde adeɛ. Wɔde ma qualify. Ɛde adeɛ ɔde lɔski na mi si ke hia akɔ no so na wɔn mu de wɔn ti two countries akɔlify mmienu no nso yɛ. Ɔn sɛ yɛnyɛ no dɛn? Deɛ waqualify akɔ and then the World Cup so deɛ ne yɛnka nyɛ ma no. Na deɛ ɔqualify akɔ no no so wanya World Cup nso ankɔ no. Ɛno deɛ baabi esi coaches are here to be fired. Ɛno deɛ saa na ɛteɛ. Losky ɛyi Morocco fo coach no Handanovic ɔno na ɛde wɔn qualify World Cup. Wɔn si papa deɛ wɔkyerɛkyerɛ nkuma no yɛmpɛ yɛpam wɔn kɔfa Regragui. Regragui baeɛ semi finals. Coaches fo no wɔn yɛ aware. Nyɛ deɛ watoto mena ben kwan yɛ sɛ ɔtaa de bɔ mu saa bɛ no sɛ ɛbɛgya aka de watwi mena daabi wapotɔ mena afeɛ no papa wobotɔ wei no afeɛ kɔtena baabi na mpanimfoɔ mɛdi baabi a ɛwɔ hɔ nti saa na de nkyɛ kyɛ man mɔmɔ yɛnhwɛ players no deɛ no kakra na okay ti yɛn yɛn kɔ a ne sɛ sɛdeɛ ayɛ deɛ yɛn di ho nkɔmɔ kakra ɛbɛda ɛbɛda nda no bɛbebree yɛnhwɛ players no call up no in case sɛ deɛ yɛflɛ players no akɔ World Cup a Ebi te sɛ Dinketia ma yɛbɔɔ mu din, Hudson Odoi mo ne new players a wɔatwetwe wɔn ti. Ɛho bɛhia sɛ yɛbɛfrɛ wɔn mu anaasɛ ɛho nhia? Because wotie coach ne comment no a, ɔse mo a yɛhia mo na yɛfrɛ mo na moyɛ motwetwe mo ho no, ɛbɛyɛ difficult Yes, sɛ ɛhɔ deɛ yɛbɛfrɛ mo. me ne no yɛ adwene. Me ne no yɛ adwene. Ah, ɔno sɛ ɔno wammɔ qualifies no bi. Hwan a? Coach Otto Addo. Dabi sɛ ɔ- ɔ- ɔma mfɛ no ama no antwetwe ne ho. Wate ase Losky ewiase. Na sɛ player player bɛ ne afra na ɔtwetwe ne ho. Ah ɔdɔ yi ɔdɔ deɛ me ba me bɛ me bɛ ɛ o ka sɛ mmerɛ bi ɔba Ghana ha ɛma ɔmo ma no card ɔmo ma no diplomatic eh, passport ɛdeɛ ɛdeɛ nyinaa Ghana card ɔmo ama no bi. Mm. Yɛ bɔ AFCON qualifiers ɔmo fɛ no wɔ aba. Saa tam o ka sɛ tɛmɔ ne de nkatie si aka de ma Arsenal ɔho. Sɛ yɛ Arsenal no ɔbɔ. Arsenal. Arsenal yɛ. Yes yɛ fɛ no wɔ ama. Afei ɔkɔɔ Crystal Palace na wɔsuare deɛ yɛ qualify kɔɔ World Cup wabɛtwe ne sɛ ɔyɛ Ghanani. Saa nso na ɔsi aka de ma Arsenal wɔ gyidie sɛ ɔbɛnya call up wɔ England ɔmo ɔmo senior side no. Okay. Na ɔdɔ esi aka de ma Chelsea. Ɔno sɛ Chelsea platform no so. At the end of the day no ɛhɔ deɛ ɔbɛnya call up wɔ England ɔmo national team no ɛyɛ senior side no. Afei ɔkɔɔ Nottingham Forest wɔn sɛ sua. Lɔski ɛnɛ sɛ England sɛ woyere ho a ɔmo players no ebi mo Everton even championship ɔmo tumi kɔfa player hɔ nom ɛbɛsi akan ɛwɔ ɔmo senior side etu ohun sɛ ɔdɔn ahu sɛ for now baabi ade n'akɔ no deɛ na ɔmo number one goalkeeper osi aka wɔ he ɛnyɛ Everton ɛwɔ Everton yɛ ti ni Henderson kɔ atete bench because Chelsea wɔ hɔ nom yɛ keepers a ɔmo si aka wɔ ɔmo fi England a ɔmo si aka wɔ big teams. But ɔmo number one goalkeeper esi aka de ma Everton. Wada. Wada saa. Jordan Pickford. Ɛno ɔsa wɔkɔ external contract until 2029. Everton owu ada hɔ nom. Wɔne number one goalkeeper ɛdi ma the England the Three Lions of England. Waski. Eti mímí deɛ mímí problem ni sɛ. Players saa time na ni ehia ɔmo no ɔmo ama. But sɛ wɔn nyɛ the first players a biribi si ato wɔn anaa biribi si asi. Wɔbɛka Kevin Prince Boateng. Yes. Ɔbaa Ghana ha de ne nan bɛsisi Baba Yara Sports Stadium. Pitch Na ɔsɛ park na ɛden. Wɔtiatia so ɔsɛ park na ɛden. Qualify so wɔammɔ baako koraa. Ba World Cup du hɔ na wɔn Afi atwam saa na afi atwam. Saa na amoa yɛ afi atwam. Ɛno a na mi. Ba ɔkɔ World Cup na performance no te sɛ. Aha yɛtwam. Bɛbɛlɔski one thing a mɛma hwɛ ne sɛ ɛno na metie Mikel Obi ho ɔsɛ ade baako a ɛyɛ a na ɛha no paa ne sɛ sɛ nkei sɛ ɛduu baabi na Selosky woa wonim sɛ wo nkyi ɛyɛ African ɔte aseɛ but saa bɛ na wɔ peak bɛyɛ 24 25 years no wote aseɛ wowɔ peak paa wo man frɛ wo a womma but wonya 29 30 no a wo fade out no na afei na apɛ sɛ ɔbɔ ɔno nso koraa woni sɛ ɛnni kwa sɛ nkyɛ yɛgye yɛgye saa nkurɔfoɔ no tom sɛ ɔmu mmra but deɛ ɔmu ni sɛ wohu sɛ ɛyi Losky wei wo deɛ yɛmfa dotoɛ ne yɛdeɛ ho yɛne yɛ kurom a sɛbi ahokyerɛ wɔ apa Ghana sɛ nyame yɛ wadom na yɛkɔ kɔwo wɔ aburokyire a bɛtɛ ate aseɛ obi biara kɔyɛ te sɛ kurom na wofiri enti Losky wonim sɛ kurom akɔ example obi tumi nyem wɔ Ghana ha obi kura bi obi wɔ ha obi a ɔtie me bɛdi saa di ho adanseɛ ɔnyem wɔ ha na wakɔ wɔ aburokyire na ɔpepɛs ne nyinaa ayɛ sɛ ɔyɛ kurom hɔ ni ɔyɛ buroni wɔhyɛ da o ɔkɔ kɛkɛ na wakɔ sɛnɛ bi a ne ba no bɛnya papers na waka hɔ ne sa na lɔski players na wɔn sɛ wɔn ba bɛsi aka wɔn mu man no ɛtɔrɔ bi lɔski ebile mu maa na ne ka ne yɛ kana kakra obiara ne n'adwene deɛ lɔski na mi wɔ adom na akɔduru England Germany na nyame ayɛ adom bɔɔl no apagya kakra kakra lɔski na sɛ ɔman ana baabi a ɛkɔ wo no wɔn sɛ wɔn hia wɔ a na mi ampata lɔski bɛba wo kurom ana bɛyɛ den. Ode yɛmfa yɛmfa yɛn mu amɛhyɛ ne esu mu ne yɛnhwɛ adeɛ. Yɛne ne yɛkɔ hɔ ne yɛkɔ wo yɛba bi wɔ hɔ. Ode yɛ tie o. Ɔma ne hia wo sɛ oh. Bɛyɛ den sɛ ɔbɛba ba. Lɔski bɛyɛ difficult because yɛn awo wɔ ha. Nti wohwɛ Ghana na lɔski wo papa mu ɛde wo firi Ghana ha wɔn bɛsa di wɔn dansi kyerɛ sɛ Ghana koraa deɛ ahokyere eku yɛn ebi koraa sɛ yɛto nnuro nyina. Wohwɛ Salisu Mohammed deɛ yi a, wɔn sɛ edu baabi na kɛɛte kɔ ɛkɔ pa na kyɛw Yɛsomaa Alhaji Grusah koraa Ɔno sɛ kɔ abɛkɔgye n'ani so. ɔkɔtwitwa ɔtwa bɔɔl no nyinaa. Ɔno ne deɛ ne sɛ under 17 ɔnyaa call up sɛ nka ɔkɔbɔ under 17 ɛma mpanyinfoɔ ka kyerɛ no sɛ ɔma ɔgye ne sika bi ɔmaame ne ɔpapa nyɛ saa sika no bi nti saa de yaw no na ɛhyɛ ne mu. Sɛ ɛduru deɛ mu ɔden no mannya sika no deɛ moamma mankɔ under 17 no bi but mohu no sɛ me mmɔden bɔ no ɛrekɔ n'anim no deɛ mobɛfrɛ me sɛ memmɛsi akan mfa mmra Black Stars Ɛnneɛ memma. Ɛnneɛ memma. Nti wo compare ne deɛ no na wo compare Inaki mo deɛ ne other players no deɛ no a. Dabi sɛ ɔno deɛ deɛ ɔno deɛ typical ne kurom ha ne deɛ wɔ no bɛyɛ sɛ nie ɔsɛ los kobo ma kɔ natural sɛ wɔ hɔ no deɛ nyame nukɔ nie ɛɛden. paa but me mu ne sɛ lɔski sɛ mmom ɔpɔn deɛ meka nyinaa sɛ wohia no nko ara deɛ a na sɛ ɔnso agye atom sɛ ɔbɛba anka ɛnsini ɛni kwa sɛ ɛsi ano kwan deɛ me made nkyɛ no ɔte aseɛ yɛhia no nko ara na sɛ yɛhu sɛ baabi a ɔsi akan no ɔba na ɔbɛboa no deɛ it's okay but lɔski sɛ Ghana ni akɔtena aburokyire paa sɛ natural sɛ ma no kuro no ɔfiri mu no deɛ lɔski Ghana akoro mahu sɛ obi a wabɔ Ghana Premier League ne da yɛbɛte ane sɛ yɛsɛ ɔnaturalize nansa yi kɛyɛkɛ ɔto yɛ Tanzania ni ɔsɛ wɔ edin edin yɛ de ma nyɛ din ketewa edin yɛ yɛsoa ma yi no affidavit wasoa kɔgu court Tanzania Ta, oh, yo, bɛyɛ to one bɛyɛ 6 7 months Emmanuel ne din yɛ de ma wɔn tumi bɔ sɛ ɛsɛ wɔ Tanzania ni Hey, former Ashanti. Deɛ ɔgye top scorer no, deɛ ɔkɔɔ Togo no, ɛsɛ ɔyɛ Togo ni. Eti Eloski, ade de ehu o. Ɛyɛ ɛyɛ asɛ ɛyɛ normal. Ɛyɛ normal in life. Eloski, sɛ wokɔ tena baabi a ɔsom bɛgye wa mɛka no san hwɛ a wɔbɛka wo. Okay. Hwɛ, Ghanafoɔ no bi etu kwan a Eloski wɔn kɔfa mmaa kɔware wɔn wɔ hɔ no. Sɛ wokɔ no wɔnya Ɔhɔni ni baa na anwa na nye pepɛ sa ma wo a, wawu. W'aso bɛyɛ hye. Topa ka kyerɛɛ ɔyere sɛ, Mekɔeɛ no, obi agye me, na mmom mede gu so kae wo. Menya sika a mede bɛba. Nti ɛno ma sɛ bia bɛnya baabi ahyɛ nti a. Trotsky, ɛnyɛ nye biribi, me sɛ Losky na mekɔeɛ a, Losky obiara bɛyɛ saa adeɛ wei. Okay. Nti ɔno ara toto n'ani na sɛ ɔyɛ na sɛ bi a ne man no reject no a, afei de ɔse mensan nkɔ me nkyɛn. Balosky, wei no a yɛreka no, ɛnyɛ sɛ wɔreba abɛtena Ghana ha o. Nipa wɔn bɛtena Ghana ha ɛmmɔ ne bra. Sɛ bɔɔl Ɛyɛ Sɛ bɔɔl mpe deɛ ɛna wɔn wɔba hɔ. ɔbɛsom ɔman no. Asan nso akɔ back to baabi a wosi yɛ dɛ wosi hɔ aka. The moment a wobɛgye pene sɛ wosi aka de ma Ghana no, yɛmpa ho sɛ ɛmma England hɔ biom anaasɛ ɛmma Spain hɔ biom, ɛmma ɛmma ɛnyɛ Ghana hɔ biom. Ɛyɛ football ɛna wɔbɔ nti the moment a wɔn bɛhu sɛ afei de ɛyɛ ayɛ too late ɛde ɛma wɔn ɛwɔ wɔn option one no, afei wɔpɛ option two. Sɛ ɛba saa na ayɛ na two countries nyina obi ɛtwe wo. Ebia memfa no sɛ Englandfoɔ retwe wo. Wɔn deɛ nwo But England. Lɔski Ghanafoɔ sɛ nso yɛn retwe deɛ ne deɛ de sɛ deɛ akɔ akɔyɛ no players na wɔn agye atom sɛ wɔn bɛ sɛ wɔn ba ne deɛ Lɔski ɔman no a wɔn firi mu no wɔn wia na wɔtwe wɔn mu. Meka sɛ ahyɛaseɛ no, wate aseɛ, ahyɛaseɛ no, ebia ɔbɔ under 17 bi ma Englandfoɔ, nti na ɔhunu sɛ ɛkwan biara so ɔbɛnya akwanya na senior team no wasi akan de ama wɔn. Na sɛdeɛ ɔmo nkoa na ɔmo ne ɔmo bɔɛ o o wasa because ɔmo a ɔmo ne ɔmo starte yɛ no eh ɔmo a ɔmo ne ɔmo starte bɔɔ na 17 sɛ mo na abɔ eh, proper senior team no meboa sɛ o performance wɔ so sɛ sɛ Jeremy Doku na nka wɔ sɛ ɔbɔ ba ɛma Ghana but o ne performance ɛwɔ soro no sɛ ɔbɔ de ma Netherland meboa Yeah. eti sɛ woyɛ adeɛ a nka ɛfa sɛ nka sisi a performance a ɔdɔ ne nkatia tam a ɔmo starte yɛ na ɔmo performance ɛwɔ soro a na ɔmo si aka de ma Chelsea ne Arsenal no ah saa performance na wɔ hɔnom a nka England kɔ ɔmo mfrɛ ɔmo ɛnɛ performance na akɔ fam no ɛna ɔmo sɛ ɔmo kɔ World Cup no bi ɛyɛ World Cup no nka qualify kɔ AFCON alɔski nka nkofo nkɔmɔ ha ɔmo ho Nkɔmɔ ma. Sɛ nka qualify sɛ adi nti a yɛbɔ World Cup qualifies no, ɔmo nyinaa mɛyɛ video sɛ sɛsia de ɔmo de ɔmo yɛ Africa, ɔmo yɛ Ghana fo, yɛbɔ qualifies no. The moment yɛ qualify wie pɛ ɛna ɛho saa nkɔfoɔ no, but wɔn mo saa nkɔfoɔ yi no yɛdi kan approach mo pɛ mímí wɔɔre so no no. So ohun ne sɛ because of ɔmo performance na dip down. Yes. Ɔmo nya akwanya ankɔsi akan ma ɔman na ɔmo ti mu no. Dabi. Ɛno nti na ɔmo ba Ghana no. Yes. Lɔski me so me madwen kyerɛ ne sɛ yɛn ne soso na yɛpɛ sɛ wɔn ba bɛsi akan ma yɛ, wote aseɛ? Ɛno nti yɛn ɛfiri nnɛ de kuro yi yɛmfa yɛn ani nto wɔn so nhwehwɛ wɔn yie sɛ performance sɛdeɛ nkane na ɛde nkɛteɛ deɛ ne teɛ wɔ Arsenal na na ɔhyɛ more goals no, wote aseɛ? Ɛberɛ a na ɔdɔ yɛ wɔ Chelsea a na ɔgye bɔɔl na amanfoɔ te gu no, sɛ saa na ɛbɛtoa so deɛ Lɔski yɛfrɛ wɔn a no problem. Wate aseɛ? Sɛ performance no yɛ a, me ma do nkyerɛ no no o. Enti Buga. Sɛ yɛ a, yɛma ɔmo mmra. Adɛn nti na tam a na ɔmo si aka no ma Chelsea ne Arsenal yɛ fam ɔmo ama? Losky, ɛno sɛdeɛ na meka, ɛno deɛ ɛbɛyɛ den. Koloski, England foɔ ne Ghana foɔ a Losky wobɛkɔ England. Na na yi. Yɛmfa nokorɛ nka asɛm. Wan Bissaka. Ɛne Wan Bissaka. Ɛyɛ. Ɛsɛ sɛ ɔba DR Congo. DR Congo. Ɛɛ Ase Tuazimbe, mo a mo defender centre back ntumi, wɔn nso adwane aba hɔ bi. Iwan Wissa, wɔn nyinaa na wɔn pɛ England hɔ bi akɔbɔ, wɔn adwane. Ɛbɛrɛ Chiesa no ara, wɔn hɛ, Losky mi si saa na ɛteɛ o. Losky saa hwɛ, ɛyi Diego Costa, Chelsea foɔ striker yi a n'ani dendenden. Nipa akyɛ wonim. Ɔno na obetumi abɔ ama Spain, obetumi ama Brazil. Na deɛ ɔmu ni sɛ ɔbɔ two games ɛma Brazil national team no, ɔhwɛ deɛ ɛkɔ na ɔsɛ daabi mekɔ Spain. Wɔdwane abɛbɔ ne Spain, ɔbaa a wagye no wɛka wɔte no baabi din. Trotsky, ɛnɛ kura FIFA fo pɛ sɛ ɔmo tiri mu. Sɛ wosi akan kura ma ɔman bi a baako mmienu bi a, wotumi sɛ adwane ba. Trotsky, nti saa na ade no teɛ. Trotsky, mi mu ni sɛ, wo deɛ edu saa Trotsky ɔmo ɔmo ayɛ hot ne deɛ, ne gya na sɔ no. Trotsky, England, Ghana. Losky me se wobɛbɔ England ama wobɛbɔ ama England so simple. Because wohwɛ France players na dodoɔ naa yɛ oh ahɔhoɔfoɔ nko ara ahɔhoɔfoɔ nko ara Mbappe mu nyinaa because saa nkurɔfoɔ Losky wohwɛ wɔn a wɔkɔ France no so Losky wohwɛ wɔn background a ahokyere ku wɔn na wɔn yi ɛyi Lukaku ne papa fie Losky owurɛ bɛho. Wate ase ti nyame na ɛyɛ wɔn atom na ɛkɔpagya wɔn kɔfaa France hɔ kakrakra sakuru a Belgium nti no wohwɛ African dodoɔ naa wɔ France because sɛ wokɔ France a wohu sɛ kasa no yɛ a na ɛnyɛ den ma wo ɛna ɛhɔ na dodoɔ naa kɔfa ɛkɔ wɔ wɔn ma ɛti wohwɛ Losky one tradition afa wo wɔn kasa no the same kasa Losky country na wofi mu nso no in terms of achievement Wɔn yɛ ade, wɔn tumi gye World Cup nyinaa. Nti bɛ sukɔ te aseɛ. Deɛ na me nsa nam m'akyi nsa mmra bɛsi aka wɔ me man mu. Mbappe nko ara na ɛyɛ sɛ ɔbɛba n'akyi. Nti ɛwɔ sɛ wotena ase na wohwɛ sɛ bia saa ɔman no bɛfrɛ wo, wɔn ho bɛhia wo sɛ bɛsi akan ma wɔn anaasɛ wɔn mfrɛ wo ansa na woatake decision. Yɛwɔ obi wɔ hɔ deɛ a ɔno deɛ wayɛ n'adwene sɛ medeɛ mɛsi akan ma me man. Ɛwɔ saa na ɔno ɔte. Ɔno ɔhu ne sɛ adeɛ no mfa. Ɛwɔ wabisa ka sɛ ɔtena hɔ kyɛe o. Ɔhwɛ Trippier mu ne Arnold mu tu hɔ no a, ne James mu nyinaa lɔte ase Chelsea number two yi nti ohun sɛ adeɛ no kɔ no meredwane akɔ. Yɛ obi wɔ hɔ deɛ ɔno sɛ mekɔ soro mekɔ sɛ kama ma bɛt. Yɛ obi wɔ hɔ sɛ metwɛn ɛno nea na emu ɛya no sɛ metwɛn kakra. Wɔn pɛ na yɛbɛfrɛ me anaa yɛmfrɛ me. Wɔn pɛ na ɔka no. Man no an ani ka amfrɛ no. Wate ase wani ka approach no. But wei mu deɛ me me problem no no. Ɔn sɛ me base on Odoi ne Nketia ɔmo problem no. Ɔmo mmienu nko a ɔmo a ɔmo aka sɛ ɔmo fɛ obi a me ni problem. Obi a ɔba biara me me ni problem because ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi fu ɛyɛ squad no. But the thing is time a na yɛhia mo yɛhu sɛ mo yɛ Ghanafoɔ ɛna before sɛ before sɛ yɛbɛ approach mo yɛ so yɛ analysis hu sɛ nkurɔfoɔ yi pɛ mo performance ɛne squad ekura England no na ɛdi Nketia Harry Kane gyina anim hɔ a yɛbɛyi Harry Kane firi mu a wabɛbɔ. So ate ase? Eti mo mo ma Ghana na mo so mo hwɛ sɛ debi yɛ bia da obi yɛ time a. Mobɛsi aka de ma England. So ate ase? Sɛ ka yɛankɔ mo hɔ da a, ka menni problem. But yɛdi kan, ɔhu sɛ da biara mebɔ Salisu din. Da biara mebɔ ne din saa kɔ asɛm a ɔka kyerɛɛ Gucha nti, nka ɛhia sɛ yɛfrɛ no wɔ Black Stars. Ada mekae na mese ne next game no ɔkɔhyɛɛ goal de maa Ghana. Ɛna ne performance nti yɛafrɛ no. Ne performance no koraa yɛ on and off. Dɛn nti na yɛmfa saa nneɛma no nto dwa? Ɔnsɛ sɛ yɛka sɛ yɛbɛyɛ emotional a ɔn yɛbɛho yɛ ɛne yɛbɛka sɛ ɛne yɛne yɛbɔ wɔ qualifiers no yɛmfa ɔmu ankɔ. Loloski saa na ɛteɛ Loloski mepa atwɔ na na ɔpɛ ne bi frɛ yɛn ɔse na ɔbɔ na 70 meboa ɛdu ebire ɔmo de ɔmo kɔ no ɔmo yɛ dɛn ɔmo yi ne firi ɔmo yi ne firi mu Loloski saa ne deɛ part of football Loloski bra ne yɛ graduate yɛ wie media school so yɛ graduate no yɛ hu yɛ asɛ nkofo yɛ bɛ fa yɛ mu asɛ na ɔmo ba adabɛn ɔse na ɔbɛkyerɛ ɔmo adeɛ weekends ah weekends baabi akue soso na weekends yɛ tum ti ɛnfa na ɔmo fa bɛsua adeɛ yɛ gye ɔmo so ɔgye bi nam so wow nipa bɛyɛ sɛ 50 lɔs yɛ kɔ bɛyɛ 200 so wow sɛ nkɔfo no kɔ akyire ti professor ɛnyɛ football no nko a baabi a saa yɛ nkɔ football kɔ lɔs amanfoɔ nam tɔ forms no na ne deɛ dada mo fɛlɛ ɛyɛ part of football ɛyɛ part of the world wiase ɛwɔ yi saa na ɛteɛ tiloski deɛ meka sɛ it's about time a wodeɛ me deɛ me deɛ ɔmo yɛɛ no mebɔ no so because mekaa sɛ nana do kora wɔn mu passport wei deɛ Ghana ni baako ɛm sɛ ɛyi ɔdɔ ekura na ɔbɛdi asa bɛbɔ ɔbɔ bɛyi skills kora fa nkɔfoɔ so ɛhɔn dɛ sɛ ɔba ɔba kurom yes yɛbɛ de adoa ehyia sɛ nadamfo ne ɛyi King Promise King Promise, ɛhɛn ɔmo di asa ɔte ase nam sɛ wɔdi adeɛ afa lɔsi nkɔfo koduru yɛ a ɔmo ade ɔmo akyi ama yɛ ti deɛ wɔn mu ni sɛ wɔdeɛ sese baabi aduro no yɛhia quality players lɔsi yɛ ɛyɛ World Cup anaasɛ ɔmo na ehia ɔman no lɔsi baabi aduro deɛ ɔmo na ehia yɛn kɔ baabi aduro ɔmo hia yɛn na ɔmo de ɔmo de akɔ ɔmo ani kɔ lɔsi from Arsenal to Crystal Palace ɛɛ nneɛma no ehwie gu from Chelsea to Nottingham Forest nneɛma no ehwie gu form no etepe wɔate ase odi ne yira ɔman no mo na ehia wɔn mu te sɛ baabi aduro ɔmo de ɔmo na ehia ɔmo na ehia yɛn saa ɔmo hia yɛn for now yɛn ni ɛkɔ World Cup yɛn fɛ wɔn awo lɔsi sɛ obi anfa ho te sɛ ɔdɔ yi ɔnkɔ England biem obi anfrɛ no deɛ wɔn sɛ wɔn si anfrɛ mu ɛ ɛbɛha wɔn ana ɛbɛha yes ɛbɛha wɔn because ɔmo afɔ start yɛ interviews sese kura ɔmo sɛ jerseys kura hyehyɛ ɛ ɔdɔ yɛ ne ɛdi nkɛteɛ nyina Ghana jerseys baabi edu yɛn afrɛ mu a ɔmo kura ɔrɛ bɛho because lɔsi nanu mi se interview bi ɛmi sɛ ɔmo frɛ ɛdi nkɛteɛ na ɔne Thomas Tuchel na ɛkɔ yɛ interview no Okay. pɔ ɛ saa pre match no na ɔbɛ nsɛm ɔkɔ kankan na ɔno ne n'akoma ɛwɔ Ghana na afei na ase ɔ ah game kɔn ɔmo na start saa Thomas Tuchel ne n'akoma ɛteɛ ni nti wunia Wadwa. wadwa wo obi a memu akɔnya baako bɛbɔ ma yɛ no deɛ wo kyerɛkyerɛ nie nti wuni ti sɛ ɔno no bɛbɔ ɔne nam kɔ wɔ yiyim he will not be a starter for England da ɛnsi this sɛ bi a Kane na ma bu sɛ pon wakɔnfɛm ama wiase nyinaa hu sɛ n'akoma wɔ Ghana deɛ na aka ɛti ɔkyɛ sɛ ohia yɛn nti yɛn ne saa bere ne yɛsi yɛsi nyɛ nhyɛ ne ti ti na Ghana fɔ so bi bu fu no saa ne wama ntɛm yɛbɔ wia Ɛno- yɛ ɛno na kasi ayi hu no. wia yɛ kasi yɛn ti wia nqualify nkɔ AFCON yi lɔski nka ebi a saa tam sɛ nka enya ɔdɔi ɛne nkateɛ ka ho a nka etumi qualify saa tam enyam so a mo s mhm alata alata mo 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 sɛ mo mba afei nyame aboɔ me aqualify kɔ World Cup mimi deɛ mesi lɔski ɔmo pa ɔmo nkɔfa obi ne gold star players ɔmo nkɔfa player nfiri Israel ɔmo nkɔfa ɛn I don't care baasa nkɔfo mmienu wei paa de sɛ ɔdɔ sɛ ɔwɔ si academy a Chelsea nka mɛka Chelsea nti Baloski time a ne yɛhia mo no nkɔfoɔ da ɔmo akyi de maa yɛ Lɔski Ghana yɛabrɛ o woka sɛ AFCON nneɛma nkɔ yie sɛ nyɛ ɔmo nko a sɛ wɔn abiem ɛnyɛ ɔmo nko a ne players yeah so far Yɛn so kɔ so Nike. so far nso yɛn yɛnya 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 bɛyɛ nan ɛna ɛna adeɛ Inaki sɛ yɛ blɛ o Nike kura de saa na nso kan ɔso nhyɛ kama Ghana da Nike ɔno nso ɔba. Spain fo na nfrɛ no Inaki kura ka sɛ ɔnyɛ Ghana ni na Nike na ɔka sɛ wɔnyɛ Ghana ni na ɔsɛ wɔnsi akama Ghana da no Ɛhɛn. wɔbɛn no hyɛ berɛ pa no abrabɔ bɛn ɛna wabɔde ama Ghana ba sɛ yɛfrɛ no yɛafrɛ no ɔba wayɛ de Inaki ahyɛ only one goal oh Lɔski wotie ɛti nfa so ne ne so sɛ nke sɛ sɛ yɛfrɛ Nike Williams ma no baa yi Lɔski wɔte ase wa naturalize ama Ghana na onim yɛsan so wɔ opportunity sɛ yɛtumi san so mfrɛ no bi ma yɛ normal ɔno a wɔbɛte aseɛ sɛ wɔte meka ase a Okay. Nike Williams ɔbaa wɔma yɛ one goal pɛ no sɛ nke sɛ yɛne yɛdi saa de sɛ collapse no ɛba na ano yɛ a opira yɛ wɔ ama yi ankɔhyɛ five yɛkɔhyɛ eti no sɛ yɛfrɛ wo na sɛ wonya kasa wobɛsi aka ma Ghana wate deɛ meka ase Yeah. na sɛ wobɔ no a mmɔde bɔ ne nsɔ ani a yɛwɔ chance sɛ yɛsan drop o Ɛna sɛ gyesi- ɔdɔe ɛne adi nkatea seɛ ɔmo ɛse yɛate aseɛ moma mɛsi aka ma wote aseɛ na sɛ mobɔ no mo games aka baako mmienu bi ɛnkɔ yi a no matter ɔdɔe no matter adi nkatea you need to be dropped okay ɛna wei nso ɛyɛ World Cup o ebe depend on performance that, so, that's the whole issue wei nso yɛ World Cup ne yɛkɔ enti yɛnkɔ try ho ɛwɔ World Cup ɛnyɛ sɛ bia bɔɔl no bɔɔl no deɛ sɛ ɔmo nim bɔ anaa Yeah. buga bɔn deɛ bɔn deɛ ɔmo nim bɔ bɔn deɛ ɔmo nim bɔ prof o deɛ yɛ yɛmfa deɛ ɔka no nto nkyɛn yɛnhwɛ performance no Bɔɔl ɛte deɛ. sɛ yi. Bɔɔl no deɛ sɛ ɛ ɛdi nkatia fa on a good day sɛ wohwɛ Black Stars yɛ team no a ɛwɔ hɔ no for now a ɛna meka sɛ saa nkurɔfoɔ sɛ nka na wɔn ka yɛ team yɛ mu a ebia nka AFCON nka ebetumi a qualify because wɔn yɛ wɔn yɛ key player bɔɔl no ankasa na wɔn yɛ de wɔn nim bɔɔl. Ɛnɛ wɔ ɛnɛ yɛ nama nine no koraa apart from ɛyi. Sese kura ne dasoɔ kura ni hɔ sese professor pope mi kura saa wɔ kura sɛ sese Jordan no one ɔno kura ɔsen sɛ ɔda bi ɔta pɛ sɛ ɔpɛti from wins o nti Ghana ankasa number nine yɛ nye bi Inaki mu nyinaa yɛ nkyɛnkyɛn hwɛ sɛmɛnyɔ nyɛ nkyɛnkyɛn na ɔnam ti na ankasa sɛ ebenya ebenya Asamoah Gyan mo mepatɔ first na Asamoah Gyan wɔ na Jordan na ɔmɔ nkyɛn saa na ti yɛ de players dodoɔ na yɛ wingers ti typically number nine ti yɛ nya Afena Gyan ne yɛ ni agye sɛ yɛ nya Asamoah Gyan no kɔ Ghana paa number nine ahoɔden ma yɛ ɛhoɔden ti Sɛ yɛnya Naki a, Lɔski, ɔpɔn biribiara mu no, me sei, ɛha me. Ade baako a ɛya paa sɛ Lɔski, wohia obi, sɛ bia wopɛ sika firi obi nkyɛn, ɔmfi, wokɔbɔ bosea firi baabi baeɛ, ɔse, na me phone na me main phone no, ɛbɛyɛ wo yɛ, ɔde ma wo koraa ɔde nye, wode ka nokorɛ. Deɛ meka sɛ wɔte ase a, wopɛ adeɛ afiri nipa no nkyɛn, nipa yi, wɔprɛ no bɛyɛ 10 million wɔmpeke. Akyire sika no nso baeɛ no, wohu no sɛ ɛbɛtumi ayɛ ade foforɔ de ama wo, ɛbɛboa wo. Oh, wobɛgye koraa na animuonyam yɛ na Lɔski, ɔsɛnea First na ohia na sɛ nte sɛ nnɛ na wanya no wote ase nti ɔmo mmienu ba lɔski bi mehu ne sɛ nkɛ nyɛ bad but bere ne ehia ɔmo no ɔmo ama but yɛmfa performance no yɛ dɛn ɛmfa mɛka ho sɛ ɔmo bɛtumi aboa yɛn anea ɛne baabi ɔmo ba no ɛnyɛ wins na ɔmo ba ɔdɔ yɛ na ɛba wins wɔte a ɔne ɛne kama adi mu ne saa kum ba bɛpere but lɔski ade baako ɔmo so ne sɛ baabi a yɛkɔ bi mi hu no no sɛ baabi a yɛkɔ no ɛhɔnom ne ɛden. Okay. Lɔski, nokorɛ na meka no. Sisi a ɔmanpanyin se yɛn kɔ bɛyɛ ɛyi semis. Yɛn tra semis o. Ɛna chairman so yɛ kɔ kɔta. Ɔmanpanyin se yɛn yɛn tra yɛn tra semis. Ɔmanpanyin atra oto oto se kɔta. Ɔmanpanyin onya abote. Ɛyɛ World Cup. Yɛ bɛ hia quality players. Quality players na ɔmanpanyin deɛ ɔpɛ sɛ yɛ ma no no yɛtumi ayɛ atra hɔ. Mekɔfrɛ Ronaldo mu koraa ɛ. Bi bi because lɔski wo deɛ yɛnfa nokorɛ nka so hɛ yɛ players ya lɔski wo deɛ yɛn yɛn sase yɛ players yi na mɛ nokorɛ nie World Cup qualifiers hɔ lɔski test no na ɛwɔ fam meka mekyerɛ wo yɛnya test no yie hwɛ Cote d'Ivoire ne Gabon group no ka nokorɛ wei hyɛ 4 na wei so hyɛ 7 wei hyɛ 3 lɔski just a game last game na yɛ decide yɛ. Yɛ deɛ paa nka last game koraa na yɛde decide anka aso bɛyɛ hye. Ɛn ɛ sɛ ohun deɛ esi wɔ kurom a nipa gu hɔ sɛ de one nil fɛkyɛ fɛkyerɛ pɛtɛrɛ pɛtɛrɛ lɔsike mi se yɛyɛ emotional a wodi agorɔ a yɛbɛdi nkurɔfoɔ yɛ gye sɛ wɔn yɛ adeɛ wɔn akɔ di enwamɔ. Sɛ wohwɛ South Africa Nigeria game a. Sɛ ohun yi. South Africa foɔ hyɛ Nigeria foɔ hyɛ na South Africa foɔ nso hyɛ. Na Benin kura top Benin na na yɛwɔ 17 Benin 17 South Africa 15 Nigeria 14 wɔn nyinaa na obi atumi qualify. Nigeria kyene hyɛ no 4 Ɛn South 4 nil Africa hyɛ 3. Yes. 4 nil South Africa 3 nil lɔski nye yize yɛn ni yɛkɔ group lesson kɛ bɛ bu yɛn yɛn fa no kura nka mesi yɛn ni yɛkɔ saa kɔfi group yi mu a kò mbɛ yi afiri kɛ bɛ da bɛyɛ 20. To me ni de mo sɛ sɛ ɔmo performance no bɛ boa yɛ di a. That's the whole issue. Yɛn fa bibi anto nkyɛn yɛn filɛ wɔ mu. That's all esi because maybe deɛ lɔski mi se one ɔmo ba na yɛ mi ya mi deɛ nyame nukuri bet lɔski baabi yɛ kɔ no ɛne performance sɛ ɔmo ne bɛ ti ma boa yɛ ni lɔski because lɔski sɛ kɛsɛ sɛ ɛdi nkɛtɛ ka sɛ ɔbɛyɛ ne ho paa aboa Ghana ɔte aseɛ yɛka experience wise a ɔwɔ bi yàwó no wɔ aburokyire bɔɔl n'ankasa bɔɔl no adwene no ɛwɔ ne tirim no bɔɔl no bɔ ankasa ofiri academy mu na apue te bɔɔl n'ankasa ɔte aseɛ. Tariq Lamptey mu sɛ oyɛ blow mu ho paa. Ɛn Brighton bra ɔyɛ assist kyɛ wiase nipa nyinaa ababa aberanteɛ baayɛ a. Mímí pro baako nso ne sɛ ɔpɔn performance a ɔmo put up de ma ɔmo ɔmo various club side no ɔmo ba ɔmo nya adeɛ ebi ne na mo ka Tariq Lamptey. Inaki Williams, Antoine Semenyo upon performance yɛnim sɛ wɔn yɛ quality players a Roski wɔn hia wɔn yɛ starters ɛde wɔn various club side. Okay. But sɛ wɔn ba na ahyɛ team a wɔn nya adeɛ ɛyɛ de adeɛ a wɔn ne ɔdɔ ne nkɛtɛ mu yɛ esi aka the same Premier League o wɔn na wɔn hia na esi akan ɛwɔ that five major leagues no mu. Barcelona sɛ ayi ɛ ɛ Inaki ɛyɛ captain. Ɛde ma Bilbao, Bilbao nyɛ team ketewa. Baloski, berɛ yi ba Ghana ha no ma ɔnyɛ adeɛ. Tariq Lamptey, Losky Brighton, wɔhyia Chelsea wɔ kuya ani. Baloski akɔ yi ba Ghana ha no ma ɔntumi nklɛ bɔ. Sɛ ɔdɔ ne nkatia mu yi, ɔmo ne wɔn nyinaa performance ɛyɛ pɛ. Ɛnna sɛ bɛka sɛ ɛyi sɛ mɛ nyɔma nyinaa yɛn yi ɔmo nsi nkyɛn. Na sɛ mɛ nyɔ the same thing sɛ mɛ nyɔ sɛ ɔnyɛ adeɛ ɔba Black Stars ɔnyɛ adeɛ. Yɛn yi ɔmo nyinaa nsi nkyɛn. Mɛmi deɛ performance a sɛ mɛ nyɔ di na didi ma Black Stars de sɛ nkɛ pam na nkɛyɛ. Wow. Lɔski dabi deɛ na wayɛ sɛ mɛ nyɔ nyɛ adeɛ nfa ma Black Stars. Semenyo mesi chance a Semenyo bɛsɛe no wɔ Ghana a game sɛ ɛyɛ ɛyɛ Bournemouth a Losky ɔbɛ convert ɔbɛhyɛ bɔɔl no. Na sɛ Ghana against anaasɛ Comoros bɔɔl bi a ɔnyaeɛ saa bɔɔl sɛ nka ɛyɛ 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 Bournemouth a pa nka ɔbɛhyɛ saa bɔɔl no. Losky medwen wɔn a mente aseɛ those players no wɔn club side wɔn yɛ super. Enti deɛn na guarantee sɛ ɛnɛ yɛde eh, ɔdɔe ne nkatia mo yɛ a yɛnim sɛ bɔɔl no ankasa de wɔn de bɔɔl no bɔ sɛ performance wɔn de na sɛ wɔn ka the same performance ɛna wɔn bɛ deliver ɛde ma Black Stars deɛ a Lɔske pɛ dɛ mo sɛ yɛyi emotion mfiri mu deɛ fine nka yi firi mu a nka ebɛtumi aboa But ɔmo nkorɔfoɔ ɔmo ne ɔmo si akan wɔ the same league no mu nso ba a the same thing nneɛma nkɔ yie ɛmfa ma ɔmo. Eh Lebelowski in hɔ no adɛn na yɛ yɛn blame mu sometimes asɛ yɛn hu coach no sɛ coach no nso yɛ affect yɛn Koloski hwɛ sɛ ɔyɛ tight lamta Lowski in case of sɛ yɛn kɔ yɛn anim Lowski sɛ ɔhwɛ no Brighton a ɔgye bɔ no amanfoɔ te gu ɔte aseɛ nti Lowski hwɛ player bɛtumi ayɛ adeɛ paa wɔ ne club but sɛ ɔbɔ ne kurom ha na sɛ coach a ɔde no bɛyɛ adwuma tactical wɔnyɛ adeɛ a yɛnhu hwee. Saa coach nso wɔ hɔ. Esi a saa coach nso ɔda wɔ hɔ. Edu baabi kura Jordan a wabɔ Black Stars akyɛ for now no kura. Ɛdi asena ɔka kyerɛ Kwasi Appiah. Etumi ka kyerɛ yɛn sɛ. Baabi ade ne bɔ no. Formation a coach ne ɛbɔ no. N'ani ngye nsi ho tete no. Ɛhɔ Jordan hyɛ aseɛ nyɛ dɛ o. Nti ɛdu baabi a yɛ blame players no nso yɛ na ɛnyɛ yie. Etiloski sɛ yɛ blame players no a ɛnyɛ yie. Coach no a ɛnɛ mo si yɛ blame no yɛnfa blame no ma no ɔno nso ɔde toɔ ɛnɛ sɛ nfa. Dabi sɛ o dabi tie o. Ɛnɛ sɛ ade no nfa. Yɛ ma ɔmo akonya no ɔmo mmla no yɛn hwɛ ade. O deɛ o deɛ mi hu ni sɛ o deɛ yɛ accept wɔn na yɛn hwɛ. Bɔlɔsiki wei kura te sɛ yɛn tumi accept wɔn sisi a. Sɛ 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 yɛ nya abotire sɛ nyɛ nnuru baabi a. Dabi dabi dabi. Sisi kura yɛ kɛ yɛ bɛ duru kura bi kura na fɔm kura asɛe. Okay. Nti Nottingham Forest ne Chelsea deɛ yi yɛhwɛ ɔdɔ a yɛahwɛ sɛ ɔbɛ start a ebi kura no yɛ bench warmer. Okay. Ɛdi nkɛteɛ kura Crystal Palace ebi kura mpo a Mateta kura abogya no. Mateta pipiripiri tententen bɛrima tenten gram bi no ɔbɔgya ɛdi nkɛtea. Sɛ yɛ play yɛ players no koraa deɛ in case sɛ bi a yɛ mm. yɛ collapse no koraa deɛ mm. dodoɔ no ate bench ebi wɔ koro nyɛ bi mmɔ ba edu a ne yɛafrɛ no abɛbɔ. Dabi nyɛ dodoɔ no ara ɛna based on based on performance dabi nyɛ sure ebi bɛburo no astarte. Nsɛ Partey starte, Kudus starte, Semenyo starte. Naki starte. Naki starte. Oh. Ɛyi Sibo na na ogyina nura ogyina mu. Sibo starte. Nti ɛyɛ Jiku starte. Jiku starte. Ɛɛ dodoɔ na sɛ first na yɛ bench wɔn nti etu sɛ. Yɛ Jordan starte. Yɛ Isahaku. Kamadin Atalanta de bi a wɔn ni Juve yi wɔ twi se yaa. Ti ɛnka ne nana nneɛma abɔ fo sɛ na improvement aba. Deɛ aka no Soroski. Mesi wo deɛ yɛnhwɛ wɔn mu kakra bi kura mpo ebeduru so Soroski na player fo kura sɛ yi ne ho baabi ɔyɛ adeɛ kyɛ wiem ne adrɔpi wɔn. Kɔ me deɛ ade wɔn di kan deɛ me for the fact lɔski ɛha adwen sɛ ɔman frɛ wo a one wama no ɛha adwen but saa bere na wɔn hia yɛ no ne yɛbɛbu sɛ yɛsɛ hia wɔn mu anaa ɛna lɔski wins wɔ kɔ a yɛka ho asɛm no ɛhɔ nom kɔ a yɛtwa ne nneɛma koraa maa yɛ o. Baasi ɛso ehia wɔn mu. Oh lɔski Ghana wɔn ɛnyɛ bebree saa lɔski yɛ. Wɔn mu hia yɛ. Because lɔski mi deɛ ka mi deɛ baabi ehia mi pɛ yɛ number nine. Number nine. Ghana deɛ yɛ number nine yes kɔ dɔ yɛ kɔ a lɔski yɛ dɔ pina nkɛ ha adwen. Okay. Ɛde nkatia deɛ mea menim deɛ wobɛtumi ayɛ but wonya mɛbɔ obi na ɛha adwe kakra wɔyɛ young boy energy no wɔ hɔ yeah wobɛtumi abɛboa yeah yɛnya yɛka saa asɛm wa sɛ ei Ghana deɛ yɛni attackers ɛnti mom yɛnkɔfa Naki Naki hyɛ goals de ma bɛɛba o yɛde no baeɛ Losky one goal Sɛ yɛdi akyire nso saa nso deɛ ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛfrɛ foforɔ o. Enti yɛn test yɛ local players no bi nfa nkɔ yɛn tete abɛtamoa Losky serious na me yɛn tete yɛn tete yɛ player yɛ So nti wo nim sɛ yɛbɛfrɛ saa players a yɛbɔ wɔn din deɛ nka yɛmfa mflɛ local based players no bi. Because wɔn a wɔn nyɛ adeɛ abɛtamoa ɔwɔ energy saa akwadaa mi ka wia sɛ wode abɛtamoa kɔgye highest stage a per confidence ɔwɔ no obetumi a ah Obetumi abɔ nti yɛn tete saa nkwadaa no bi. Sɛ yɛsi yɛn ni ataa kɛse a, Lɔski yɛ opolo yɛ ya test yɛ sɛmɛn ya test yɛn fae. Inaki Williams ya test yɛn fae ɔyɛ foreigner. Lɔski eti ɛnɛ yɛn test yɛ local based players no bi. Yɛn tete wɔn. Lɔski yɛn tete wɔn isi aka how many months? Aka 8 months. Lɔski yɛbɛtumi afa some players bi a bebree wɔ problems no ɛwɔ yɛ local base yɛn ho sɛ for now yɛn nyɛ goalkeeper yɛbɛtwa pa local goalkeeper baako ayɛ dɛ Aka ɛmɛ nyom asare ho. Lɔski na prampram ɔmo to hɔ nom. Ɔmo yɛ training. Attackers. How ɛkwan yɛ fa so hyɛ goals. Yes abɛtaa mo a lɔski yɛ organize games bi de ama ɔmo. Yɛ wɔ quality. Abɛtra mu akɔgyina Black Stars na meka sɛ abɛtra mu a yɛabɔ 50 minutes na second half de abɛtra mu aba mu a Ghana against ebi a eh, Portugal. But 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 Losky man, I think sɛ point na wɔn making no nso ɛyɛ. But deɛ wɔn ni sɛ World Cup na yɛka ho asɛm no. Ɛyɛ try two. Mepɔ akyɛw ɛyɛ baabi a ɔko no mu ɛden paa. One, mekae sɛ Ghana 2006. Wokae sɛ yɛm sɛ ɛne Italy sɛ sɛ Brazil so a Samuel Osei Kufuor pagya ne nsa no na yɛde Shilla Elias he was a local player Belosky saa local player ka no asɛm Shilla Alhassan no na wabɔ kɔtɔkɔ na ama experience from kɔtɔ ah, Ashanti Gold to kɔtɔkɔ wɔte aseɛ na experience no ɔte Rabiu mu na ɔmu saa nti wotumi sɛ Belosky ɛnyɛ common sɛ World Cup paa yɛde asodie kɔma player a wɔyɛ local players ne kɔgyina anim ɛnyɛ ɛba yi na just a while bi ɛnyɛ common because ki ɔmu akɔsi ɔmu wɔ akyire hɔ no ɛdodoɔ no abɔ in the biggest stages wode nyame mfa sa ama wakɔhyia ebia France wakɔhyia Ibrahima Konate wakɔhyia bia Upamecano wate aseɛ mm. William Saliba okay. wakɔ Brazil wate aseɛ yeah. Gabriel Magalhaes mo wate aseɛ ɛne Marquinhos mo gyina akyire lɔski saa nkurɔfoɔ no ɔma bɔ to the biggest stage ade Champions League ade Copa America ɛti ɔma ben wakɔ Argentina Cristian Romero mo wate aseɛ Van der Ven mo de ti wotim sɛ ifi koraa sɛ woba ti lɔski yɛka si yɛka baabi yɛkɔ no deɛ ɛyɛ table ne yɛkɔ yɛ group stage ne yɛkɔ akɔ wurawura obiara bɛtumi ahyia obiara. Deɛ ɔsi enya aben dada. Ɔsi enya players omi already established players. Ɔmo aben dada. Oh, ɔmo aben. Yes, because the year 94 na Brazil fo kɔ ɛka Brazil ɔmo kɔ yɛ no ɔmo de Ronaldo tena akyire. Wate aseɛ sɛ kɔ ne kɔ steady yɛ nkakra. 2002 Ronaldo ba Eloski ɔbɛ gye World Cup ɛsa agye the top scorer player of the of the tournament. Ɔkɔ tena agye kɔ steady ɔmo te aseɛ. Ti saa na ade te Eloski ade ne deɛ. Mese mundial a yɛreka yi yɛbɛnya anka Ghana yɛnenam semis na ɛmu ayɛ dɛ na Ghana anigye aba bet baabi a yɛrekɔ lɔski ewiase nyinaa na ɛba obiara de ne quality players ba obiara frɛ ne 26 30 man squad nti woammɔ wo ho a na wokɔdi agorɔ lɔski bɛduru hɔ player a wogye ne di wɔ kurom a no wode bɛduru hɔ lɔski na yɛmfa no nyɛ hwee wɔ hɔ. Player baako a ɔno nso wɔ play for Blaster team no a ɛyɛ me ya paa yɛ Kofi Kyerɛ yeah ɔno deɛ no ne bɔɔl no yɛ hu. Oku ne ho ma ɔman no papa. Ɛno na ɛno na ɛma ɛno na me se Losky there are certain players they are committed for the for their country nti Losky onim ɛna me ka sɛ Losky sɛ players ne ba na ɔmo ntumi deliver ma yɛ a yɛn ni a na yɛyɛ dɛn Losky they need to be dropped that's the simple answer me to di ama wo eti na kɛ ɔmo ayɛ no otua do woyɛ next call up a it needs to be dropped secondly sɛ mɛ nyɛ ɔmo ayɛ anyɛ de bi a na wabɛfrɛ no yɛ dɔɔso wɔ kurom a mewɔ a next time fo obi firi baabi ba bɛ test ne hwɛ adeɛ. Lɔski mi ma dwen kyerɛ no no sɛ me deɛ mekɛ yɛ yɛ kɔ na ki ba da bi a yɛ hunu hwee. Sɛ sɛ Blasters ana national team no ɛnde sɛ bia ɔka offside a anytime biara no da bi a eti bi mu deɛ ɔmo dam performance ne nyɛ bɛ drop drop o ofoforo aba ebi mu saa na yɛyɛ no. Eti Lɔski sɛsi a pɛde bu kɛkɛn yɛ mi sɛ ɛyɛ highest stage in football yɛ ka the most highest stage in football a yɛ wɛ ka. Ɛna ya test yɛ players ya test ɔmo a test ɔmo aa lɔski ya test nkurɔfoɔ attackers yi a ɔmo yɛ quality wɔ mo various club side no ya test ɔmo still ɛnfa attackers yi lɔski ya test ɔmo ɛnfa Asamoah Gyan sɛ ofiri Ghana ha na ɛkɔ yi o ɛkɔ si aka de ma Sunderland mo ne ɛɛ teams yi lɔski ɛna de ɛna ɔde Asamoah Gyan kwan bɔ start no wɔ brɛ o woka woka sɛ fɛ sɛ fɛ Asamoah Gyan so over the bar. Yeah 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 yeah. Sɛ ɔno nso wablame. Wɔn nso brɛ paa. Sɛ ɔno nfa. Yes. Sɛ wɔn gyan ɔ ayi pole kura da hɔ na ɔbɔ afa nkyɛn. Wɔn nso bɛ hia a knife time kakra. Wɔn deɛ deɛ daabi. Lɔski wohu sɛ Asamoah Gyan adeɛ no deɛ wotim sɛ ɔno ɔno atumi create chance ma no ho baabi a na wasɛe no ɛhɛn sɛ wode Asamoah Gyan dan akɔyɛ no ɔno atumi twe ba baako mmienu na bɔɔl no sɛ na ɔnim bɔɔl no bɔ nti ɔba akɔ akɔsɛe no yeah saa na ɛteɛ. Ɛna pie bi wɔ no ma Lɔski wotumi sɛ ade no a wɔyɛ no ɔ like ɔfa sɛ ɔbɛtumi ayɛ biribi Wate aseɛ? Ɔwɔ that commitment no. But Nike deɛ ɔgya bɔɔl no mu a, ɔdwene sɛ wɔmpira. Sɛ mɛ no gya bɔɔl no mu a, ɔdwene sɛ wɔmpira. Lɔski, eti saa nkurɔfoɔ yi deɛ. Yɛn fɔ mu nkɔ World Cup na yɛn yɛn. Ba me me deɛ Lɔski. World Cup deɛ bɛyɛ. Lɔski mi player me World Cup no Lɔski nka players mmienu wei Inaki ne Semenyo no Lɔski nka Inaki deɛ anka yɛn fa yɛn ne no nwie. Lɔski sɛ ɔbɛ Semenyo a ɔno deɛ na ɔtumi drɔpe kakra koraa bɛgye bɔɔl no bi de kɔ wotim sɛ bɔɔl no onim bɔ bɛ goals no na ɔsɛ wotim sɛ confidence no wɔ fam sɛ ɔbɔ Africa ha but ɔno bɔɔl no deɛ onim bɔ that's how I see but Inaki ne deɛ no matter ɔno de sɛ Inaki World Cup aba wankyerɛ yɛn hwee ti kɛ drɔpe deɛ Aloski Inaki Semenyo deɛ ka Semenyo fa Semenyo nkɔ Because lucky ɛna yɛ ka no there are certain players a wotumi sɛ ɔbrɛ but ɔtry sɛ obetumi ayɛ bi kakra. Nneɛma ɛdi nketewa na ɔdɔ ɛmu bɛ hyɛ mu. Lucky ɛdi ɛdi deɛ mi deɛ for now deɛ mi ɛdi nketewa nka bi okay. Ɔdɔ ɛdeɛ lɔski Isaaku ne Kamadi bɛtumi na apere nkyɛn hɔ nneɛma koraa mae. Osman Bukari mu nyinaa sɛ wɔn nenam akyire wɔn kura mfiri wɔn mu. Nti lɔski ɔdɔ ɛdeɛ yɛ passport a wagye akɔto fie na ɔnkɔ ɔmfa tutu kwan kɔ baabi ɛdeɛ mfa no ho. Bɛ lɔski yɛde nkatia deɛ deɛ ti ma meka lɔski sɛ wokɔ akam na sɛ wonni target ma wobɛbrɛ. Oh yeah, number nine. Number nine deɛ wobɛbrɛ paa. Because sɛ goals na de wobɛkɔ w'anim. Goals na de wobɛkɔ nti sɛ wonyanya wo number nine awie no na nkyɛnkyɛn awofoɔ no yɛ dɛn? Ɛboa. Ɛboa. Na me lɔski na me se 2018 lɔski France foɔ no kɔgye World Cup mo nim Giroud ammɔ bio. Yeah. But na Dembele nam ha, Mbappe nam ate aseɛ. Nti da biara nam sɛ number nine gyina hɔ nti na wosuro sɛ woyɛ defender a wobɛboɔ no but na wo guess no nso wofa akyire kɔhyɛ. Saa. Nti lɔski sɛ yɛkɔ yi Jordan Jordan ne gye bɔ a ɔbɛdan ne ho afa akyire ha na wei afa bɛ lɔski wowɔ adi nkatia gyina hɔ a ɛyɛ den aa. Ɛbɛyɛ den sɛ defenders kora bɛtumi abɔ Bɛtumi abɔ because wonim adi nkatia a wɔbɔ bigger games a wonim no dada Yeah. nti lɔski wobɛhwɛ wo ho yie kakra lɔski deɛ aka ne sɛ wɔn baa so a they need to be committed asɛm wei no underline word o Ɔsɛ wɔn ku wɔn. sɛ woku ho ɛno ne adeɛ hia Okay. lɔski ade wɔ lalu kuma wɔn nyinaa na nka wɔn mpa abɔ ama wɔn man o Yeah. Alex Iwobi, wɔn anwo no wɔ Nigeria, ɔsɛ ɔkɔbɔ England. Ɔsɛ ɔno ahwɛ deɛ bet sɛ Alex Iwobi ba ha koraa na amfa a, wɔtumi twa bɔɔl no bɛyɛ 3 million. Ɛnso ɔkɔ a ɔsan so ba biem. Nti wotumi sɛ ɔno ne deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔyɛ biribi ɛde ma ne man. Yes, Kwasi Sibo mu nyinaa sɛ wɔn yɛ ahɔhoɔ. Bɛ Lɔski Kwasi Sibo ne first game deɛ na esi yɛ. Afei hwɛ, yɛsɛ wonim sɛ Lɔski wokɔ Real Oviedo a, team na ɛda hɔ no, nnipa tere pɛ na ɛfam national team. Na no Siboko yi sɛ wɔn de camera di n'akyi yee nam sɛ wow Trotsky me deɛ no matter sɛ yɛn ware gye kum nyinaa bɛgye ko gyina akyire a wotim ho sɛ one wɔku ne ho de ma no ma nti me deɛ yɛfrɛ wo ba ɛnhame bɛde aka no sɛ wo ba a na nka wagyere ho ma amanfoɔ ahu sɛ Lukowski bi deɛ yɛreka yi ɛde nkatia na ɔdɔ ɛdie yi ɔsɛ dodoɔ no Ghana ne mu akyekyɛ o ebi sɛ ɔnkɔ ebi sɛ ɔmmra na mmom sɛ woba a de na wobɛyɛ amanfoɔ afɛre deɛ na wobɛyɛ amanfoɔ agye watom obiara bɛka no atom Tiroski yɛ na adwuma a yɛka no yɛ na nyɛ sɛ wodeɛ woba a deɛ amanfoɔ ka fa ho no deɛ bɛyɛ na yɛhu sɛ woyɛ ade na sɛ wonyɛ adeɛ sese lɔsko tɔ ado yɛhu sɛ ɔnyɛ adeɛ but ɔdeɛ kɔ World Cup nti no wode ka nokorɛ ne ka no ayɛ ka na ho wode waa ka nokorɛ ama ne ka no ayɛ ka ɔmampanin na sɛ yɛnya abotrɛ ma no na coach na anyɛ wɔn adwuma but ɛni anim sɛ otɔ ade no kɔɔ team wɔ but World Cup ɔde yɛ kɔ ne nti no ama fie ha yɛ din nti yɛfrɛ sɛ bra bɛsi aka ma ɔman a lɔski wo ba a mpagyapagya wo nan kye na wobɛtumi ayɛ nyɛ sɛ wobɛfa Black Stars so de akɔto akɔ big clubs wote aseɛ yɛnya bɔ wie na sɛ yɛnya wie tournament no a yɛfrɛ a ɔsɛ me nan ɔsɛ me ti mentumi ma wote aseɛ yɛfrɛ saa nti me deɛ two players sɛ sukuu mu ba meka mahu sɛ and at least that's goalkeeper no koraa so baa so ɛyɛ goalkeeper no nso bɛboa oh, goalkeeper nso bɛboa paa that's why I see because Ghana yeah gye na osu duro nso nyɛ bad koraa nti ɔno nso bɛyɛ bɛboa Trotsky de biara keeper bi anya competitor wote aseɛ even players no koraa players no koraa so hia sɛ deɛ ɔte wo bench no ho ne sɛ mm. wɔyɛ heat na ɔde ba ɛgya no a ɔde ba no na ɔden a wobɛku ho abɔ ne yie sɛ Benjamin Asare da pom na ta asese gi te n'akyi ahwɛ a ɔyɛ mistake koraa wɔnsuro because ɔmo sɛ asese gi asa ɔwɔ wɔn nsuro akyiri but sɛ yɛde new keeper bi ba na sɛ ɔkɔ ebi a friendly game bɛbɔ yi anaasɛ bi a yɛkɔ World Cup na sɛ ɔno ato n'ani na keeper bi firi outside na abɔ but Benjamin Asare onim asese gi dada sɛ ɔnyɛ adeɛ nti ɔno deɛ ɔkɔ nyinaa ɔnsuro but foforɔ no a waba no nso ba bɛpere pole no mu ba bɛda nti hɔ no lɔski ɛba ne sa ne sɛ nyɛ aduro turo but ɛno no yɛ baabi a obiara kyerɛ sɛ yɛma yɛnhwɛ wobɛtumi ayɛ ti yes ti lɔski Asare no wɔn kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ne performance ɔbɔ no wɔ ha ase koraa mpo wɔn si training hɔ no Oh, sɛdeɛ keeper no si to ne ho dive dive mu si chairman yɛmfa kwan nkɔda mu. Sɛ before sɛ yɛbɛ select wo first level no mm. ɛyɛ o training no yeah. training na coach bɛ gyina so a select wo. Lɔski nti mi deɛ muhu ni sɛ ɛ yɛ kurom ha no deɛ lɔski yɛ deɛ Ghana deɛ pɛwe no nko ara o Ghana deɛ deɛ mpanimfoɔ no ba mu yɛ ni yɛ ti ma gye kurom ha no nti yɛ kɔ tournament a lɔski group stage kura Ghana World Cup yɛ si yɛ mpɛ. Ɔmanpanin si yɛkɔ semi finals. Ɔsi yɛ tra. Ɔsi yɛ tra yɛkɔ akɔgye ano no. Ɛn Ghana saa ne yɛgye yɛn ho saa ne yɛgye yɛn ho tum. Okay. Ɛnso yɛ saa ne yɛteɛ n sɛ Ghana sɛ nyame na ne nneɛma na anyɛ yi a ka wate asɛ Suarez kɔ di yɛ dɛm yi a keɛ kɔ ti Ghana deɛ me se Roger Miller se ɔman bi wɔ Africa ɛfɔm sɛ Ghana 1990 ɔmo kɔ quarter finals no ɔmo nya mae. Na sɛ ɔman no ba a ebehu ɔmu sɛ ɔmu yɛ mman ɔmu nim bɔɔl no bɔ. Roger Milla na akɔkora 40 years no o. Ɔsɛ ɔman no ɔsɛ yes. Ɔkae deɛ Ghana etumi yɛ. Yes ɔsɛ ɔman bi ba mo nya hu ɔmu afei na ɔmu ba ti na sɛnea Paul John the Baptist kan no ɔsɛ deɛ ɔba no deɛ ɔso kyɛn mi sɛ ɔte aseɛ. Na FIFA president kora ɔho ani gya ɔde hyia Ghana kora yɛ qualify yɛ no. Congratulations ɔte aseɛ nsɛm a papa yi kɛn wow mo mo yɛ bɛ sɛ hu the stars you know. Ɛn. Cause yɛ kɔ 2006 USA fo yɛ bu wɔn. Yeah. Na o USA da bɛ six. Czech Republic bɛyɛ tu yɛaboɔ mu nyinaa. Nti lɔski Ghana deɛ bɔɔl nankasa Nyankopɔn de akyɛ yɛn. Nti lɔski yɛkɔ tournament biara na we are favourite. Lɔski no matter sɛ mesi wonim sɛ amanfoɔ bɛtena se analysis sɛ African countries ɛba no hwɛ yɛbɛyɛ yɛbɛyi North Africa akɔto baabi a Morocco na ɛbɛtena mu. Amanfoɔ bɛka sɛ monhwɛ Ghanafoɔ no yie. Na ɔmu ba no matter sɛ ɔm performance no nyɛ no wɔn bɛtumi ayɛ tormented. Nti lɔski yɛma obiara kwan. Yɛma obiara kwanya. Obiara woyɛ Ghana ni nko ara woyɛ Ghana ni a wose lɔski yɛma wo kwan bra. Na mmom me deɛ deɛ me gyɛgye ne sɛ sɛ woba a it should be on your performance. Sɛ wonya adeɛ a yɛwɔ ha o yɛanwo wɔ ha o lɔski players yɛ adrɔpe mu ebi ni. Ebi te Ghana ha a lɔski yɛafrɛ no Black Star lɔski edu mmiri bi nɛ mfakyɛ. Ghana ni ɛyi Nigeria sɛ ohun yi ɔtu Amerika bɛyɛ 10 billion meters wɔtu yɛnfrɛ no biem. Hwan na akɔmpleni? Elisha owusu amfɛ na obiara nkɔmpleni. Wate aseɛ? Nti bɔɔl no saa na ɛteɛ. Sɛ wofiri ha, sɛ womfiri ha na wabɛtena naturalize ama Ghana. Sɛ woba na wonyɛ adeɛ a, yɛmfa kuro no a afiri so mmɛdaadaa obiara sɛ woba a yɛndrɔpe wo. Ɛno ne mepɛ, ɛno ne baabi a me megyina. Wei ma obiara, ma nnipa nnan a wɔn din aba yi, yɛmfa obiara, but ba na wonyɛ adeɛ a, yɛma wo nkɔ. Anaa deɛ meka sɛ wonte aseɛ a? Wodeɛ because sɛ Romeo Laloski me ba. Sɛ wɔbɛtumi abɛbɔ aboɔ ɔman aboɔ ɔman no deɛ ɛha adwen but woba na wonyɛ adeɛ a me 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 deɛ no no ɛno asɛm nya no no. Sɛ ɛnyɛ kyinkyin atwa sɛ woyɛ yi yɛwɔ aburokyire nti no call up bia ɔsɛ yɛ frɛ wo. Mepa kyɛw saa na ɛteɛ. So performance no woda no adi ma wiase nyinaa hu sɛ oh bɔɔl wei deɛ Bugatti anaa Prof no bɔ deɛ a. Yes. Ne yɛyɛ call up a na yɛafrɛ wo na wabɛhyɛ mu. Ne asɛm nyinaa ni. Akoa bi wɔ akoa bi wɔ ɛyɛ Ludogorets Bernard Tekpete. Yɛ Tekpete yɛ a waba pɛn. Kosu akoa no bɔ no. Ɛɛ ɔno koraa kɔla koraa no. Nansi yɛn fr. Ɛ na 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 ɛyi so ɛgɛ no Edwin Jesse. Jesse bi so wɔn so goals a wɔbɔ no hɔ no. Wɔte aseɛ. Eti lɔski ebo mu nyinaa sɛ wɔn nyinaa bɛbɔ ama yɛ. Eti sɛ ɔba na sɛ nya lɔski mi si deɛ mɛtumi aka no no ɔba na nya yɛn fa wɔn kɔ. Woba nyɛ wo nko ara na wobɔ Blasters yiye. Ɛyɛ nnipa bebrebe na ɛpɛ sɛ wɔbɔ bie. Bebree koraa wonka Lɔski sɛ wɔn yɛ national call up hwɛ sɛnea abɔfo no yɛ wɔn si yɛ. National team ɛnyɛ common. Ɔte TV akyi. Ɔhwɛ sɛ yɛbɛfrɛ no a. Yɛbɛfrɛ no a. Dede. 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 Baayɛ deɛ na kɔyɛ sɛ bi a kyinkyin atwan. Yɛbɛfrɛ no, yɛbɛfrɛ no. Ɛno na ɛma yɛ team no sɛe no. Obi wɔ kora na ɔde ntoma akata ne ti wada ɔnhwɛ kɔ ɔno sɛ ɛdeɛ a me deɛ me man deɛ mekɔ mekɔ Ghana mekɔ bɔ ɛɛ o deɛ o bɛ sɛ o deɛ mo yɛ a monitor ma me na me me yɛ adeɛ kakra ɛɛ o yɛ saa na ti o sɛ awɛ o. But sɛ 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 yɛ wɔ key players bi a o ti de bi bɛbɛ fɛm. O ɛno deɛ ɛɛ ɛɛ issue ya. Sɛ sɛ Duku mpɛ yɛ a obenya call up. Hwɛ Ghana kora lɔski call up kora no mɛka mpɛ sɛ lɔski yɛ nɔɔso. Sɛ wode nyɛ Kudus mu a ɛne Partey paa na ɛyɛ stand out players a Losky sɛ yɛbɛfrɛ wɔn da bi a wode waa mo mo gyɛgye ma me. Wode Paul fo agyɛgye ma mpo akyɛw. Eh Kudus ne Partey firi hɔ adeɛ mpo akyɛw hwan a. Kudus ne Partey. Okay Kudus ɛne Jordan wode mmiɛnsa. Sɛ Duku mpɛ a wɔn nso ɔda ano ada. Okay okay Duku so betumi aba. So ate ase. Nti na sɛ bɛyɛ fɔ pe o. ɛyɛ fɔ. Ɛti na kyɛw sɛ tokuro de dɛm. Nti wɔn mu aka nyinaa no yes ɛyɛ likely sɛ obiara ntɔ position to hɔ yes. Elisha Wusu sɛ ɔbaa yɛ ɔn ɔbaa sɛ ɔno yɛyɛ kɔla pa. Saa ɛyi Alidu Seidu ɔn sɛ number 2 bi aba sɛ yiri nkyiw sɛ hwan no rasta bi no ɛhɛn sɛ wɔn nti wɔn mmienu sɛ wɔn wɔ sɛ na obi yɛ ɛna Tyler Lamptey kura sɛ bɛka de 2 no bɛyɛ 3. Trotsky ha Gideon Mensah sɛ ɔnam wei ne ti keka kɔ Derek Kɔn no so bɔ ɔbɛyi no. Saa guy ne sɛ ɔbaa mi nhyɛ da nhu ne bɔɔl biara. Tu mfe mmienu nie wakɔ cup nyinaa bɔ wasam brutaa. Ɛnyɛ nɛ. Ɔbɔ Blaster kyɛ paa nsi convince performance biara na ɔwɔ de ne. Trotsky sɛ wogye wo ho tom sɛ ɔyɛ Ghana sɛ yɛfrɛ wo a ebiara ne sɛ yɛma example sie o wate ate aseɛ nti wɔn nyinaa kyɛ sɛ tokuro dedada obiara ho mebɔ a tokuro da obiara ho nti fɔɔ pɛ na yɛyi wɔn agyina hɔ no wɔn deɛ Yɛsi di ɔmo de ɔmo de ntoma kora kura ɔmo ti a. Sɛ yɛyɛ call up no a yɛ likely sɛ yɛbɛfrɛ wo anaasɛ yɛmfrɛ wo. Anaasɛ saa nkorɔfoɔ no. Ɛyɛ nneɛma mmienu either you wobɛ wobɛnya call up anaasɛ yɛmfrɛ wo. Anaasɛ yɛmfrɛ wo. Saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Nti Losky Ghanafoɔ yɛ dɔɔso wiase bebrebee obiara so yɛ Ghanani obetumi abɔ mu na ayɛ yie. Asemɛru mu nyinaa sɛ ɔmo kɔ yɛnka ɔmo asɛm. Wate aseɛ? Saa ayi fa yi, saa ayi player a woka n'asɛm Asante sɛ yi midfielder yi a ne yɛbɔ ne din sɛ ɔyɛ adeɛ yi, kyerɛ Kofi kyerɛ yi. Kofi kyerɛ yi. Wɔn nyinaa sɛ ogyina 8 a na wotumi sɛ yes. Onim bɔɔl ne bɔ. Ti obiara wɔ hɔ Ɛsɛ kɔfa biara. akoa bi bae ayi Kwasi Appiah. Orofi no. Ɛyɛ kɔkɔɔ bi no. Ɛɛ. Ɛɛ sɛ ɔno yɛ ne kɔbɔ 2015 AFCON no. Ɛɛ ɛnde sɛ. Ɔhyɛ goal mi etimi kɔ afa ha no. Ɛɛ Kwasi Appiah time. Kwasi Appiah. Sɛ wɔn nyinaa no wɔn yɛ ahɔhoɔfoɔ. Yeah, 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 yeah. Ɛhɛn nti wo ɔno sɛ no nso ɔboa yɛn yɛtumi kɔ baabi. Yeah. Eti wo sɛ Kwasi Appiah nkasa nso ɔbɛyɛ na ɔtumi ma yɛ players kakrakra. Yes. Ti Losky me se door no is open for now. Okay. Ɛne yɛn nko obi a ɛtwɛn sɛ ɔbɛnya players aka ne deɛ ho. Country biara. Me se wokɔ ewo sɛ wokɔ ayi a Losky Gabonfoɔ no. Ahɔhoɔfoɔ nko ara. Wokɔ Cote d'Ivoire. Ɛyifo, Cape Verde foɔ yi, Portugal foɔ nko ara na wɔn wɔn bɔ bɔɔl. Saa na ɛteɛ. Mepa kyɛw o, wei deɛ example, France foɔ no wɔn fifiri he? Hwɛ wɔn nkyi, hwɛ wɔn nkyi. Lɔski, nansa na mekae 2018, lɔski yɛhwɛɛ ɛyi squad no na mehwɛ mehwɛ mu lɔski. Hugo Lloris nko ara na ne mfiri, wɔn maka nyinaa ahɔhoɔfoɔ nso, wow. N'Golo Kante wɔn mfiri, wɔn dade ntene wɔn ba kurom ha. Tchouameni mu nyinaa maa bibire ma bɛgye wɔn ne wɔn san kɔ. Eti lɔski, they are all foreigners, but wɔn abue dɔ no atoɔ sɛ Woyɛ willing sɛ wobɛbɔ ama yɛn a, ɛkwan mu da wobɛbɔ ma yɛn. Sɛ bia nka Morocco nkei sɛ bia opportunity bi aba sɛ ɛyi Barca young player yi. Yeah, Barcelona. Ana Real Madrid. Ɛyi na meka. Lamine. Lamine. Eh, okay. Sɛ opportunity aba sɛ ɔnkɔsi akan ma Morocco a. Morocco fɔ mfrɛ na. Ɛka mmirika wɔn bɛtuo no. Na Brahim Diaz wɔn ne wɔn mɔ World Cup nansen. Odi mmirika grama kɔtam no. Achraf Hakimi wɔn wo no wɔ France. Achraf Hakimi. Na yɛ fa adeɛ de mu ne awɔwɔfoɔ nko ara. Wate aseɛ? But ɛduru berɛ mu ɔden no, ɛkwan no mu da hɔ. Baabi ɛkɔ no, yɛhia ho sɛ moba bɛsei. 2022 koraa wɔtumi kɔ semi finals, but na Brahim Diaz abɛka ho ɛde kɔ Lɔsiko mɛ sɛ wɔduru he. Na yɛn ne sɛ yɛkɔ a ne yɛabo yɛn. Yɛnya adeɛ, yɛ team na ɛnyɛ amfa. Yɛbo yɛn si a yɛn ani so biri yɛn. Nti Lɔski, mese, ɔdeɛ yɛma obiara nte ase sɛ ɔdeɛ ɔba a, Lɔski, ɛkwan mu da hɔ bra. Na mmom woba na wonyɛ adeɛ a, yɛbɛgya wo kwan. Ɛno na ɛsɛ ma obiara te aseɛ. He said prof agye atom anaasɛ still For now, it's accepted in good faith. In good faith. Oh yes. Meme deɛ, meme deɛ, pɛde pɛde mu gɛ ka ne fan sɛ ɛyɛ ɔman, ɛyɛ competition yɛ kɔ. Ɛna deɛ ɛna di no, deɛ nyina yɛ hwɛ sɛ yɛ performance no ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ soro ama yɛatumi akɔdu level a at least yɛntumi ankɔ kɔ a yɛhwɛ sɛ yes by at least two eh, 2010 deɛ no bi eh, quarter final meme deɛ kam sɛ nka bɛboa yɛ ba yɛ pepee sɛ ɔmɛtumi de yɛ akɔ akɔdu saa level no ɛne yɛ nyina yɛhwɛ o players ne asɛm no yɛafrɛ nkurɔfoɔ bi a ɔmo ne wei mu nyinaa na ɛbobɔ faako ɔmo ba ɔmo nya adeɛ lɔski nkurɔfoɔ ba ɔmo nya adeɛ Mesi bɔɔl paa gye bakwa no yɛ meyɛ kɔɔ wiase paa yɛ bɔɔl Nike Williams gye bɔɔl wɔne nua ɛyi Nico Nico gye bɔɔl ɔhwɛ Nike panya na atena akasa Lɔski sɛ ɔmo hyia Madrid ɛne Barcelona a ɛne Atletico Madrid a wotumi sɛ yes bɔɔl Nike bɔ no Antoine Semenyo hyia Man City apanyan ɔhyia Chelsea apanyan ɔhyia Manchester Liverpool Arsenal Tottenham Lɔski ɔmo nfa ɔmo nfa yɛ ni agorɔ but ɔmo ba Ghana Lɔski dɛn ne yɛhu Eti yɛn yɛ deɛ no professor deɛ yɛbɛtumi ayɛ ne sɛ hwɛ ɛni kwa sɛ continuous afrɛ saa nkurɔfoɔ no biom. Ɛna ɛnyɛ obi aso nsa contract sɛ amfrɛ wo a wo ne yɛ bɛko. Lɔski sɛ wohu asɛm a yɛkɛn wo deɛ ka no pɛ sɛ me ɔsɛ bi mu nya adeɛ. Eti sɛ ɛneɛ Ghana foɔ mene ma saa contract mo mo amfrɛ me a mene mo abɛko ana mo bɛkɔ court. Yes. Eti me me de saa nkurɔfoɔ mmienu deɛ Lɔski. Sɛ nka yɛ drop wɔn a nka ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ adesuadeɛ de ma obiara sɛ ei Inaki Williams kɔmpo yɛ adrop no eti na sɛ yɛ yɛde wo ba bɛ replace Inaki Williams a yɛ a yɛamfo no ade na wobɛyɛ Ɔbɛyelɛ wɔn. Yes because sɛ ɔman no ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne man because after after World Cup yɛ san so a lot of competition yɛbɛbɔ AFCON qualifiers yɛbɛbɔ AFCON yɛbɛbɔ World Cup 2030 eti wo yere ho a still na sɛ Jordan mo yere wɔn sɛ ɔmo da wɔm yɛkɔ 2022 World Cup Qatar sɛ Partey kɔɔ bi Kudus mu kɔ bi, Losky, sɛ Jordan mu nyinaa kɔ bi. Ɛnɛ a wɔyere wɔn sɛ wɔbɛsan so akɔ mɛbɔ a, sɛ ɛnyɛ pira bi na ɛbɛba a, Jordan, Kudus, Thomas Teye Partey mu, eh, Alexander Djukum, Losky, wɔn wɔbɛka team no ho. Enti sɛ sɛ woyere wo ho a, team no a wosɛ wodɔ no a wɔbɛka ho no, yɛ next tournament wobɛsa de, wobɛsa akɔ. Enti Sɛ me no deɛ Losky me ne no nni asɛm biara ba ɔbɔ ɔba blasters a Losky ade no nyɛ yɛ sɛ yɛde pɔ yɛ sɛ mbɔ nyɛ sɛ yɛ kɔmɔ na kɔnya sɛ yɛ kɔ motivate sɛ ɔyɛ ne ho bɔ ɔmo ndrɔpo no na Nike Williams ɔnyɛ captain ɛwɔ bɛɛba o. Akyire dinn Losky ɛnyɛ fɔ yɛ sɛ nya ne frɛ. Ohun Losky because sɛ kyerɛ fɔri sɛ sɛ bebree na sɛ ɔntra sɛ ɔbɛyɛ Amazulu adwuma na ɔnyɛ ne sika kɔtra ne baabi sɛ ka nokorɛ sɛ wɔn nso yɛ Ghana ni wanye league wa All Stars typically Ghanaian ɛsɛ yɛn frɛ no biem eti Losky ne no kora nyɛ obi ɔno yɛkɔ wo na aburokyire a ɔba wɔn san so nyɛ adeɛ eti Losky me se yɛhia ɔmo a ɔmo nim bɔɔl ne bɔ ne yɛde ɔmo akɔ World Cup woka sɛ ɔna the whole Losky Argentina na wɔba no wagye bi na ɔba o. Na ano yi a coach ɔmu mpam wo no ɔba. Carlo Ancelotti wɔ hefa mpakyɛ o? Ɔwɔ Brazil. Ɔnam Brazil wɔ ɔba. Brazil fɔ ni bere abe. Ɔmo last time gye Ɛnyɛ 2002. Ɛnyɛ nɛ. Ɔmo si Ɛnyɛ agodie. Ɔmo ayɛ ti Brazil. Yes. Ntumi nkɔ over so many years a. Yes. Yɛnye World Cup. Over 23 years. Eti yɛ so hia players ɔmo yɛ committed ɔmo anya abere bɛ sɛ ɔmo bɔ bra. Yes. Yɛhia quality. Yɛhia ɔmo a ɔmo yɛ serious. Yɛne Cote d'Ivoire foɔ bɔ bɛɛ ɔmo abɔ bɛɛ 25 games ɔmo anconcede Tunisia anconcede ɔmo kɔ World Cup no bi yɛtea ne ka yi Momma Comoros momma ne. me nam ase na yɛmɛhwɛ kɔtɔkɔ. Okay. Nyame yɛ adom ɛkyena dɛn na wɔsɛ kɔtɔkɔ yɛ against ɛyɛ WAC of Morocco na kɔtɔkɔ tumi kɔ wɔn anim. Yɛba abɛdi ho nkɔmmɔ sisi a na Ɛhia yɛnhwɛ paa. messages ahodoɔ bi aba. Ei bebree aba. Ah bebree aba. Oh okay. Na yɛnyi mfiri hɔ quick one. Ah wei yɛ Ntim Set ɔse good morning I'm watching you live from ɛyɛ Tamale UDS ɛyɛ campus. Greeting to all True Faith Church members at Sehwi uh, mile 5. You guys are doing great job. More fire. Chelsea is winning today. Hey, okay. Yeah, here's a bit me afar. Now, Starboy watching watching the show live and clear at Afmim Airport. And I also at the bar, yeah. Now, a boy Nico Nicholas. Ɔse more fire Losky and your crew you guys are doing a great job greasing to ɛyɛ Bugatti ɛna ɔno nso ɛde baeɛ na Stanley ɛyɛ Boadi ɛhɛn Boadu nso ɛwɔ Nzara ɔse Losky I'm really loving the heat this morning ɛna ɔno nso ɛde baeɛ ɔno kura na ɔse good morning family I'm watching you live from Sehwe Nzara shout out to Elder James and his wife sister Monica all doing the listening at ɛyɛ Nzara ɛna ɔde ɛbaeɛ na ɔbɔe ne ko ɛsan so de baako baeɛ. Ah, teacher ni na. Oh yeah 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 yeah. yeah. Ah, Nzara, okay. Stanley, nice. Yes, yɛn tia no. Okay. Ɔn sɛ ɔsan so yɛ reporter de ma City TV. Yeah, City TV. Yeah, ɔnye nipa ato. Okay, ɔnye nipa ketewa koraa. Ɔyɛ nipa paa. Yeah, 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 Stanley, Stanley nipa. Ah, me ne Kofi deɛ ne nana. Oh, yeah. Ɔyɛ nipa paa. Ɔyɛ film blogger. Ɔyɛ film papa. Yeah, ɔte biribi ase. Ɔyɛ brutal. Yeah, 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 Stanley. Brutal. Ɔyɛ brutal. Na ɔbɔ ne ko san so de ba. It's more fire, Losky and your crew. You are doing a great job. Ɔsan so de ba yɛ. Na Pedro Pedro wa Madina Cruz ɔno nso de ne deɛ baeɛ. Ɔse monitoring the best sports show live and clear at okay, live and clear inside India India day. Okay. India. India. Eh. Wohwɛ Kumasi blɔn ne bi. Kumasi blɔn ne bi. Eh. Kumasi hyɛ aseɛ. Eh, Kumasi Tano so, Kesben Junction. Hey. Oh, okay, wow. Main station. Wow. Yɛfrɛ no sɛ? Pedro Wa. Pedro Wa, okay. Na sɛ ɔyɛ ɔbaa no. Ɔbaa. Pedro Pedro Wa. Wow. Na sɛ ɔyɛ nipa mmienu o. Ɔno a. Ɔno a Pedro sɛ bi a Pedro no yɛ bɛrima na Pedro Wa no yɛ ɔbaa. Obi ne ne girl na ɔmo aka bɔ mu de message ni ba na. Ɔno a. Pedro Pedro Wa. Pedro Pedro Wa. Na ɔhwɛ ne guy de Pedro. Ɛna ɔno ɛde ɛde Pedro Wa bɛsɔ so. Nti ebetumi aba ne saa. Na Ebenezer Anaefi, me ankasa me ba no, me piesie. Ɔsi keep the fire burning father. Hey, Chelsea kuno. Ebe kuno sɛ team papa deɛ. Forever. Nti ne ne ɛ play so wɔ social media wɔ saa. O papa o papa wɔ Manchester. Ɔkɔ pɛ dɛ wɔ Chelsea. Obi apɛ bi anaso mbɛ Akwadaa nwu da. Chelsea kunu. Osi Chelsea kunu paa. Nti osi ma menkyɛ wɔ ne abusuafoɔ no nyinaa ɛnɛ anɔpɛ yi sɛ mo nso mo monitor dwumadie no. Nti Kofi mo ma yɛndi nkɔmmɔ ɛba kɔtɔkɔdeɛ no. Ɛdɛn na kɔtɔkɔɔ sɛ yɛ? Dɛn na kɔtɔkɔ de gu akwan mu a ebetumi aboa because WAC-foɔ no nyɛ bayerɛ a ɔbrɛ wadwo. Team na no ɔde paa. Prof. Lɔtikala sɛ ɛno Abuga yɛ Morocco fo project. Okay. Ɔyɛ ɔmo ho adwuma. Alan sɛ ɔhwɛ WAC krampa a ɛyɛ team a ɛno yi na ɔmo taa bɔ CAF Champions League. Asɛ na nsi na ɔmo performance aba fam akra ɔmo adrop aba CAF Confederation. Confederation, yeah. Ɛwio no sɛ Ghana yɛ team sɛ na ɔmo bɔ CAF Champions League no ɛyɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts. Yɛ Kɔtɔkɔ nso sɛ ɔkɔ Africa obiara mu Kɔtɔkɔ team no na yɛnim project a Morocco fo no started from beginning. Na Buga mɛyɛ te aseɛ no sɛ ɔmo started from 2017 nhyɛn nkyɛn bia o. But ɛnɛ sɛ ɔhwɛ Morocco man na ɔmo football, everything is has been an intact. In terms of facilities. Facilities, performance, kasɛm biribiara ɔmo yɛ on top. Eti sɛ wɔn ne WAC fo ebesi aka from Morocco a lɔsike for now no yɛka the campaigns in ɛyɛ Africa, ɔmo akɔ World Cup. akɔdi ɛyɛ semi final, ɔmo national teams no. Ɛne ɔmo under 17 yɛkɔ tournament biara, ɔmo performance kɔ soro. Yɛkɔ under 20 a, Lɔski, nkurɔfoɔ yi ɔmo bɛ sɛ ɔmo ha yɛ because one record a Ghana foɔ yi di ho ɛyɛ 2009 yɛkɔgye World Cup. Nkurɔfoɔ asan so akɔ World Cup, ɔmo akɔ final. Because ɛwɔ under me 20. Ntwa ɔno, hwɛ deɛ Morocco foɔ no yɛ a, wɔkɔ ɔman bi te sɛ France a, wɔn akɔsi football facilities ɛwɔ hɔ. Sɛ France foɔ no yɛkɔ wɔ mu hɔ no, wɔn bɛkɔ hɔ anytime biara akɔyɛ training na ɛne wɔn philosophy no, ɛne wɔn deɛ na meet. I meet. Sɛ nke sɛ bi wɔn bɛhia wɔn no, wɔn bɛsi akan deɛ mu a, wɔn national teams na wɔn ba wɔn mlɛ. You see one project. Oh yes. Eti daakye bi Morocco foɔ deɛ, how wɔn si bi yɛ wɔn football na ano ɔden. Yes, eti sɛ for now team bia wɔ Africa biara saa wɔne saa nkɔfoɔ no team, either sɛ national team o, sɛ mmaa no side o, sɛ mmarima no side, sɛ club side o, Lɔski, sɛ ɔnom kɔhyia a, ɛyɛ big blow ɛde ma that particular team no. Ebi for now kɔ mpo, Egypt ɛne Morocco foɔ kɔhyia a, ana ɛyɛ big task ɛde ma Egypt. Wɔn ne Senegal ɛne Morocco foɔ kɔhyia a, ɛyɛ big task ɛde ma Senegal. Eti ne Africa deɛ, obiara ne Morocco national team or club side ɛkɔ akɔhyia, Lɔski, ana ɛyɛ big task ɛde ma that particular team no. Kɔtɔkɔ ɛyɛ team a, Lɔski, yɛnim sɛ on a good day Kɔtɔkɔ naa ne yɛnim spirit a ekura Kɔtɔkɔ no. Lɔski, sɛ Kɔtɔkɔ kɔbɔ game na sɛ wɔn nya that spirit na ɛnfa no saa team no ne opponent na wɔn ne kɔ akɔhyia no, so wɔn nya that spirit na ɛnde bia yɛka sɛ Kɔtɔkɔ team sɛ wɔkɔ akɔbɔ na spirit na ɛwɔ team sɛ fa a, ɛnfa no performance a wɔde ba o. Lɔski, player bi wɔ ɔnyɛ adeɛ abɛtɛ mu a, fine, na ɔyɛ bad player o, but ɔbaa Kɔtɔkɔ no, yɛ nkɔfo bi a na eti sɛ nka wɔn performance kwan po bɛ de ɛbɛkɔ so dan abɛtɛ mu a, but ɔbaayɛ no, spirit na form asese abɛtɛ mu a, ɛyɛ the face of Kɔbea Asante Kɔtɔkɔ. Meboa sɛ wokae Kwampoku. Kwampoku. Kwampoku from ɛyɛ Nkoranza, ɔbaa ne first time no na spirit no wɔ ne mu paa, but ɔkɔɔ Algeria na ɔsan so baa, Lɔski, for now yɛnim Kwampoku nneɛma nhyɛ nkɔ yie yɛ na Kwamo Poku ba no, obiara mi sɛ nka obe take over on abɛ on aberante a yɛfɛ Abɛtamu a, but Abɛtamu a kyerɛ sɛ football nankasa deɛ, Lɔski, for now no ball wɔ ne bɔ. Eti that spirit na Abɛtamu anya ɛne some of the players, one example sɛ Amidu Akwa, Peter Amidu, wɔn nso that spirit ni bi afa no. Yɛ sɛ wɔgyina Kɔtɔkɔ game mu a, wotumi sɛ wɔn mpira, Lɔski, na sɛ wɔ fɔm na sɛ coach nya gyide de ma no sɛ ɔnkɔ start game a, Lɔski, wɔtumi deliver. Eti Kɔtɔkɔ game wei no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ 12 players. Lɔski, supporters wɔ sɛ wɔn play major role ɛwɔ this particular game. Sɛ wohwɛ deɛ ɛba wɔ social media nso deɛ, akyerɛ sɛ supporters no bɛkɔ paa. Yes, ɛwɔ sɛ because ɔmo kɔ. Yɛnya a lot of people a mo ɛɛto ticket. Ebi mo de buses ahodoɔ esisi joint joint a, Nyame adom, ɛkyina mo de kɔ Accra Sports Stadium. It's very necessary papapa. Ɛkyɛ wɔ sɛ ɔma, ɛkyɛ wɔ sɛ ɔma kuma, ɛwɔ sɛ Kumasi yɛ dinn na wɔn nyinaa kogu Nkran. Lɔski, saa game sɛ nke Kumasi na ɛbɔ anke asɛmofo na ɛbɛka no. Ɛyɛ Kumasi a asa nka yɛ nyinaa. Nka yɛ pɔn show na nka yɛ nka nyinaa yɛbɛkɔ. Nkɛsɛw ɛyɛ Kumasi a, nka wei nka asɛm foforɔ ɛna nka yɛ ka, but the thing is Kɔtɔkɔ team no, the whole Ghana, baabi a Kɔtɔkɔ bɛkɔ biara no, ɔwɔ supporters. Baabi a Kɔtɔkɔ nkɔbɔ no game wɔ Tamale, ɔnkɔbɔ no Accra, Accra no Hearts foɔ na ɛwɔ so, still Kɔtɔkɔ supporters wɔ hɔ. Ɔnkɔ ɛyɛ Takoradi, ɔnkɔ Cape Coast, ɔnkɔ Koforidua, ɔkɔ Techiman, ɔkɔ baabiara, Lɔski, Kɔtɔkɔ team no ɛwɔ supporters ɛwɔ hɔ nom. Eti wei ni deɛ esi players ni si, Lɔski, wei no tactics bɛyɛ adwuma, but the end of the day no, ate baako a ɛyɛ mmea sɛ na nka gyina nka ɔsɛ Kɔtɔkɔ di kan kɔ away. Sɛ nka Kɔtɔkɔ kɔ awie a, Lɔski, nka nka bɛboa pa na nka ya yɛahwɛ results na wɔn de firi awie no yɛ dɛ ɛba no. Morocco fo no yɛ, wɔn yɛ stubborn. Sɛ nkɔfo wei ba Ghana ha ma Hearts wɔn wa nɛ okay. Ɛna Hearts fo kɔɔ hɔ six goals. Lɔski, Hearts ɛhyɛ wɔn 1-0 na obi sɛ Hearts kɔ wɔn anya adeɛ koraa no, Hearts at least wɔn kɔ akɔpɛ draw. Lɔski, yɛn ni bɛyɛ so no na six goals ɛna wɔn de ba Hearts ɛwɔ Morocco hɔ nom. Eti sɛ Ghana yɛ teams ɛne Morocco foɔ no kɔ akɔhyia a, ɛyɛ big task ɛde ma yɛ for now. Baloski, Kɔtɔkɔ team no nfa nhyɛ wɔn team sɛ game no, either they like or not, ɛwɔ so wɔn bɔ. Baloski, Kɔtɔkɔ ayi bi pɛn, yɛn nim Kɔtɔkɔ team a mmerɛ nkɔfoɔ bi abɛbɔ bi yɛ, ɛne saa nkɔfoɔ no yɛbɔ mu di ne yɛ den ɛde ka Ɛde ka asɛm. Asɛm. Ɛne yɛse ɛyɛ Steven Oduro mu, yɛbɔ Joe 100 mu, Lɔski, yɛbɔ players a ɔmo perform yɛ de ma Kɔtɔkɔ team no a. Ɛnɛ yi sɛ wohwɛ Amos Frimpong ɔmo kora mpo a, ɔn sɛ wɔn team manager de ma Kɔtɔkɔ. Eti nnɛ yi Kɔtɔkɔ team no onim dada. Eti ɔmo mpɛ ɔmo players na ɔmo wɔ hɔ no ahu sɛ yɛyɛ mpɛn so no Losky ne yɛtumi hyia big games ɛse sei but at the end of the day no yɛtumi yɛ dɛn ɛtwi fa saa team no so. Kɔtɔkɔ ne Kwara United deɛ no, Yes. yɛhu sɛ players bɛyɛ mmiɛnsa atwe bɛn Amos Frimpong. Yeah. Ewu sɛ senior man, yɛ first time a yɛde kɔbɔ Africa ni, wo deɛ wabɔ bi da. Yeah. Na kwan bɛyɛ na yɛmfa so approach game no. Yes. Yɛhu supporters no sɛ wɔn atwa park no so ahyia a, approach bɛyɛ na ɔsɛ yɛde wura mu. Yes. Amos Frimpong ma wɔn a lot of advice. Advice. Yeah. Otu wɔn fo hyɛ wɔn nkuran ka nsɛm bebree de kyerɛ wɔn ma players no nso tɔ wɔn tirim ma wɔn tumi qualify a wɔn kɔ this stage. Ti mehu ne sɛ players nankasa no sɛ wɔn tumi yɛ biribi de boa team no a, ɛnyɛ team no a search na wɔn yɛ biribi de ama wɔn. Wɔn as players no ebi ano sɛ Albert Amoah yɛ campaign for Blasters. Nti woyɛ player na wosɛ wodu saa bigger stage sei a, ɔsɛ wo showcase ma wiase nyinaa hu sɛ bɔɔl no wonim bɔ. Sɛ yɛma akwanya no a, wobɛtumi deliver. Yes. Nti daakye bi nso yɛbɔ Kotoko players din de aka asɛm a, at least wo nso ɛbɛyɛ wo dɛn? Yɛbɛbɔ wo din de aka because sei Samba baeɛ ɔyɛ foreigner o, but yɛnhwɛ the performance. Samba Kotoko team no, Losky yɛkɔ defence a, Losky ɔyɛ super. Eti from defensive department to midfield to attack, Losky wei no nyɛ tirimudɛ. Ɛwɔ sɛ keeper no a wɔsɛ ɔmo kasa kyɛ no paa no saa antis bi sɛ ɔyɛ comedian o, wodwe ho a wonte aseɛ. Tɛm a kɔtɔkɔfoɔ ni abɛ no na Kamara akyi bɔ bi sɛ like na agorɔ ni so. Keeper, to be honest with you, Kamara ɔyɛ fine goalkeeper. Okay. Baloski keeper na agorɔ wɔ n'ani so. Ne nneɛma bi a ɔyɛ no. Ne nneɛma bi wɔ hɔ no Baloski wɔyɛ a ayɛ sɛ tɛm a no ɔno na ɛwɔ Manchester no. Tɛm a Manchester foɔ ni abɛ na akɔ di ɛde bɔɔl no yi di agorɔ. Lɔsi wei highest stage. Yeah. After this stage sɛ kɔtɔkɔ tumi fa wiem a. Saa North Africans no deɛ wode nneɛma di agorɔ a. Yes, waso Yɛde bɛyɛ hye. ɛkɔto ayifoɔ no, baabi ne Gold Stars. Yes. Wɔn a ɛhyɛ wɔn tu wɔ Accra Sports Stadium, wɔn kɔ agye enum. Na wei kura no sɛ wohyɛ no wɔ ha na sɛ wokɔ nom a, first half ɔbɛtra sɛ ɔbɛtete ne ho, second half bɔɔl no yɛ mmɔ bio. Ɛyɛ Morocco. Me me menim sɛ Buga bɛyɛ Moroccans no sɛ wɔn hyia kɔtɔkɔ a, ayɛ na ɛkɔ sɛ menim sɛ ɔbɛyɛ ho adwuma ma yɛhu deɛ ɛkɔ so. Tactics nyinaa wɔ so wɔde ba. Oh, yeah. Nti me deɛ me motivation a mede ma players no. Okay. Wei yɛ kɔtɔkɔ. Ɛnyɛ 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 Ghana asɛm, ɛnyɛ Hearts asɛm. Wei no ɛyɛ Ghana rather, ɛyɛ Ghana asɛm. Yeah. Ɛnyɛ Hearts ne kɔtɔkɔ asɛm. Me meyɛ pure Hearts of Oak supporter. Okay. But the end of the day Losky, sɛ kɔtɔkɔ team no rekɔ anim a, Losky obiara bi sɛ, ei, Ghana team ofiri he? Ofiri Ghana meboa. Yeah. Eyi ne sɛ Kɔtɔkɔ team no kɔ ɛkɔ n'anim a, yɛmfa sɛ Kɔtɔkɔ akɔlefa kɔ n'anim na Kɔtɔkɔ bɔ against El Ahly wɔ Kumasi a Losky ɔfa kaa kɔhwɛ bi a ɔmlɛ. Saa. Eti Losky meme deɛ from goalkeeping no keeper no Losky ɔnyi agorɔsɛm no mfiri n'ani so. Okay. Wei a higher stage. Na keep eh, eh, coach no so players na ɔmo yɛ ɔmo yɛ eager yɛ ɔmo sɛ yes performance no wɔ hɔ ɔmo etimi confident yɛ obi wɔ no ma Losky ɔyɛ adeɛ pa but sɛ ekodi stage a na sɛ ɔfam bo ɛno na mebɔ mpae sɛ ɛma bi nsi wɔ kɔtɔkɔ team for now. Okay. Kɔtɔkɔ bɛtumi awene Baloski ɛyɛ big bro. Ɛde ma kɔtɔkɔ. I'm telling you. Ɔmɛbrɛ. Ɔmɛbrɛ papapapa ɛyɛ big ɛyɛ big ɛyɛ big task sɛ meyɛ fairness paa deɛ a game bɛtumi ayɛ draw. Draw. Yes, ɛwɔ Accra. Wow, draw deɛ ɛmoa. Ɛmoa but Losky pɛ nkɔfoɔ a wɔn ba no. So ɔte ase? Me kɔtɔkɔ wini a bɛyɛ me de o. Sɛ kɔtɔkɔ take wɔn chances a. Yes. Wɔn etumi awini because saa North Africa wɔn defence ayɛ na ɛnyɛ o. Yes, wɔn defence ne. Sɛ yɛ nya Amidu Akwa. Yeah. Sɛ onya ne day. Ɛwɔ ntɛntɛnoa hɔ. Yeah. Na Abet Amoa mo enya wɔn day a. Yeah. I hope so sɛ kɔtɔkɔ betumi awini game no bɛyɛ 2 goals. Because against WAC. Yes. North Oh. Africans ɔmo defense no ayɛ ana ɛnyɛ gidigidi bi asa. Maloski sell off North Africans ne Morocco bi sɛ ɔmo anso na eh, Pyramids ɔmo a last year ɔmo bɔɔ yɛ ɔmo di ɔmo ɔmo defenders ne bɔɔ yɛ a ɛkɔgye CAF Champions League no o. Ɛna Maloski meka for sɛ now deɛ ɔmo nyɛ ɔmo yɛ ɔmo team no yie o. Sɛ Kɔtɔkɔ tumi take ɔmo chances yie a, sɛnea wohu ne sɛ bɛyɛ tumi ayɛ draw no, Kɔtɔkɔ bɛ win wɔ ha. Sɛ North Africa sɛ Algeria ɔmo firi North Africa. Oh yeah. Ɔmo bae ɔmo de ɔmo defense ne ba bɛhyɛ ɛyɛ baabi ne Gold Stars ɛsan so kɔhyɛ ɔmo hɔ nom. Meme deɛ menyaeɛ a Losky menyaeɛ a nka Kɔtɔkɔ bɛ deɛ ɛbɛ win pɛɛ but pɛɛ deɛ mehu no. Okay. Ɛne team na ɛɛba no ɛne team na for now okura Kɔtɔkɔ no. Kɔtɔkɔ defense no Losky nkurɔfoɔ bɛtumi ahyɛ goals. Okay. There's no way sɛ WAC fo bɛ Ghana hanom a wɔn nhyɛ goal. Eti sɛ Kɔtɔkɔ bɛtumi awe ne deɛ a. Kɔtɔkɔ bɛ concede a goal. Oh yes, wɔn bɛ concede goal. Okay. But mehu sɛ Kɔtɔkɔ nso yɛ den ɛwɔ goal hyɛ. Wɔn bɛ concede wɔn bɛhyɛ. Okay. Maame na wase na kɔ prepare foreign ne bla. Yeah, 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 yeah. Na yɛn kɔ Buga hɔ. Okay. Buga. Yes sir. Before sɛ ɔba maame yi message wei mfiri hɔ. Ɛtoatoa so wɔn. Ah, ɛtoatoa so. Ɛhia paa sɛ hanom yɛ best sports station. Mito the sports ɛyɛ me messiah anaasɛ sports cardinal. Okay. Ɔsɛ good morning Aloski the sports messiah today Chelsea will win. Message bi sɛ dɛ meka yɛ ana ɛyɛ me den paa. Good morning Aloski the sports messiah today Chelsea will win. Listen to all my friends at Sehwi Aprutu especially Nana Abochi ɛna ɔno nso ɛde brɛ yɛ ɛwɔ ha sei. Buga. Yes sir. Prof ɛde ne deɛ no akɔsi. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ on the field of play no agoprama no so dɛn na ɔsɛ ɔmo yɛ? Nneɛma bɛn na ɔsɛ coach Kalim Zito ɛne the boys no ɛde wura mu na Kɔtɔkɔ tumi fa win Nyame yɛ adom ɛkyena. Yeah, Aloski man, mahu coach Abdulkarim Zito na ade no a asɛm no a ɔka no nneɛma nukura nie. Ɛm sɛ menim sɛ mede maa chairman koraa deɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa. Yeah, ɛm sɛ ɔse for the sake of our supporters we have to kill ourselves. Ɛnora. So mo kun mo ho. Supporters no nti. Because supporters no bɛkɔ paa. Ɔn sɛ from Kumasi to Accra emu wa o. Long journey. Wɔn ne Kwala no after game na supporters no bi ne nsɛntwerɛfoɔ di nkɔmmɔ obi sɛ ofiri Takoradi obi firi sɛ ofiri Tarkwa obi sɛ kyerɛ sɛ ebi mu firi akyirikyiri because of kɔtɔkɔ ne football nti kɔtɔkɔ paa dodoɔ no bɛfiri akyiri na ɛkɔ paa Nyame adom akyina nti ɔka saa na sɛ odi kan na wanka ne yeah odi kan because ɛbi ne sɛ yɛka the journey ɔte aseɛ wei amanfoɔ bɛkɔ paa amanfoɔ bɛkɔ paa because crucial game ɛno nti sɛ supporter bɛfiri western ha na wakɔ anaa ofiri Tamale abɛsen akɔ Accra Sports Stadium pàtó ate aseɛ ɔkɔ seeking for some good results anaa fine results afei deɛ obɛduru yɛ a na ankɔ yie ɛbɛha adwene ɛnɔski ɛkyerɛ sɛ coach no nso wɔ nsɛm a ɔka kyerɛ players no sɛ supporters no ba o ɛnɛ deɛ munim yɛ no ɛsɛ mo kyerɛ ma manfo sɛ munim adeɛ no yɛ. Adeɛ baako a ɛma game wei ma menya awerɛhyɛ bi wɔ mu sɛ How a yɛmfa mfiri ɛyi ɔpem soɔ. Okay. Hwɛ sika bokyena a watwa de ama For about 18 billion. 18 billion sɛ ɔmfa nyɛ preparation. Yeah, for the two games. Ahead yeah. of two games no. Sure. Home and away. Yeah. Hwɛ Dr. Kwame Kyei. Sure. 500,000. Hwɛ amount of money. Yeah. Saman bi wɔ Kumasi ɔwɔ restaurant. Yeah. Ɔyɛ CEO. Sure, mɛ ma hwɛ no paa. Ɔno nso de sika bi atwa. Ɛnyɛ ɔno nko ara. Bebrebe. Ebi mo de buses ahodoɔ ɛne amount of money. Yeah. A wɔn de ɛsupport kɔtɔkɔ. Huge amount of money. It's serious. Ɔpanin baako koraa deɛ wɔdi kan ama 5,000 wɔse kɔtɔkɔfoɔ awie ni a winning bonus ɔno a obi yɛ nyae ɔno a bɛtua. Tiloski ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔ bere bi a na ɛwɔ hɔ na na kɔtɔkɔ mpanimfoɔ no bi tumi ti sika yes ɛno na ɛsɛ ba no. Loski adeɛ a Chairman Solo yɛ na ehu. Chairman Solo bɔ adwuma o. Wow. Ɔnkɔɔ baabiara Loski. Chairman bɔ adwuma papapapa. Adwuma no ara na ɔyɛ no. Yɛ yɛwɔ leader bi wɔ hɔ a ɔwɔ leader qualities na ɛboa. Yeah. Ɛna luck san so wɔ ne ho. Saa na ɛteɛ. Because hwɛ ne pɛn so. Christopher Damanya sɛ kɔtɔkɔ kɔ Africa. Ɛɛ mo kɔ Ɔyɛ Africa. hu saa nneɛma wei o. Daabi. Papa o deɛ na ehu. Wei adeɛ baako ne sɛ ɔse kɔtɔkɔ supporters a wɔn register for Fabu Essentials no. Obiara. Obiara ɛkɔm flee. Yeah. Yeah. Wo deɛ ano sɛ yɛde bus no bɛsi hɔ a wo deɛ tena bus no mu. Yeah, yɛkɔ a. Firi bus no wo san so akɔ akɔhwɛ game no flee o. Sure. Wo tena Sure. bus mu flee. Sure. Adeɛ a aka ne sɛ yɛde mpaebɔ ɛɛtaa akyire sɛ obiara kɔ akɔdu Ɛno asɛm ara ni. na wakɔ park na wakɔhwɛ game no flee bɔ. Yes. Lɔski wotumi sɛ wɔsan so de nkane kɔtɔkɔ na na amanfoɔ bɛforo pole floor light no Oh, yeah, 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 wɔn san so yeah, ba yeah, biem yeah, yeah, yeah. na asɛm baako lɔski na metie no na wɔse sika no a amanfoɔ de ama no no nyinaa no si ewie game no a Ɛbɛyɛ akontaa. wɔsɛ wɔbɛgyina wɔde phone no sɛ bɛsi n'anim na wakyɛke waka deɛ wei sɛ na menyaayɛ wei deɛ wei ɔno deɛ sika na meakyira no Oh, yeah, sika no sika sɛ deɛ, tam sika deɛ. nti wɔmfa ɔsɛ obi sika wɔmpɛ Trotsky nea mehu kyɛ sɛ amanfoɔ asan so anya ɔdɔ yɛ dɛn ɛsan so de ba kɔtɔkɔtim no mu biem. Trotsky ɛyɛ crucial game paa because Trotsky na wonim biribi ɔsɛ coach no ka kyerɛ players sɛ Trotsky wonim Messages ne ba o. ɔwɔ sɛ ba ɛnɛ deɛ hit wɔ ha paa ɛnya nkɔɔ baabi a Ɔpɔn okay ɔsɛ am ɔpɔn kyekyereku. Eh. Kudus guys, Kudus guys. Kudus anaa Kudus? Ɔsi Kudus. Oh, okay, no problem. Ɛna yɛ Kudus. Uh, Kudus. Okay. Kudus guys for your hard work. Ɛna ɔno nso de ba yɛ na Milito nso sɛ ɔntumi ntena wasa de baako aba. Ah, sɛ ɔde ba ɔno Ɔsi problem. Amilito the sports doctor. Okay. Watching live from Accra. Ɔsi go ɔsi God. Hey. Na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Nyame yɛ adom ɛkyena. Kɔtɔkɔ bɛdi nkunim. Kɔtɔkɔ bɛwini. Oh, okay, no Kɔtɔkɔ wɔ fly Ghana flag high. Okay. Ɔse greeting to my lovely wife. Hey, de bia ɔsesa Da wife. biara, woyɛ Ellen foforɔ. Owusia inside Koforidua and all my friends at Sehwi Aprutu. Okay. Ɛna ɔde baayɛ. Okay. Nti sports doctor. De bia ɔsesa wife. Sɛ wini deɛ sɛ ɔde no ato baabi. Yeah, Losky, ɛyɛ crucial game but wate aseɛ. Okay. Cause Kɔtɔkɔ one, ɔmo adi kan yɛ the confidence ɛdi kan yi Kwara afiri mu. Ɛno nti Losky expectations no ɛwɔ soro paa. Na Losky, deɛ ɛma Ghanafoɔ no bi mu yam hyehye wɔn ne sɛ, South African ha no, Ghana ha, sɛ yɛkɔhyia North Africans foɔ no a, yɛ a yɛntumi mmu wɔn mu. Okay, yɛbrɛ. Yɛbrɛ, ɛno ne adeɛ a aka. Losky, yɛbrɛ. Na Losky, deɛ ɛma me no mehu ne sɛ, Losky coach no nnɛ ɔsɔ ne Losky ɔmo hia sɛ ɔmo ne players ne di nkɔmɔ. Yɛ me kɛse odi m'akyi a. Medi w'akyi Hwɛ paa. ɛwɔ sɛ wo ne players ne di nkɔmɔ sɛ de biara no nkurɔfoɔ yi ba ha a, Ɔmo ha yɛn. ɔmo bɛbu yɛn. Nano yɛn nkyɛn, ɛno koraa yɛ typical example. Libya ne goal star Mediani 7-0. Gold Stars, 7 home and away. Ɛka 7. nson clean sheet ɔmo ankɔnsini bi. Wopɛ koraa Losky bɛtumi ayi saa game mu ahwɛ sɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ no si bɔ ɔmo bɔɔl no yɛ a yɛntumi ɔmo nti mu a Nyankopɔn ayɛ adom a mo sɛ mo ba bɛhyia WAC yi. Okay. Deɛ na mo sɛ mo yɛ mo ne ɔmo nyinaa wɔ the same pedigree. Mo nyinaa mo bɔ Champions League na yɛ drop aba fam wote aseɛ. Yeah. Ɛneɛ yɛkyerɛ wo sɛ WAC no a ne yɛnim ɔmo berɛ bi a atwa muo no ɔmo nso aba fam sɛdeɛ kɔtɔkɔ team no Aba aba fam. fam no ara. Tie no momfa nsie ni na yɛnkyerɛ sɛ berɛ bi a atwam Hearts ɛtumi North African foɔ no bi firi mu. Yeah. Yɛn nso bɛtumi ayɛ sɛ bi kɔtɔkɔ ayi dwa firi mu da. Yeah. Yɛn nso bɛtumi ayɛ. Mo nso mo berɛ nie. Okay. This is your time. Kyerɛ biribi. Deɛ nti ɛba a yɛde wo ba kɔtɔkɔ no, this is your time. We bought you for the Champions League. Yeah. Anaasɛ kɔfɛ Confederation Cup ɛnyɛ league. League deɛ anka yɛbɔ ne saa. Ɔpem sɛ ɔsɛ trophy bi si Afono ohun no. bi akyɛ. Wagye agye agye a. Confederation and Champions League ohun bi akyɛ. Ne nti na watam sika ante sɛ yɛde ama team no. Yes. Sɛ mo nfa nyɛ preparation. 18 billion. Aside na sika amanfoɔ tua wɔ akyire. Losky, obi wɔ hɔ koraa wokɔɔ n'aso yɛ yɛ a 5000 gye 50 million. Eh. Sɛ bi wɔntumi mfa nyɛ ade foforɔ for the love of the club. Nti Losky, deɛ na players nso bɛyɛ de ama supporters no, it's all about win. Losky, na wonim biribi? Sɛ nkurɔfoɔ no ba kurom ha a, their mindset ne sɛ wɔn ba bɛpɛ biribi de afiri ha akɔ. Wobɛhyɛ no koraa goals no Sɛ nnɔɔso. wɔn nya draw koraa yɛ na wɔn pɛ. Wɔn bɛyɛ okay with the draw. Na sɛ wokɔ away to Morocco a, Losky, it won't be on a silver platter. O dɛbi dɛbi ɛhɔ deɛ ɔkɔ deɛ a. Wobɛbrɛ paa. 90 minutes no bɛkɔ na wie yɛ na waso ayɛ hye. Wobɛbrɛ. Because pressure upon pressure mo de bɛma wɔn. Yɛbɛma wɔn ho akyerɛ wo. Na Losky wonim adeɛ a na wɔn yɛ. Sɛ wo ne wɔn resi aka no mu sɛ woyɛ adeɛ a, tie nie paa o. Sɛ wo ne no rebɔ sɛ kyena deɛ yi, Yeah. na sɛ woafoɔ no sɛ kɔtɔkɔfoɔ no yɛ adeɛ a, frustration. Wɔn de da fam. Wɔn yes, wɔn adwuma ano no. Losky ti ɛno no yɛ fam. Secondly, sɛ wɔn hu sɛ fam da no still na nkɔfoɔ no mo yɛ adeɛ a, then next you are free. Wɔn complaints. That's how they are. Ti Losky, saa Saa nneɛma wɔn nyae. Losky deɛ wɔn na sɛ afɔ nyinaa yɛ kɔ wɔn yɛ. Okay. That's their criteria. Wɔn hu sɛ wɔn ntumi ne wo mmɔ a deɛ wɔn yɛ nie. Players, the referee anaasɛ mami abɛpira me ho. Mo hu ano ɔda. Wokɔ bɔɔl no ekɔ no wobɛte w'ani no na wɔda ɔno ne pom a wapira da hɔ. Losky ɛno ne adeɛ wɔn de abo Africa fɔ ne saa for years yɛntumi. Ɛna wɔ sɛ referee nso yɛ fair. Losky referee fɔ. Ɔhwɛ Kwara deɛ no bɔ no Accra Sports Stadium. Referee was unfair. Yes. But Nigeria deɛ nnɛ yɛ. Yeah. Oh, Nigeria deɛ nnɛ yɛ. Nnɛ yɛ. But ha deɛ ne koraa seven goals. Losky da wonim nkurɔfoɔ ne ba wɔn aba no. Wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn ma edi agorɔ. Wɔn de pillow ba yɛ ana. Wɔn anfa pillow ama. Wei de wɔn anfa biribi ama. Wɔn anfa biribi ama. Okay. But Losky what I've heard ne sɛ wɔn ayɛ some sacrifice bi. Wɔn de aboa bi abɛhyɛ fam. Yeah, I think sɛ wɔn de akɔma sɛ nantwi bɛyɛ mmienu. Wɔn de akɔyɛ nneɛma kakra. Wɔn de akɔkyɛ. That's their belief sɛ wɔn asan so ayɛ sraha kakra. Sɛ ɛyɛ Muslims ne. Ɛɛ wɔn de bɔ mpaeɛ de ayɛ wɔn nneɛma kakra. Ɔsɛ kɔtɔkɔfoɔ nso akɔ shake hɔ. Wɔn akɔ hɔ yeah. Wabɔ mpaeɛ de ama wɔn mu. Wabɔ mpaeɛ de ama wɔn mu. Ɛna nkurɔfoɔ no nso wɔn sɛ spiritual adeɛ wɔn nso so yɛ. Lɔsike football aside football. Na sɛ Egyptfoɔ bɛ ku nantwie de hyɛ fam a Ghana nso wɔn gye ayi. Oh yeah ɛno deɛ biribi ɛno deɛ sɛ ɔno wɔyɛ de abɔ ne mpaeɛ for the game na ɛkɔ soɔ no. No matter sɛ Egyptfoɔ no yɛɛ no, Moroccofoɔ nso wei nso yɛ club, ɛyɛ new club a wɔn nso kyerɛ mu sɛ yɛn nso yɛ deɛ a yɛpɛ sɛ yɛyɛ nie, sɛ Menim yɛaba. sɛ eh, Safo Gyamfi mo nso wobɛyɛ wɔn nneɛma no. Oh yeah. Safi Gyamfi mo nso nte nnae. Lucky, Safo Gyamfi nim nkurɔfo wei mu paa. Yeah. The year 1987, Safo Gyamfi a ɔka n'asɛm yi a na Okay. ɔka ho. Guy bi a yɛfrɛ no Sarah Mensah, Yeah. ɔne Opoku Ntimu time, wɔn ne nkurɔfo wei mu ahyiae. Nti wɔnim wɔn paa, that's how they are. Wɔn ha adwen. Lɔski bi hwɛ mu, wonim sɛ in terms of meetings koraa no, wɔn nhyɛ da wɔn kɔtɔkɔ saa o. Dabi dabi dabi. Wɔn kɔtɔkɔ tumi wɔn o. Ɛnyɛ den. Ɛnyɛ gidigidi biara saa. Atiefoɔ yɛ kɔtɔkɔfoɔ na game wei, kɔtɔkɔfoɔ ne wakfoɔ no ɛnyɛ den. Menim sɛ wode ho nhyɛ mo ba. Haw biara ni hɔ. Tiloski, sɛ woyɛ kɔtɔkɔ fan a, sɛnea amanfoɔ si resi baa no a, menim sɛ kyena, Nyame ayɛ adom, kyena koraa no, ɛbɛsan so aba TV. Nti obiara bɛsan so anya bi ayɛ dɛn? Ahwɛ. Eti spirit bia, Loski, confidence bi a ɛwɔ bia sɛ players no nya. Mese, wɔanya abambuo bɔɔl. Hwɛ, football ɔn, yɛho records bi, ebi nsi wiase da nso, Loski, ɛ, ebi tumi break that record no. Yɛtumi ka sɛ wei bɛyɛ 30 years ni, yɛnhyɛɛ ne da. Loski, Cape Verde fo akɔ World Cup da. Yeah. Ɔn sɛ ɔmo kɔ. Saa na ɛteɛ. Ghana ne yɛakɔ bi da. Yɛnya Abedi Pele. Yɛnya yɛnya ayi ɛyi Ghana kɔ ase yɛntumi nkan. Yɛnya a lot of players ɔmo antumi ankɔ. Uncountable ɔmo antumi ankɔ. Bɛlɛ Christopher Appiah ɔmo ne yɛ hyia no mo bɛsen deɛ kɔɛ. Ti Lɔski biribiara wɔ ne mmerɛ. Ɛne saa club wei no Lɔski deɛ wɔn ni sɛ kɔtɔkɔfoɔ nyi ntom sɛ wɔn kura nso ayi wakfo no afiri mu pɛn da. Okay. Na Lɔski mehwɛ mu statistics no deɛ wɔn ni sɛ wohwɛ wɔn league wɔn bɔ a. Ɔmo four games ɔmo abɔ they have never lost a single game. Wow. Four games. Ɔmo lusi ɔmo league ɔmo bɔ no. Win nko anaasɛ draw wɔ mu. Ɔmo awie ne mmiɛnsa a draw baako. Sɛ kɔtɔkɔ nso lusu game. Kɔtɔkɔ nso lusu game. Ti wotum sɛ lɔski ɔmo mmienu no obi yɛ ni hɔ a sɛbi ne deɛ ehu ɛ ɔmo betuma huhuna obi mprempren a yɛwɔ mu yi. So far mefa nsɛ kɔtɔkɔ abɔ bɛyɛ. Bɛyɛ two three matches o. Bɛyɛ five matches o. Kɔtɔkɔ. Ɛɛ sɛ Kwala no ɔbɔ home and away. Yeah. Ne nyinaa ɔfaa win. Sure. Ɛna ɔbɔɔ Bibiani Gold Stars ɔhyɛ Bibiani Gold Stars. Yeah. Ɛna ɔbɔɔ ɛyi Heart of Lions ɔbɔ draw. Ɔbɔ draw yeah. Ɛna ɔkɔhyɛ Berekum Chelsea. Sure. Sure sure sure. Edi aten sɛ kɔtɔkɔfo games ɛm sɛ nyɛ bebree saa. But aten sɛ nyɛ bad yɛ kɔtɔkɔfo yɛ no korɛ. Kɔtɔkɔ abɔ five games. Yeah. Yeah five games. Yeah five games no four games. Four games. Wa draw two ɛna wa win no wabɔ yes four games ɛn eh, wa win two wa draw two. Five o. Yeah. Sɛ o compare home and away na. Sɛ. Kwala na sɛ two. Oh ni in all competitions anaasɛ league no nko ara. Aha o o. In all competitions oh okay okay ne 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 yeah ne sa five games yeah. Kɔtɔkɔtɔ so nyɛ bad. Ɛno sɛ this season deɛ ɔyɛ kɔtɔkɔtɔ so a away match sɛ anaa home koraa no sɛ ɔno nso ɔnya de sɛ walusu game. Oh yeah. The games na wawene. So ɔkyɛ bia no go stars deɛ yi berekum Chelsea deɛ yi ɔte aseɛ na ɔhwɛ ɔkɔ ɔkɔ ara yi eti kɔtɔkɔ form nso so nyɛ bad. Nation fɔ kɔ asɛ ɔno mbɔ draw. Yeah. Eti lɔski wotumi sɛ kɔtɔkɔ koraa no nso nyɛ bad saa. Nations kora ɔhyɛ okay mbɔ draw nations. Mbɔ draw ya obi anhyɛ mu. Lɔski ade baako wɔ mu ni sɛ deɛ wiase no obiara hu ni sɛ wontumi nyɛ no na wakyerɛ sɛ wobɛtumi ayɛ. Okay. Deɛ wiase nyinaa hu sɛ wontumi nyɛ no ɛsɛ wotumi yɛ. Lɔski a typical example wɔn na ɛda dwen sɛ Ousmane Dembele obɛtumi agye Ballon d'Or. Ɛnɛ ɔka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ n'akatua de wɔn antom wɔn nso dwane akɔ. Ɛnɛ Dembele ni o. Ɔkɔ team because sika na wɔde ma no. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ Neymar ne Mbappe mu sika no mu bi. Ɛne Messi mu deɛ no na ne deɛ ni sua dodo. Yes, ɔpɛ sɛ ɔdwane. Lɔski ti wonim ti kɔtɔkɔdeɛ na yɛka na woka yɛ o ɛha ho. Na saa wie no Gold Stars deɛ yɛ teɛ yɛka sɛ Gold Stars kɔ lusu ampa 7-0. Boloski, this one is Confederation Cup. Boloski, deɛ ebi mpɛ sɛ mu ne sɛ, sɛ wohwɛ team a ɛfɛn sɛ Lɔski wakɔ Morocco a, wɔn nso wɔ team a ɛnyɛ bad. Wɔn kura squad paa na kura deɛ in terms of quality wa yɛka sɛ compare the two clubs ne deɛ Lɔski wakɔ no wɔ soro paa. Oh, Sikasɛm, players ne salary, baabi wɔn te, achievement Lɔski kɔfoɔ no wɔ soro paa. But deɛ wɔn ne sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ nti wo soso no a lɔski mewɔ gyidie sɛ mehwɛ ɔmo videos kakra wotumi sɛ lɔski ɔmo soso yɛ team a sɛdeɛ kabilifoɔ bɔ ɔmo bɔɔl no ɔmo nyɛ bimbim bɔɔl no saa na ɔmo so teɛ. O sɛ North Africans ne deɛ ɔmo in terms of possession deɛ ɔbɛ paase paase Yeah. pepa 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 saa ɔmo deɛ no buga wohu ne sɛ ɔmo start from he goalkeeping na ɔmo ahyɛ ase ɔmo hyɛ ase from akyire anaasɛ sɛ. Lɔski deɛ wɔn ne sɛ wɔn bɔ 4-3-3, wɔn bɔ 4-3-3. Na lɔski na mehwɛ adeɛ bi kakra, wonim one deɛ wɔn ne sɛ wɔn start aten from the midfield. Mfimfini. Yes, ɛhɔ na ahoɔden nyinaa gyina. Oh, okay. Nti mfimfini hɔ paa sɛ kɔtɔkɔfoɔ nnɛ kyena sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tumi dominate this kind of a club a, it's all about the midfield. Nti Neymar mo ne Jawu mo. Yeah. Ɛne Adabo mo. Adabo mo wɔ adwuma yɛ paa. Ɛhɔ no because ɛyɛ wɔn team lɔski mfimfini ɛkyerɛ ne nka ho. Okay. Ɛkyerɛ ne deɛ wɔn nyɛ all that strong but ɛyɛ mfimfini to anim hɔ wɔn adwuma no. Okay. Adwuma no ehu. Wakɔ Morocco me se wɔ ɛtena bɛhwɛ bie no ɛyɛ mfimfini ne anim hɔ ne gya no na team biara sɛ mfimfini ne yɛ ne anim no yɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛkyerɛ hɔ no koraa tokuro so da hɔ. Wɔn wɔ some key players bi wɔ team no mu a wɔn ho hu. Lɔski sɛ mehwɛ team yɛ da Lɔski deɛ wɔm ni sɛ wɔn wɔ player bi ɛfɛ ne sɛ Arthur Venderoski Sanchez. Hey, Arthur. Yes, Venderoski Sanchez. Okay. Danger man. Wonim sɛ wɔn nso wɔ Nordi Amrabat koraa wɔ hɔ. Mo a mo play yi. Amrabat ne nua panyin no. Okay. Ɔno nso gyina akyire. Wow. Ɔno nso gyina anim. Lɔski nyɛ yize. And Lɔski Stefan Aziski Burkina for Burkina for number 10. Ɔgye 4.2 billion a month. Month biara. Wow. Wow. Ɔbɔbɔ brutal. Ɔno yɛ danger man. Picture bi ba ne wahuri. Ɔsensɛn soro saa. Tuntum bi. Danger man. Set pieces in deɛ ɔmo nfa nyɛ hwee o. Sɛ corner ne free kick no. Ɛno nso deɛ ehunu. Okay. Ɛno nso ne Lɔski this is how they works. Sɛ bɔɔl yɛn pagya mfiri soro mmra nkyɛn hɔ no yɛ pem atom. Wɔn penalty wɔn nsɛ penalty koraa ɔbɛ convert sisi a. Okay. Lɔski they are very dangerous. Sɛ yɛkɔ yɛn anim a wɔn adwuma nyinaa ni. Na wonim kɔtɔkɔfoɔ no nso Lɔski sɛ in case sɛ wɔne saa team wei bɔ a Lɔski wo number 2 wo number 3 hwɛ yie wɔ abrabɔ a wɔbɔ. Number 2 number 3. Patrick Asiedu Lɔdamwa need to be careful. Okay. Nkɔfoɔ no ha adwen. Lɔski wonim sɛ wɔn attack no they use their counter attacks. Nti wo bi a number 2 number 3 Lɔski kɔ na akɔ akɔ kam. Okay. Midfielder no gye bɔɔl na na ɔpagya akɔma winger no ɔde bɔɔl no atum. Wow. Lɔski Asiedu no ɔkɔ a bi wɔ a na sɛ wɔ steady no yes Oh, yeah, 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 na yeah. nsɛm wɔ akyire no ɛsɛ ɔhwɛ yie. Lɔdamwa susu kɔ bebree. Okay. Kɔ sɛ wodi ho wodi agorɔ sɛ wodi ɛ space no mu da hɔ sɛ wokɔ Lɔski gye ho di sɛ wowɔ confidence bɔɔl no ekuta na mfiri wo nsa nkɔ. Me So me wate sɛ deɛ woka nyinaa Yeah. coach na yɛ ho adwuma. Ɛyɛ serious. Because wobɛhwɛ some videos bi a Yeah. ɛkwan a mofa so bɔ mbɔ. Sure. Because Lɔski bere a yɛbɔ Confederation Cup yi ɛnam sɛ WAC foɔ yɛ adeɛ nti yɛsii di wɔn sɛ mo deɛ mo mo prelims mo wie a mo bɛka ɛho ne yɛn bɔ. Yeah. Ti yɛsii di wɔn to baabi na wɔn de twɛn kɔtɔkɔfoɔ no. Ti Lɔski ɛnyɛ easy game. Okay. Pàtó wate ase. Lɔski wonim baabi a sɛ wɔn san so wɔ attacking prowess ɛna na meka Lɔski look at that Aziski no. Wɔn attack ne Wɔn san so wɔ Tumi San Ɔrebɔnyɛ. Hey, Tumi Yes. San. Ɔhyɛ nama na agye si wɔ danger. Ɔyɛ French ni ana? No, Lɔski wohwɛ ɔrebɔ yi na ɛsɛ Nigeriafoɔ no biara. Nigerian. Oh, okay. Danger. Tumi San Ɔrebɔnyɛ Lɔski danger. Wow. Lɔski wakfo team na ɛda hɔ ne deɛ ɛnyɛ team ketewa. So from goalkeeping to attack. Yeah. Waka baabi a wɔyɛ sharp. Yeah. Na kyerɛ sɛ positive no ɛyɛ but negative nsɛ na ɛteɛ. Lɔski ɔmo team deɛ positively ɛyɛ anim hɔ se yɛ nkɔnkɔ but Lɔski baabi a weaker side has been their defence, their centre backs no Batman Jas ne Mohammed Buchuri no their centre backs no they are very poor. In terms of conceding goals no te sɛ. Lɔski sɛ wohwɛ ɔmo game sɛ ɔmo abɔ no a Lɔski ɔmo so nta ɔmo no ɔmo concede a lot. Ɔmo nconcede. Ɔmo nta nconcede because games ɔmo ahyiahyia no wei kora ɔmo tumi duru yɛ no koraa yɛ division 1 club afei na ɔqualify aba mu na ɔyɛ ne ball draw. Okay. Wate ase bɛ wonim sɛ sɛ wobɔ league comparing to wobɛbɔ Africa yɛ na different thing. Wate ase because ɔmo na hunu sɛ ɔmo center backs na very poor. Ɛno tirim deɛ ɔmo yɛ de bia ɔmo midfield no ɛdrop bɛka center back sɛnɛ bi ɔmo bɛtumi aboɔ ɔmo a goals no yɛ dɛn ɛnfuro bebree. Okay. That's why they use that because ɔmo nim sɛ ɔmo akyi no yɛ very poor. Ɛno nti yɛ kɔ a yɛn nsusu mmra but yɛ ba ne yɛ gye bɔɔl no deɛ yɛ wingers ɔmo yɛ very fast. Okay. Yɛn mpagya ɔmo mu mu ɔmo ate aseɛ. Yɛabɛka defence no koraa na yɛn fa bɔɔl no nkɔ nkyɛnkyɛn na ɔmo de bɛyɛ adwuma no de ama yɛn. Nti ɔmo nim sɛ ɔmo akyerɛ ɔno deɛ ɛyɛ very weak. But ɔsɛ ebusa sɛ ɔmo akyerɛ ɔyɛ weak no player bɛɛ na ebɛtumi atorment deɛ defence. Okay, nti na mi bɛbusa wo sɛ ɔpɔn deɛ ɔwɔ kan nyinaa no dɛn na ɔsɛ kɔtɔkɔ yɛ Yeah. na ɔmo tumi wura ɔmo defence no mu. Yeah, Lɔski deɛ ɔmo de sɛ one Lɔski sɛ kɔtɔkɔfoɔ no gye bɔɔl na ɔmo sɛ ɔmo bɛbɔ the same kɔkɔkɔ asɛ ɔmo bɛbɔ 4-3-3 ya. Okay. Ɔte aseɛ na ɛnam sɛ ɔmo so Lɔski the moment a ɔmo gye bɔɔl na ɔmo so operate ɔmo wingers ɔmo nkyɛnkyɛn wɔn ti no. Lɔski, wote aseɛ? Ɛwɔ sɛ Kɔtɔkɔ team no, mpakyɛ wote aseɛ? The moment ɔmo nso bɛte bɔ ɔmo kɔ ɔmo anim biara no, ɛdi kwa sɛ ɔmo tumi lose possession. Ɔmo speed ɔmo game no anaasɛ ɔmo slow ɔmo game? Lɔski, sɛ one, ɔmo bɔ in two ways. Edu sɛ yɛ paase a yɛn pere. Edu bere sɛ mu ɔden a yɛn twe bɔɔl no mu ntɛntɛm. That's how they use Yes, eti bɔɔl no mfimfini kakra. Ɔmo mpere bɔɔl paase bum bum o. Ɔmo mɛ paase bɔɔl akɔ, ɔmo atwi mu anayɛ sɛ bɔɔl no wɔn gya bi kɔ akɔfa. Ɔbɛma long pass a. Yes, nti ɔmo de na sɛ tiki taka no yɛ mpere nkyɛnkyɛn hɔ no aa. Oh. Wei gyina ɔde ama odi na ɔde ama wei ne yɛyi wa firi Lɔski. Wonim ɔmo tumi twe abɛtwe keeper. Ɔmo adwuma ɔmo yɛ aa no. Mesi ɔmo nyɛ easy. Sɛ ohun yi. Yes, ɔmo di ɔmo mbɔ bambam bɔ wagye wapagya ama wo bɛgya ogyina daabi. Wo ne ne gye gyina hɔ na ɔpaase kɔ. Yɛtwe aa bɔ sɛ keeper no koraa da baabi na player no koraa bɔɔl no ɔnhyɛ na ogyina hɔ keeper no. Ɔba na ɔbɔ atom. So deɛ woka no kyerɛ sɛ ɔsɛ kɔtɔkɔ nso bɔ speed game a? Lɔski, ɛnyɛ speed game. Kɔtɔkɔfoɔ sɛ wɔn relax ma wɔn mu. But deɛ wɔn sɛ ne kwan sɛ kɔtɔkɔfoɔ gyina bɔɔl no so kyɛ. Sɛ wogyina hɔ bɛgye bɔɔl no afiri nsam nsi a. That's how they are. Sɛ wogye bɔɔl no a, wɔn adwene sɛ obi deɛ mi na meyɛ skillful player. Mɛgye mɛtwe baako bi lɔski. Wonim na akɔyɛ ntwetwe nsɛm a wɔn bɛku. Wɔn bɛkɔ agya sisi a. Eti wonim lɔski adabo na ɔbɔ six you need to be careful. Okay. Wogye yɛ agye mu papapa ɔbaa bi gyina ne gyina yie wogye yɛ wobɛgyaw na ɛbɛn wo a lɔski there should be a telepathy between wobɛgyaw ne adabo wɔn mmienu na ɛlink up no sɛ adabo baabi a wogyina no wo na wo baaki samba ne aborɔ eti sɛ wowo no kɔtwe ne yɛ gye firi wo nsam a samba mo nya aware sɛ yɛagye afiri wo nsam lɔski saa tam na defenders ti keka bom na ɔnam mu kɔ sɛ nti wogye a wobɛgyaw gye progress bɔ no kɔ w'anim tɛtɛ ate aseɛ te sɛ lɔski kɔtɔkɔ team ne deɛ baabi a me Nisuo kakra yɛ adwene dia left side no Asiedu no. Patrick Asiedu. Yeah, Losky Asiedu one ne ne bɔɔl ɔshoot kɔ no ɛɛtan ɛnyɛ ne pass so wɔ fam. Ne cross no. Ne cross so nkɔ yie. Losky asɛ winger the only baabi ebenya afiri wo nkyɛn ne sɛ one wo defend wie a ka wo kɔ anim a ɛsɛ ɔcross so yɛ dɛn ɛyɛ kama. Yeah, yeah. That's how I see it. Trotsky, I think sɛ these two teams no deɛ ɛna obiara bɛ try sɛ obetumi ahwɛ ne ho yie but deɛ ohia win no ɛyɛ kɔtɔkɔ team no a ti bɛyɛ dɛ wei de etumi ayɛ adwuma. Trotsky ɔsɛn nkɔmɔdie kɔ Dean Donzo ɛne player fɛ ne sɛ Amoa. Amoa, Abet Amoa and Donzo. Abet Amoa ɛna Peter Amidu Akwa. Okay. Ɔsɛ ɔmo fight on this game. Mm. Nyɛ Trotsky ɛne that's obi ɛne baabi abiem. Okay. Donzo sometimes ade baako a ɔne mehu sɛ ɔde amoa ɛyɛ ne sɛ Donzo tumi kɔ as nine na ɔsa aba na amoa kɔ ɔte aseɛ asɛ link up no ɔtaake paa ɔtaake paa ɔyɛ player asɛ onyina faako onyina faako yɛ mobile ɔkɔ baabiara sure deɛ aka sɛ goals bɛka ho alɔski ebehu deɛ bɛta o ɛnyɛ debi ɔsɛ afei na waba adaptation bɛyɛ problem ɔte aseɛ bɛlɔski anigye ne nyinaa nɛ no nti Deɛ wɔn ni sɛ lɔski donzo no mmoa mmoa bebree because anyɛ saa no wɔn ka mmoa no mmoa anaasɛ wɔn capture mmoa lɔski kɔtɔkɔ bɛbrɛ cause one sɛ wɔn hu ni sɛ saa na ɛteɛ lɔski nkɔfo wɔn tumi mark player within 90 minutes. Wɔn ahu ni video saa mmoa no yɛ dangerous. Wɔn bɛ ma o player baako bɛ gyina mmoa no nko aso saa mmoa no firi hɔ a kɔtɔkɔ team lɔski etiri na te pàtó ate ase eti no mihu sɛ lɔski this game no di ɛnyɛ tɔ sɛ wɔhwɛ statistically a wotumi sɛ kɔtɔkɔ team no ne work no Kotoko awe ne kyɛn Wakɔ Morocco. Kotoko ahyɛ goals kyɛn Wakɔ Morocco. Na no yɛ 2004 yɛ ɔmo bɔ bɔ Confederation Cup yi. Deɛ Kotoko ne ase bɔ yi. Sɛ Kotoko na eyi Wakfoɔ firi mu ansa na ɔmo bɔ ɔmo bɛhyia Hearts no. Nti nkyɛe na no yɛ a na no sɛ na sɛ ɔdo ɔyɛ video se ba. Sɛ ɔmo nyinaa gyina mu bi nti Wakfoɔ no deɛ deɛ ɔmo ba bɛyɛ ne sɛ players no one Kotokofoɔ no relax ma wɔn mu. Na tackle bia na ɛsɛ ɔkɔ Samba ɛne aborɔ tackle no a wokɔɔyɛ no a yɛpia player to tweneɛ no a yɛagye penalty no wokɔ pia saa pia pia wei a clear pɛ na sɛ wɔkae no ano bɔ yɛ a ɛne ɔmni out of lions. Trotsky woyɛ defender on this game a wei no ɛyɛ abotrɛ ball because ɔmo yɛ very skillful. Ɔmo bɔɔl no bɔ ne yɛ deɛ no nyɛ pɛ ɔmo sɛ ne yɛ deɛ no one yɛ paase yɛsan so yi so ahoɔden but ɔmo deɛ no deɛ ahoɔden ne mu kura mpo no a wodim sɛ Trotsky ɔmo amateur ɛna ade baako a ɛsɛ mo yɛ mature kora gyɛ kɔtɔkɔ ne sɛ Trotsky wɛ ɔmo yɛ consistent. De bia ɔmo kɔ CAF Confederation Cup ɔte aseɛ ɔmo bɔ Champions League ɛno kura na ɔmo tumi qualify akɔ bɔ UEFA Club World Cup no to ɔmo bɔ against Juve, ɔmo bɔ against Borussia Dortmund. Ti in terms of maturity no ɔmo nyɛ bad. Lɔski kɔtɔkɔ ɛbɔ wɔ fie. What expectation? Lɔski kɔtɔkɔ ɛnlose game against WAC wɔ fie da. Dabi, seven games kɔtɔkɔ awin five, ɔmo aduro two pɛ. Sɛ kɔtɔkɔ ten fie lose paa deɛ na ɔsi impossible. The last time we used 2002 kura no kura no kɔ to away away goal wuru wɔn yi kɔtɔkɔ firim. Teloski woyɛ kɔtɔkɔ fan a Wakɔ Morocco yɛ team kɛseɛ paa but ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn nsa ɛda kɔtɔkɔ so koraa wɔ abere a wɔn rehyia this kind of bigger competition yɛte sei. Tedoski, mehu ne sɛ hanom no deɛ players nankasa ɛna wɔn destiny hyɛ wɔn nsam. Sɛ fans yi a wɔn ba yi, look at their distance a wɔn de ba. Ɛde na wɔn de hyɛ wɔn animuonyam. Hwɛ sika a amanfoɔ to guo. Tɔtɛrɛ mi ka because yɛ bɔɔl no a yɛka ho asɛm nyinaa ho. Ɛtɔrɔ bi a ɔpɔn tactics nyinaa no, yɛ ana dodoɔ naa nso gyina players ne so. Wotumi sɛ ah players yi deɛ tumi na wɔn mmɔ bɛt deɛ nkɔfoɔ no yɛ no kyerɛ sɛ nka wɔn bɛ sɛ wɔn yɛ dɛ wɔn yɛ biribi. Na na ne Germany World Cup sɛ ohui. Germany foɔ no wɔ Zil mo ne Klose mo ne other players o Jerome Boateng bɛ wotumi sɛ na Samuel Gyan mo no try sɛ yɛ yɛ biribi ne mo abɛko ate aseɛ ti 2-2 ne apɔn Tedoski kɔtɔkɔ no try sɛ ɔmo nkɔnsidi wɔ ha na at least it will be a slim win Roski a slim win yeah wei mu sure yɛnya yɛ ankasa bi a 2-0 3-0 without conceding Roski Africa ha no deɛ deɛ aka no maka Roski players no bi wɔ hɔ a saa tumi san ɔrebɔ nye Stefano Aziz-Ki na meka n'asɛm yi wate aseɛ ɛne Arthur Venderoski Sanchez Roski these players are very ɛna wɔn san so wɔ Roski Hamza Hanuri Hamza Hanuri nti Hamza Hanuri 1 Arthur Venderoski Sanchez 2 Stefan Aziz-Ki 4 ɛna tumi san ɔrebɔ nye Roski 5 players they are very tormentors. Kɔtɔkɔ nhwɛ wɔn yie coach ne nfa wɔn videos nkyerɛ player no na ɔnkyerɛ player bi ɔbɛ target kind of players ne sɛ they are very dangerous. Me si wɔn akyerɛ ɔno deɛ ɛkwan dɛm na emom midfield ɛdɛ ne attack no Roski ti sɛ ansa na attackers benya bɔɔl no ne gya midfield hɔ na ɛkɔ ɛnde kɔtɔkɔfoɔ stop midfield no sɛnɛ ɛbɛyɛ a supply ne nkɔ nkɔ wingers no because ɛkɔ hɔ deɛ Roski we don't trust Kamara. Why on and off goalkeeper nti nnɛ Losky he's a foreigner ɔnkyerɛ ne tumi sɛ obetumi ayɛ biribi Losky. Medase yɛmfa course no yɛwie a na yɛakɔ amanɔne akɔtie matches ahodoɔ a ɛnora ɛtɔɔ dwa ɛnɛ deɛ ɛba so ne Sunday deɛ ɛbɛbɔ afiri hɔ na yɛabɛhwɛ Ghana Premier League no na afei yɛasi fam 0536 30 40 72 0536 30 40 72 Anɔpa yi wo nso wobɛtumi abɔ awuram na yɛne wo adi nkɔmmɔ wɔ dwumadie yi so. Manya ɔfrɛni a ɔdi kan wɔ yɛn dwumadie yi so. Hello, good morning. Hello, Losky. Hello, good morning. Morning, Losky. Hello. Yɛma mo adwuma nso mo bɔ. Hello, Losky. Hey, I don't know. Hello. Okay. He hello, yes sir. Ah, yɛfrɛ me Agya Peter Aseɛ Kurom. Okay, Agya, sɛ hɔ bɔkɔ deɛ yi? Yoo, Aseɛ Kurom bɔkɔ ara. Okay. Toski, anɔpa yi moabɔ adwuma. Yɛda ase. Mmeranteɛ mmiɛnsa monya trans sei a na baabi awu. Yɛda ase pii. Na station kaeɛ no nyinaa ɔmo nkɔda. Mo mo ana mobɔ adwuma. Eh, Doski, asɛm a meka kyerɛ wo ne sɛ ɛfa Blaster ho. Moakyerɛkyerɛ mu ara. Na mohia yɛn atiefoɔ no nso adwenkyerɛ wɔ Yes. Blaster ho. Saa. Yɛnim sɛ Blaster yɛkɔ World Cup a, yɛhia quality players na ɛde akɔ. Yɛn nyinaa yɛnim ɛkwan a mmeranteɛ faa so wɔn qualify yɛ. Aane, wɔn ayɛ adeɛ. Na mmom yɛkɔ yi, ɛnyɛ wɔn a yɛne wɔn bɔ qualifies yi ɛna yɛkɔ akɔhyia biom o. Sese Masters ɛna yɛne wɔn kɔ akɔhyia. Okay. Yɛkyɛ nkɔyɛ yie ne yɛkɔhyia Brazil anaasɛ Argentina ne France foɔ yi mu a, wɔn bɛyi yɛn afiri mu. Ɛno nti mesrɛ sɛ obi biara a ɔnim bɔ a wammɔ qualifies no bi na sɛ ɔba sɛ ɔreba abɛbɔ a, yɛsrɛ no aba wɔmma no kwan na ɔno nso ɔmma bɛka yɛn ho na team no mu ɛmu nyɛ den na yɛkɔ a yɛatumi akɔ yɛn anim. Anɔpa yi yɛma mo adwuma nso. Okay. Mekyia Dawudu ne Bugatti nso paa. Bugatti woayɛ adeɛ woabɔ adwuma. Okay. Bye bye. Agya Peter ma yɛn na wo nso ase anɔpa yi sɛ wo nso wode wo deɛ abɛka yɛn deɛ ho. Yɛhwɛ anim sɛ wo nso bɛnya akwanya abɔ awuram. 0536 30 40 72 0536 30 40 72 Nkɔmmɔ pii na yɛadi wɔ dwumadie yi so. Wo nso wobɛtumi abɔ awuram na wode wo deɛ abɛka yɛn deɛ ho. Mpanyinfoɔ sɛ adwene wɔ hɔ yi ɛni baakofoɔ tiri mu. Mehu w'anim. Nanso menim wo tiri ho a wobɔ ya. Mepakyɛw sɛ wobɔkɔ deɛ yi? Bɔkɔɔ. Meda mo ase n'adwuma pa a mobɔ ma yɛ. Okay. Ɛɛ players no a wɔn pɛ sɛ wɔn ba no, ɛɛ wɔn sɛ yɛfrɛ wɔn wɔn amba deɛ, nanso wɔn sɛ wɔn ba deɛ a sɛ yɛwɔ friendly match bi a yɛbɛbɔ ansa na ebi a na yɛakɔ. Yɛn fa wɔn tra nhyɛ ɛbɛyɛ yie a. Sɛ Bible mu koraa sɛ obi na akwadaa no a ɔka kyerɛ ɔpapa sɛ ɔnkyɛ agyapadeɛ no ma ne ne deɛ no, ɔkɔgye wie a ɔno ara sɛ ɔbɛsrɛ ɔpapa sɛ ɔmfa no yɛ n'akoa no mu baako ma ne Hello? no tom. Nti yɛfrɛ no ɔmo amba na ɔmo aba na sɛ ɔmo aba na deɛ ne yɛn gye ɔmo tom sɛ deɛ Bible mu no papa ntumi gye ne ba no tom. Okay. Na coach no nso coach wei yɛ. Bàjọ́ sɛ. Coach wei yɛ na yɛde yɛ. Ɛɛ ɔno ara na ɔde yɛ bɛkɔ deɛ kɔ yi deɛ ɔno ara. Ɔno ara yɛ bɔ mmɔden sɛ ɔno ara na yɛde kɔ yɛ bɛ ha yɛ. Okay. Nanso mpanyinfoɔ yɛ mpɛ bi nka ne ho ɛnyɛ saa bɛ ha yɛ paa. Okay, mate yɛn nso yɛda ase anɔpa yi sɛ wo nso wonya akwanya ɛbɔ yɛn dwumadie yi so bi. Yɛhwɛ anim sɛ wo nso bɛtumi abɔ awuram 0536 30 40 72 0536 manya ɔfoforɔ wɔ ha. Hello, good morning. Good morning. Ɔdɔfo, odin ne baabi a ɔkasa firi anɔpa yi. Mpakyɛ yɛfrɛ me Ben, mefrɛ fi Kwabafo. Ben, yɛntie wɔ yi. Mpakyɛ mpɛ sɛ mbisa sɛ ɛyɛ away goals no menim sɛ UEFA foɔ no deɛ ɔmo use goals no ɔmo use bi but menim sɛ Champions League wɔn bɛ use wɔ hɔ nom a. Mepakyɛ daabi. Ah okay nti away goal no ɛbɛ count. Away goals no deɛ sɛ ɔmo ayi afiri mu. Ah nti goal goal dodoɔ a ɔbɛhyɛ home and away na ɛbɛ qualify. Saa na ɛteɛ. Ayo yo yo yɛda mo ase paa ne adwuma pa mo mehyia buga nyame nhyira no paa na deɛ okay da sɛ ohunahuna kɔtɔkɔfoɔ yi o. Saa o. Ɛnokorɛ ɛyɛ nokorɛ na wɔka no ɛyɛ nokorɛ na wɔka ohunahuna wɔ mu. Yɛ bɔ mpa yɛ bɔ mpa. Okay mate yɛda ase yɛda ase mepa kyɛw nso bɛtumi abɔ awura mu na yɛatoa so 0536 30 40 72 wo nso akwanya no wobɔ wura mu a yɛbɛfa wo ɛnkyɛ biara na Yɛkɔ amanɔne aba. Ma me nfa wei mmra. Hello, good morning. Hello, good morning. Wow. Hello, good morning. Hello. Oh, fa kyɛ me paa, mente wo nka. Mente wo nka, fa kyɛ me. Mebatwɛ wo nso bɛtumi abɔ awura mu na yɛate wo nka wɔ show yi so. 0536 30 40 72 0536 30 40 72 Anɔpa yi, sɛ wonya akwanya wei na wobɔ wuram a, yɛbɛfa wo na wo nso nsɛm ahodoɔ a yɛaka wɔ ha no wode bi abɛka ho na biribia ayɛ kama kama. Ɛnkyɛ sɛdeɛ mekaeɛ no yɛbɛkɔ amanɔne na prof games ahodoɔ a ɛbɛtumi ato dwa nyinaa no ɛnkyɛ biara na Chelsea game no 11:30 na yɛba abɛhyɛ aseɛ. Yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ bi, yɛbɛhwɛ deɛ ade no bɛsi bi akɔ afa. 0536 30 40 72 ɛnɛ nneɛma nhyɛ da nyɛ yi baa wobɔ wuram a yɛbɛfa wo prof. Lɔski. Mene sɛ dodo na agu wo pono so ɔde ba. Yeah yeah yeah. Ɔdɔ ti bench wan starte. Oh, okay. Ɔnyɛ adeɛ. O dabi sɛ ɛne deɛ sɛ nyɛ yi ɛnyɛ hu biara. Ɛnkyɛ game no bɛhyɛ aseɛ. Ɛɛ ɛnkyɛ. Ah, game no bɛhyɛ aseɛ. Mo line up na aba ana? Yeah yeah, ne nyinaa aba. Ah, okay. Okay, nti wode ne nyinaa ɛba. Yeah, quality players. Saa. Squad. Hey, mo quality. Quality. Ɛnɛ de hwɛ na mo ankwagye ɛyi biara. Oh, na ɛnyɛ Postecoglou. Ɛnyɛ okokyi ɛyi Nottingham Forest. Hwɛ na mo ankwagye red card biara. Dabi, na sɛ nyɛ nyɛ yɛ a na yɛkɔgye o, referees no tayɛ. Oh, dabi obi antaa. Ɔmo ta Chelsea o. Players no du baabi a ɔmo nyɛ discipline kakra. Referee ta yɛ papapapa. Bɔɔl no nye maame ne papa se maame se o, yɛde ahoɔden, mmarima na edi agorɔ no. Sɛ yɛwɔ rules wɔ mu, yɛde mmara na ɛbɔ bɔɔl. Dabi na Chelsea player bi akɔ hwe obi asom da. O dabi, o na sɛ nyɛ asotorɔ na obi kɔbɔ ama no akɔgye card. Akoa wei ayi ayi akɔ ayi PSG coach no, ɔkɔ miamia João Pedro kɔn no akosi sɛ. O sɛ yɛ sɛ yɛ ma no ayi, yɛ fine no. Ɔmo fa hwee maa no. Yɛ fine no. Eti eti ɔmo mo deɛ ɔmo mo deɛ yɛ no yɛ no yɛ team no deɛ. Mm, okay. Ɛyɛ Ma referees ma na menhwɛ sɛ tae. lines ne na ayɛ yi a memfa nhwɛ wei 0536 32 42 42 0536 32 52 42 0536 32 52 42 ɛna 0536 30 40 72 ne nyinaa wobɔ wuram a yɛbɛtumi afa wo na wo nso wode wo deɛ no aba na yɛakenkan wɔ dwumadie yi so. Before that no, uh, Prof. Yeah. Yɛn nyinaa yɛnkɔ ama no mmra. Mm, mm, Yɛba mm, yɛbɛsan mm. so okay, Yeah, obi aba so. Yɛmfa no mmra. Hello. Lusty Lusty. Ah, Barnabas. Nyame adom Lusty. Saa nso ɛ. Ahoɔden wɔ ha. Mepa kyɛw ma yɛntie hɔ anɔpa yi. Buga ne Prof ɔmo abɔ adwuma ɔmo abɔ adwuma paa ame mo ɔmo aba na ɔmo nyɛ ɔmo. Na menkɔ Black Stars no so kakra. Okay. Wumi Ravia. Wote Ghana ha, woate ne mpanin sɛ sɛ ɔno ofi Ghana ha. Mebisa o, Lɔski. A wɔpere ne ho aba Ghana aba bɛyɛ de. Adeɛ mu Chelsea po, wobɔ kakra na wapira, wobɔ kakra na wapira. Ɛyɛ pɛpɛ bi de wɔasi a. Hey, atram no. Eti wɔn pɛ bɛ, wɔn pɛ bɛ bi ntina. Okay. Ɛna Chelsea po bɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔn bɛwin. Okay. Ɛna Liverpool so, ɛnɛ deɛ mebɔ mpaeɛ sɛ Man U bɛwin na meba no wɔn team Arsenal kɔ n'anim. Meda ase. Mate yɛn nso yɛda ase anɔpa yi sɛ wɔn nso wɔbɛwuram Barnabas no no na wɔn a Chelsea kum wɔn no Barnabas ka ho bi. Chelsea kum wɔn mu. Hey, ɛyɛ asɛm o. Prof. Barnabas bɛku nipa o. Yɛda yɛn kɔm lai. Mate. Wei results ne fixtures in the games ɛbɛto. Maame yɛ wei quick one bla si a. Hello. Hello. Oh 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 ntumi anyina so. Ntumi anyina so. Ɛnɛ network na yɛ biribi a kɔ maame hwɛ. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning. Ɔdɔfo odi ne baabi akasa firi. Bàtɛ fẹ́ mi Brian o, mi kasa firi Tano Dumase. Ɔpɛn kɛse mi pa atwoma nti wei. Yoo dadi o de yɛ ma mo ne adwuma sports crew ni nyinaa. Yɛda ase pii. Mo adwuma pa ana deɛ tie deɛ. Saa Richard Ofori no ɔsi yɛ nyɛ dɛ. O treni abɛda. Ɔka sɛ yɛ pɛ sɛ yɛ ɔbɛkyekye bɔɔlu Ɛretwam akɔ ne baabi na ɔde ne nsa akɔka na yɛde abɛhyɛ yɛn. Oh, saa goalkeeping ni deɛ ɛ mesi boy wei wabɛgu atizigi ne kwarabɔ so sɛ kwarabɔ so wɔn nyinaa anim ase. Wagu wɔn ahwe hɔ koraa wɔn de wɔn pɔ mmaa bi ntina. Okay. Na yɛka ne sɛ no ne yɛ saa ba Kumasi Asante Kɔtɔkɔ so. So kum apem apem bɛba. Okay. Eh, mesi akyina obiara nka n'akoma nto ne yam. Onyame ayɛ awie. Ɛnna na me nua no reka no, deɛ ebi nsii da no, ɛno na ɛbɛsi kyina. Okay. Ama nnipa nyinaa de wɔn ani ahunu. Nyame nka mo ho. Okay. Yɛma mo ne adwuma paa. Ɔpɛn kɛseɛ yɛn nso yɛda ase paa sɛ ɔnso wobɔwura mu. Okay, Prof. Lɔski. Fa yɛ wura mu bra yɛnkɔ mmra. Mate. Ok, wɔ eti abusua, mom yɛnkɔɛ na yɛnkɔ nkurɔfoɔ akuro so amɔrɔne na yɛnkɔhwɛ ɛyɛ games a naawɔtwe awieɛ ɛbɛtumi atotɔ dwa ɛne ɛyɛ kyɛ sɛ noa games a ɛtɔ dwa no na yɛnyɛ ho adwuma ɛmfama ɛne no pɛyi na nneɛma nso atumi ɛnyɛ kama na ɛne yɛnyɛ ntra se deɛ na kyɛ sɛ ɛyɛ the three wise men ɛna yɛtra se no show no nso ɛde ma on Facebook no ɛyɛ My Liberty FM on Facebook mepaakyɛ wo nso bɛtumi akɔ na wabɛhwɛ w'ani na wabɔ w'ani akɔma na nneɛma nso atumi akama nti yɛnkɔ ɛtumi foto Facebook no so na ɛne no pɔ yɛnti nkɔmmɔ na ɛno a games ɛtumi tɔ dwa ɛno a Ray Oviedo aberante a yɛfɛ Kwasi Simpo ne tim no ɛno a nneɛma nkɔ yie amfa ma no ɔmo tena fie ɛma Espanyol ɛkɔ bɔ ma ɛka mmienu a ɔmo antumi ante ɛwɔ La Liga ayi game ɛtumi tɔ dwa ɛno a German Bundesliga yɛnya Union Berlin ɔmo tena fie ɔmo antumi ɔmo hyɛ ɛka mmiɛnsa ɛma Borussia Mönchengladbach ɛnso tumi te mu baako ɛno a big game ɛtɔ dwa ɛno a PSG ɛwɔ French Ligue a wɔn ne Strasbourg masa ɛno a game wei na ɛgya tuato puta game no ɛkɔ ane ɛyɛ frefre ɛno a Partey pɛnse ɔtim sɛ game no na ano ɔden puta ɛnti no a 3-3 ɛna obia nso timi hyɛ na ɛnɛ sɛ wokɔ championship no a yɛnya Middlesbrough wɔn hyɛ kami no ɛma Ipswich Town ɔmo nso tɛmi tɛmu baako ɛnna wei game ɛtɔ dwa yɛnkɔ ɛyɛ kyɛsɛ ɔman a yɛfrɛ Saudi ɛyɛ Arabia na team a yɛfɛ afei a ɔmo hyɛ ɛka baako ama Al Ittihad ɔmo nso tɛmi hyɛ ɛka baako Karim Alhaji Mustafa Benzema ne team no afei de emu ɛden nso tɛmɔmɔ ɛno ɛyɛ tim a yɛfa ahila ɔmo nso hyɛ ɛka baako a al-shabab nso tim hyɛ ɛka baako yɛnya tim a yɛfa al-kolod wɔn hyɛ ɛka num ɛma team ɛfɛ ɛyɛ Natma a wɔn nso ɛtumi te mu baako. Wei ɛyɛ games a ɛno a Friday ɛtumi to dwa. Ɛtie pi yɛnkɔ na yɛnhwɛ ɛnɛ games a ɛbɛtumi yɛn to dwa no na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma nso bɛtumi ayɛ. Enti sei ɛna ɛsɛteɛ ɛnɛ Chelsea team no ɛwɔ Premier League no, sɛ mpo 11:30 a na sɛ early kick off ɛnkyɛ na game no ɛreba bɛhyɛ aseɛ na Chelsea ɛrekɔ away against Nottingham Forest a ɛnɛ game yi bɛtumi yɛ ntotwa. Yɛbɛnya Brighton, ɔmo Newcastle United, ɛno nso bɛtumi yɛ ntotwa, ɛno ɛyɛ 2 p.m. Yɛbɛnya Burnley, wɔn ne Leeds United. Crystal Palace bɛtena fie, wɔn ne ɛyɛ Bournemouth ɛtie pɛpɔne ɛtumi akwata a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛnti nkateɛ bɛsi akan ɛde Crystal Palace abɛnti a yɛfrɛ no Antoine Semenyo ɛbɛsi akan ɛde ma Bournemouth. Eti ɛdi nkateɛ against Antoine Semenyo ɛnɛ ɛpɛ kɔsɛn. Yɛbɛnya team a yɛfrɛ Manchester City, ɔmo tena Etihad, ɔmo ne Everton ɛte pepani. Yɛbɛnya Sunderland, wɔn ne team a yɛfrɛ Wolverhampton Wanderers ɛnso tɛpɛ yɛn ntam so. Ɛnɛ sɛ pɔ 4 p.m. a yɛbɛnya team a yɛfrɛ ɛyɛ Fulham, ɔmo ne Arsenal ɛnso tɛpɛ pɔni. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ ɛyɛ ntotwa ɛnso ɛwɔ Premier League no ɛna mete wo nsɛm tia to dwa. Yɛnka La Liga, ɛne games a ɛbɛtumi ɛto dwa. Eti sɛ ɛna ɛseteɛ Sevilla ɛne mpo bɛkɔ a yɛfɛ Real Mallorca ɛte pepɔne ɛyɛ 12 p.m. FC Barca, ɔmo ne Girona ɛyɛ 2:15. Ɛna saa game ɛnɛ ɛbɛtumi yɛn to dwa. Yɛbɛnya Villarreal, wɔn ne Real Betis ɛte pepɔne. Eti ne abɔnten a yɛfɛ Thomas Tayi Partey, ɛnɛ sɛ po 4:30 a wɔn ne Real Betis ɛte pɛ yɛn ntam so. Atletico Madrid ɛbɛhyɛ Osasuna, ɛyɛ 7 p.m. Ɛna saa game ɛnɛ ɛbɛtumi ato dwa. Yɛnkɔ ɛyɛ kyɛsɛ ɔmaa yɛfɛ Italy, Italian Serie A, yɛbɛnya team a yɛfɛ Lecce, wɔn ne Sassuolo ɛte pepɔne, ɛyɛ 1 p.m. Ɛna taa particular game no ɛbɛtumi ato dwa. Yɛbɛnya Pisa, wɔn ne Hellas Verona, ɛno nso ɛyɛ 1 p.m. Yɛbɛnya Torino, wɔn ne Napoli, ɛyɛ 4 p.m. Ɛna saa game bɛtumi ato dwa. Yɛbɛnya ɛyɛ Soma, wɔn ne Inter Milan, ɛyɛ 6:45 a ɛnɛ saa game yi ɛyɛ big game yie paa. Yɛnkɔ German Bundesliga, yɛbɛnya team a yɛfɛ Heidenheim, wɔn ne Werder Bremen, ɛyɛ 1:30 ɛna game bɛtumi ato dwa. Yɛbɛnya team a yɛfɛ no Köln, wɔn ne Augsburg ɛtɛ pepɔne, ɛno nso ɛyɛ kyɛ sɛ 1:30 game bɛtumi atotwa. Yɛbɛnya Mainz 05, wɔn ne Bayer Leverkusen. RB Leipzig ɛbɛhyɛ Hamburg a yɛbɛnya team a yɛfɛ ɛyɛ VfB Wolfsburg, wɔn ne Stuttgart ɛte pepɔne. Bayern Munich ɛbɛhyɛ team a yɛfɛ Borussia Dortmund, ɛyɛ big yie paa ɛnso Allianz Arena. Ɛkyɛ nɛ sɛ ɛbɔ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛbɔ 4:30 a this particular game ɛbɛtumi yɛ to dwa. Wotim sɛ gya ɛnsi tuato yɛ paa. Yɛkɔ French Ligue, yɛbɛnya Nice, ɔmo ne Olympique Lyonnais ɛkyɛ pɛyɛ ntam sɛ Angers ɛbɛhyɛ ɛyɛ sɛ Monaco. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ Saturday ɛbɛtɔ dwa. Ɛnti pe next one on Facebook no, mepaakyɛw pii fɔto so na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛnneɛma nso bɛtumi akɔ ɛnɛ. Ɛnti yɛnhwɛ Nyame yɛ ntom ɔkyena ɛyɛ Premier League no, ɛyɛ games a ɛbɛtɔ dwa ɛnso Premier League no. Na Nyame yɛ ntom a wɔkyena Tottenham ɛbɛhyia Aston Villa, big game no ɔkyɛ. Nyame yɛ ntom a wei no masa ano ɛbɛyɛ temputa ɛnyɛ bayerɛ bɛwɔdwo ɛwɔ Anfield, ɛyɛ 3:30 ɛna saa game nso bɛtumi yɛ ntotwa. Liverpool, you never walk alone, wɔn ne Manchester United, Manchester dadade, Manchester pɔpɔpɔ, the Red Devil. Nyame yɛ atom ɔkyerɛ sɛ pɔ 3:30 saa game yi ɛbɛtumi yɛ ntotwa. Nyame yɛ ato on Monday yɛbɛnya West Ham United, wɔn ne Brentford nso tɛ pepɔne. Eti wei yɛ games a yɛtwam sɛ Nyame yɛ atom a ɔkyerɛ ɛbɛtumi yɛ atotwa. Eti Kudus ɛwɔ game ball ɛwɔ Tottenham Stadium against Aston Villa. Ɛyɛ ɔkyena ɛna da particular game no nso bɛtumi anto dwa. Enti mo nhyɛ nso mfa ma me. Mepakyɛ fa next one ɛto so ɛ na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ. Na before sɛ yɛnkɔ international break no, sei na Premier League no ɛyɛ table yɛse te Arsenal ɛwɔ 16 points a Liverpool team no ɔtɔ so mmienu ɛwɔ 15 points a yɛbɛnya Tottenham ɔmo tɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 14 points Bournemouth a ɛtɔ so ɛnan enti Kudus ɛtɔ so mmiɛnsa Antoine Semenyo ɛtɔ so nan ɛno ɛyɛ Bournemouth a wɔn ɛte fourth a wɔn 14 points ɛnso yɛbɛnya Man City wɔn ɛwɔ 13 points a wɔn ɛtɔ so no Crystal Palace enti nkateɛ ɛyi akɔwe Sɛ sɛ da biara bɔ odin edi nkateɛ no no wɔn ɛtɔ so nsia na sɛ no yɛ Crystal Palace a wɔn ɛwɔ 12 point Chelsea ɛtɔ so nson ɛnso ɛwɔ 11 points a 40 ɛtɔ so nwɔtwe ɛwɔ 11 points Sunderland ɛtɔ so nkron wɔn ɛwɔ 11 points Manchester United ɛtɔ so du ɛwɔ 10 points eti 10 points ɛna wɔn ɛna wɔn 10 position ɛno ɛyɛ team a yɛfɛ Manchester United eti bi fa ne nso anto so na yɛnkɔ anim ɛna nɔpa yi eti ɛɛ Losky Chelsea squad no nie against team a yɛfɛ Crystal Palace masa yɛmfa nkɔfo no ndi agorɔ koraa against yɛfɛ Nottingham Forest rata Okay. yes yɛ squad no nie Okay. eti bibini paa Ɛkyɛ mpɔmɔ a na ɛbɔ. yes na wɔn de ne ɛyi no ɛyi asɛm Chaluba mo ne ɛyi mo. Yes. Ukwala mo. Yes, Sanchez bɛda goal post. Augusto Reece James. mo egyina mu. Yeah, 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 yeah. Oh, okay. Uh-huh. Okay. Eti Reece James starte. Wei deɛ sɛ mo yɛ. Yes, Acheampong starte. Chaluba aba, Marc Cucurella, Mario Gusto. Eh, Latvia ɛbɛhyɛ game no ase. Yɛbɛnya aberanteɛ fɛ Noto nso ɛhyɛ ase. Andre Santos ɛhyɛ aseɛ. Garnacho Manchester ah, United mo akɔdaa no. Rejected no. Eh, Chelsea wɔ bɔbɔ buta wɔ hɔ nom. Mo mo rejected ɛnna mu nyinaa nka mo pɛ. João Pedro bɛhyɛ aseɛ. Ɛgyɛ ma Chelsea team no. Eti wei ɛyɛ squad ɛnna wɔn hyɛ game game no ase. Ɛgyɛ ma Chelsea team no. Ɛnya asɛm ketewa koraa. Fa wei to so ɛ. Boys boys pɛ sɛ wɔde yɛ nneɛma. Yes yes ah ano mo twa ma yɛ ɔho. Ah boys de bɛyɛ nneɛma. Sɛ mo de Chelsea team no ɛpɛ sika a yɛbɛhyɛ da lusu match ahyɛ mo. Mo mo a mo nim de Chelsea team no ɛpɛ sika yɛbɛhyɛ lusu match de ahyɛ mo. Early kick off saa na ade na ehu. Ba mi no sɛ kwan bi ase deɛ Chelsea bɛ. Yo yɛbɛ wie ne dada. Eti wei nso yɛ ɛyɛ Nottingham Forest ɔmo squad no no. Okay. Ahaa. Eti mehwɛ mu naa no na mu sɛ ɛ ɔdɔi ɛte bench. Mm. Ɔhwɛ substitute na ɔn sɛ aseɛ hɔ. Okay. Wɔn ɛhyɛ hɔ no ɔte bench. Ahaa. Na no mo ne Brighton no player bɛn na na ɔte bench ɔba a ɔbɛyɛ mo ho ɛyi. Aha yɛ deɛ yi wei de yɛ nyɛ saa. Sɛ sɛ yɛ sɛ yɛ sua yɛ na player player bi ti bench o bench ɔba ɔbɛ bɔ two goals sɛ ofiri bench ba yɛ bɛ hwɛ o yie paa okay sɛ ofiri bench ba yɛ bɛ hwɛ o yie etu ɔmo sɛs ɛhyɛ asɛ William abankyɛ fɛm mo ɛɛ Morato yes ɔno nso ɛhyɛ aseɛ yɛ bɛnyɛ ɛyɛ Morilu ɛnso ɛhyɛ ase Sankare ɛbɛhyɛ game n'ase deɛma team a yɛfɛ Nottingham Forest Anderson abankyɛ fɛ no ɛɛ Oyo Linyi Ei wei paa Lɔski hwɛ aberante hwɛ no hwɛ hwɛ nɔmba nine no ma me eh, Ayoniyi Ayoniyi ana Buga ɛyɛ deɛn Edin yɛ Buga sɛ check ma me hwɛ. Ɛyɛ ɛyɛ Taiwo Awoniyi. Awɔ Awoniyi. Awoniyi ɛyɛ Nigeria ni striker no. Oh, okay. Taiwo Awoniyi. Taiwo. Taiwo. Taiwo Awoniyi. Awoniyi. Oh, okay. Okay. Ehu o. Hmm. Na Gifford nso rehyɛ aseɛ, Douglas Luiz rehyɛ aseɛ, Milinkovic nso bɛhyɛ aseɛ, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ Si ɛɛ Sinchenko nso rehyɛ aseɛ de ama team a yɛfrɛ no Nottingham Forest. Eti Losky, wei yɛ squad a wɔhyɛ aseɛ de ma Chelsea ɛna bɔbɔkuo a yɛfrɛ Nottingham Forest. Enti early kick off game no yɛ 11:30 a ɛna ɛbɛtumi ahyɛ ase na biribiara nso atumi ayɛ kama. Nyame yɛ adom a ɔkyerɛ Manchester United ɛne team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛɛ bɔbɔkuo a yɛfrɛ no ɛyɛ ɛ Liverpool nso ɛrehyɛ game no ase na sɛ wɔn nso ɛde bɛbɔ ni a ɔkyena ɛ buga ɛ ɛnyɛ ase ketewa koraa nti no ɛlɔski deɛ teɛ no no ɛhɛn nti ɛ yɛhwɛ Italian Serie A nso a big games nso wɔ hɔ yɛ anyame yɛ adom ɔkyena nso bɛtumi atotwa Como ɛbɛhyia Juve Cagliari. ɛbɛhyia team a yɛfrɛ no Bologna nso de bɛbɔ no. Genoa ɛbɛhyia Parma, Atalanta ɛbɛhyia Lazio, AC Milan ɛyɛ against ɛyɛ team a yɛfrɛ no Fiorentina. Ɛyɛ big game yɛ a Nyame yɛ adom a ɔkyena ɛno nso ɛbɛtumi aba so nso hɔ. Ɛtloski ɛmena no kɔ wei ɛyɛ games a Nyame yɛ adom a ɛreba so yɛ ɛrehyɛ aseɛ, ebi hyɛ aseɛ nnɛ, wɔkyena ebi ɛreba so, ɛno a ebi nso tumi tɔ dwa na wotumi sɛ ano ɔden paa yɛ a mede ho nsɛm no nso ɛde ama wo ɛwɔ dwumadie so. Wɔkyena yɛ nansi fam te hyehyehyehyehye wɔkyɛ wɔ Liverpool. Okay. Yeah. Oh, yɛ deɛ yɛne moyɛ against koraa na yɛtumi hyɛ no. Meyɛ Liverpool supporter dendendendendendenden. Manchester deɛ mo yɛ against koraa na yɛtumi hyɛ no. Yo, mede Deɛ menya nka da biara wode monyɛ against nti ayɛ. Wɔ Liverpool. Na kyena mobɛhu deɛ ɛbɛsi. Nti nɛ yɛn nyinaa yɛkɔfe yɛn ani. Sɛnea yɛde yɛɛ Chelsea 2-1 no. Oh. Oh. Eh, biribi bɛsi wɔ kurom ya. Kyena yɛbɛhwɛ, yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ bi. Eh, 11:30 yɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛsi. Mm. Buga. Mame nfa nsiɛ. Ɛyɛ asɛm o. Manchester deɛ mo tan yo. Oh, obiara na ɔtan obiara. Eh, obiara na ɔtan obiara. Ɛyɛ mmɔdenbɔ. Ɛyɛ mmɔdenbɔ. Mo tan yo tu. Eh, obiara na ɔtan obiara. Sɛ ɔyere wo ho a, de biara bɔ yɛ bɛbɔ waba so. Shake yɛ bɛfa team yi deɛ. Eh, shake nyama ɛyɛ anobaabae nsɛnsɛm na asisi obiara keka ka rumor. Eh, rumor deɛ yɛsɛ yɛmfa nyɛ asɛm. Yɛsɛ yɛsɛ deɛ. Hearsay deɛ yɛnsɛ mfa nka asɛm. Oh, yɛne yɛnya no sɛ anka yɛpɛ sɛ ne yɛn competitors ne mo ɛna mo no yɛne mo yɛgye akyinnye na ɛma no yɛ dɛ but shake bank bɛyɛ okay deɛ ama yɛ. Kɔ mo team gyina deɛ sɛ sɛ mo kɔ mo mo yɛgu a ne sa. Yeah, yɛgu a ne sa. Na sɛ mo mo team mo atɔ no bɛyɛ dodoɔ sɛ. Yɛ deɛ nana. Yɛ deɛ nyɛ ba nyɛ mmienu pɛ. Na Abramovich na efiri hɔ na Todd Boehly aba. Mo deɛ no Glazers kɔ na Ratcliffe ba nti mo nsa kɔfa ɛ ɛ shake ah ɛdeɛ yɛwɔ ha. Shake shake bɛ bɛyɛ adwuma no ɔba bɛboa yɛ paa. Oh yɛ ni problem. Deɛ deɛ wia nneɛma yɛ kɔ deɛ hia shake. Yɛ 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 ni problem yɛ deɛ yɛ deɛ gya mpetampe yɛ deɛ si yɛ kɔ anim. Chelsea for deɛ ne still na you are still on course sisi yɛ na bad yɛ da seven mo nso mo da ten. Yɛ da ten. Ɛɛ ne nyinaa mu ɛɛ one point but still na yɛ mmɔden bɔ wanyere ho a. Nti mbɛto yɛ baabi yɛwɔ no. Mo bɔ 2-2 draw. Oh menyɛ sure sɛ bɛyɛ possible. Yɛpɛ sɛ bet for no didi. Nti ɛnyɛ possible. Ɛyɛ sɛ yɛtirim ayɛ den. Mo bɔ 2-2 o. Ɛyɛ sɛ yɛtirim ɔden. Ɛwɔ sɛ ma nipa didi. 2-2 anaa 1-1. Against Nottingham Forest no it won't be possible. Nsi. Losky man. Yɛwura mu ayi. Ɛnɛ Chelsea yɛ against early kick off yɛ ayɛ Nottingham Forest against Chelsea. Yeah. Na Losky ɛɛ deɛ wɔn mu ni sɛ. Nottingham Forest owner no, yɛfrɛ no sɛ Evangelos Marinakis, ɔno na ɛyɛ CEO de ma Nottingham Forest. Okay. Na coach a na ɔyɛ hɔ adwuma yɛfrɛ no sɛ Nuno Espirito Santo. Na adwuma na ɔyɛ no, na ɛnyɛ bad, ɔde team no kɔɔ Champions League but na ohun ne sɛ asɛ nneɛma baako mmienu bi kɔ so a n'ani nyɛ ho. Ɛndeɛ sɛ ɔkɔfa Ange Postecoglou ɔne ne coach Nottingham for eh, Not, eh, Nottingham Hotspurs no okay. Tottenham Hotspurs ya ɛna wɔn kɔ fa no bɛlɛ ɔsika ɔpanin no baeɛ no ɔbɔ seven games wɔlusu five ɔdorɔ two ɛno nti game wɔ yɛ game a yɛde ama no sɛ wɔntumi ani nkonim deɛ a akyɛreɛ bi a bɛyɛ wia mu anaasɛ nwummerɛ mu hɔ no deɛ breaking news. Ɛna ɔpanyin no wɔ adwuma yɛ. Yes, eti game wɔ yɛ must win for Ange Postecoglou sɛ ɔtumi di nkonim. Ɛyɛ very bad yes. Ɛyɛ must win. Ɛna wɔnhyia game biara sɛ anaa team biara sɛ Chelsea. Against Chelsea. Ɛwɔ si yɛ must win nti Losky season yi hyɛ ase mate sɛ Losky former na Everton fo coach yɛfrɛ no Sean Dyche sɛ in case a nyɛ possible na sɛ wɔntumi anni nkonim a ɔno na ɛbɛto wɔdi kan koraa prepare coach kɔ n'akyi dada sɛ nkonimdi amma deɛ a yɛbɛpam ɔpanin no. Okay. Na Losky Nottingham Forest against Chelsea Losky ɛyɛ tough game. Ɛbɛyɛ den. Losky Chelsea so wɔ problem wɔ injuries ɛm sɛ ade no ate kɔ anaasɛ injuries kakra wɔ hɔ. Na Losky sɛ wohwɛ team a ekuta Nottingham Forest a ɔmu so nyɛ bad because Losky sɛ wokɔ England a ɔmu England number 10 fɛn sɛ Morgan Gibbs White ɔnyɛ bad. Taiwo a wɔ ne yie a ne yɛbɔ ne din ɔnso gyina ne mu ɔnyɛ bad. But Losky deɛ ɔmu ni sɛ Nottingham Forest yɛ next scoring goal ɔmu ntumi nhyɛ goals biem. Goals no aba fam paa. Ayɛ den de ama wo because coach no ankasa ɔgyina hɔ tactically ɔnyɛ adeɛ. Okay. Losky ɛna Chelsea sɛ woba with this game a ɔbɔ key player ka ɔpama so nka ho bi. Nti ɛno a Losky wobɛ coach a yɛfrɛ no sɛ Enzo Maresca. Ɔn sɛ nɛ dɛ William Caballero na ɛbɛgyina touch because coach ɔkɔ jubilate ama no red card ɛnam sɛ mo tan yɛ nti. Player hyɛ last goal. anigye aba no, mehuu bi da. Ade sɛ Chelsea nko ara na wɔde card yi maeɛ. Mehwɛ touch light bench hɔ a papa yi nte hɔ. Nti Losky assistant coach na nɛ ɔbɛgyina hɔ. Ɔn sɛ ɔkora ɔba hɔ no kɔ coach kɔ jubilate a wade red card. Ɔn sɛ ɔho adwiri. Ɛwɔ masa mmirika wotu mmirika kɔ tae player na ne player nyinaa di anigyeɛ mo ye deda a how come? Okay. Nti ɛhɛ yɛ tan kakra wɔn de tan Chelsea. No wei nyɛ indiscipline coach jubilate indiscipline. Ah. Na Losky deɛ wɔn ni sɛ ɛno a post match na pre match na coach ne ka sɛ anhwɛ a na wɔn anisu some of the players ebi mu yɛ dan starte na ɔka Pedro Neto mu sɛ wɔn ntumi starte but Losky mehwɛ mu no it seems sɛ wɔn yɛ available nti Neto Andrew Santos na abɛ replace Cole Palmer. Kɔ Losky Buonanotte na ɔbaeɛ no deɛ msa adeɛ no mfa Buonanotte no deɛ Losky wɔn sɛ ɔbɛdi Cole Palmer adeɛ bet n si ɛnyɛ Xavi Simons ɛna nka Buonanotte deɛ ba bɛtɔ no koraa na mfa ti ɔstarte Andrew Santos ɛbɛgyina Pedro Joao Pedro akyi the two Brazilians you expect sɛ Losky nɛ oh it's so serious Losky ade baako ɛsɛ wɔ Chelsea mu sɛ na Chelsea ɛyɛ start with Romeo Puma mi wɔ nie Romeo Lavia and Malo Gusto ti na mi hu Caicedo Ɔwɔ sɛ coach no ka sɛ ɔmo yɛ doubtful. Enzo Fernandez the same thing. Nti Chelsea naturally midfield no Chelsea nya ne nɛ. Nti wobɛ Caicedo, Enzo, Cole Palmer da bi ɔmo na ɛbɔ me boa. Ɛnɛ Romeo Lavia, Malo Gusto ɔbɔ number 2 no ɛkɔ gyina number 8. Ɛnde Losky, Santos so start nti tirim sɛ Losky. Ɛhyɛki kakra o. Oh yes, ahoɔden a ɛwɔ mu Losky ɛwɔ fam. Ɛhyɛki. Chelsea midfield no deɛ ɛwɔ fam. Kɔ player ɔbɔ two, ɔba midfield Losky ka Reece James mpo a kɛ ha adwen. Oh yeah. Gusto mu a midfield a that will be a problem. Romeo Lavia koraa no nkyɛ possible sɛ ɔbɛbɔ awie koraa yɛ problem kɔ no ɔbɔ a na wapira. Wow. Nti Losky Chelsea game no deɛ na me ampata ne yɛbɛtumi asave ade Postecoglou adwuma kɔsɛ mkini Losky yɛ team no deɛ ɛwɔ fam. De wo ne sɛ bɛkɔ sɛ. Losky sɛ mehwɛ ɔmo midfield na Douglas Luiz ne Sangare ne Anderson a Losky midfield wei deɛ sɛ nka Enzo ne Caicedo wɔ hɔ a ka mewɔ anidasoɔ sɛ nkunim bɛtumi akɔ de ama Chelsea. So wohu ne sɛ mo ho ɔden kyɛn Chelsea midfield? Losky with this kind of lineup a mehu yi deɛ Losky lineup wei deɛ menyɛ impressed with this kind of lineup ɛwɔ fam ɛwɔ fam paa Losky but last season Chelsea kɔ win 1-0 hɔ nti nyɛ bɛ no a Chelsea kɔ hɔ a ehu pii de ma Chelsea. Losky Chelsea anya adeɛ koraa so obi a drawn game. Yɛ bɛ win bɛ kɔ a Losky bɛ kɔ de ama Chelsea sɛ nyame adom Losky nɛ ɔbɛtumi ɛyɛ early kick off deɛ tiɛ sɛ obi atumi yɛ cautious. Losky uh, Man City ne Everton. City Everton. Yeah, ɛnɛ Jack Grealish ɛsan so ba ne fie Etihad. Yeah. Nti ɔbɛkyerɛ ne bɔberɛ ne papa. Ɛn sɛ mebɛma mfoma nyɛ hwee. Lɔski if sɛ ɔbɛ table na lɔski sese baabi aduru no hwɛ City foɔ aba abɛda fifth. Ɔmo nna yie. City nna yie. Last season no kò se yaa de ma Pep. Yeah. Nkakra nkakra na otumi bɛwura mu top four no. Yeah, City brɛ paa. But season wei nsa sɛ wɔn hyɛ aseɛ yie. Asan so lɔski sɛ ɔhwɛ yes asan so continue obiem. Ɛnti wotim sɛ season na City foɔ struggle yɛ no it seems sɛ san so ba the same thing. Lɔski Everton so nyɛ part. Lɔski since a David Moyes kɔɛ no lɔski Everton ɛda so ɛwɔ tɔ so 8 wɔn 11 points nti wɔ 13 Man City 11 Everton ɛkyerɛ sɛ 2 points difference. Lɔski Everton team no yɛ dangerous. Wɔn yɛ dangerous. City bɔ wɔ fie but lɔski Everton ɛma City ho nkyɛn no koraa. Lɔski City so ɛwɔ players bi de Alcaraz mu ne Ndiaye mu nso wɔn yɛ Everton yɛ team a wɔn nso nni players a wɔn wɔ nim edin bebree but sɛ wɔn hyia teams wɔn yɛ akɛsefoɔ no a lɔski wɔn ha adwene. City bɔ wɔ fie lɔski with Haaland mu ne lɔski Tijani Reijnders mu no I'm expecting a win for City against team ɛfɛ no sɛ which is Everton. Lɔski ɛna kyina big game. Liverpool against Manchester United. Manchester United. Lɔski na Liverpool sɛ wohwɛ ɔmo games ɔmo abɔ a for the past three games ɛsɛ nka ɔmo nya 9 points no. Lɔski against Galatasaray Champions League they lost. But what I say two Premier League games 6 points no zero to three games in all ɔmo alose no nyinaa. Eti coach ne kasa mu ɔkyerɛ mu sɛ this has been a game a ɛsɛ ɔmo team de revive ɔmo games ɔmo bɔ because ɛnɛma ɛgye gu. Lɔski ɛnɛ nyame adum ɛkyina coach ne yisu Ekitike because ɔwɔ red card ɔte akyire. Ɛsɛ tag number 9 no ɛyɛ Alexander Isak, Mohamed Salah, Florian Wirtz ɛna Cody Gakpo. Lɔski team ekuta Liverpool no ɔmo strong pa yɛ ɔmo anim hɔ bɛdi ɛkyɛ ne sɛ ɔna ne ho bɛ lɔski ade baako a bɛboa Manchester ne sɛ Salah form na depe Florian Wirtz bɛ ohun so Isak ɛnam sɛ wɔnyɛ pre-season ti no wɔayɛ rusty kakra sharpness na ba fam tɛma no struggle. Cody Gakpo so so on and off. Sometimes na fa sometimes nfa. Luis Diaz na nkɛda hɔ deɛ a kɛ ehun kakra tutu. Lɔski team na ɛwɔ ne mu sisi ano one. Yɛmfa no kura nka sɛ Liverpool team no Losky wɔn sharpness no aba fam comparing to last season. Okay. Saa Manchester foɔ the opportunity sɛ wɔn bɛtumi ayɛ biribi. Last season the same venue Manchester draw 2-2. Okay. Ahmed Diallo goal no kɔ dim sɛ ya ate ase ti Losky yɛ game a ɛyɛ tough game for the both side because mo nso mo deɛ no koraa deɛ mo wins no yɛ kakra despite sɛ mo lose yɛ against Sunderland sɛ mo winning but ate ase nti nye team a mo aka sɛ mo ahwie gu anisa. Losky ade baako a ɛnɛ Nyame ade wɔ kyena sɛ Manchester foɔ hwɛ ne sɛ Manchester meeting the big clubs no ɛyɛ ana nyɛ bad. Okay. Last season Arsenal, Manchester City, Liverpool kuro yɛ a Manchester bɛ lose deɛ then kɔ de bɛbɔ draw. Okay. That's and a slot of pressure kɛse o. Ɛno ne adeɛ ayɛ hu. And a slot amfa win wɔ game wei mu a wayɛ suspect sɛ anhwɛ bɛtumi apam no. Amorim so lose against Liverpool a amanfoɔ bɛmɛhyɛ ase sɛ wɔn bu because still na Amorim no Losky Adeɛ no taa ne to hɔ sɛ bɛhuru gya. Still na amanfoɔ nyɛ no anyɛ ne ni. To be both coaches. Pressure no so paa. Yes, ɛyɛ bigger pressure Losky. Ɛbɛyɛ den Nyame adom Losky, Liverpool against Manchester United Losky, Manchester anya adeɛ koraa no. But Losky obiara bɛhyɛ. Both teams to score. Yes, I'm expecting Losky 2-1 for Liverpool Nyame adom ɔkyena. Ɛyɛ tough but Losky ɔsɛ yɛtumi predict. Losky yɛnkɔ Spain kakra. Nyame adom ɛnɛ ɛbɔ 2:15 a Barcelona ne Girona. Okay. Na Losky, eh, last season, Barcelona team no ma Girona, Losky, 8 goals to 2 on aggregate. 8-2. First leg, Losky, Barca hyɛ 4-1. Okay. Second leg, Girona for home, 4-1. 8 goals. Na wɔde maa wɔn mu. Na Losky, wohwɛ table yi a ɛkɔ yi a, Ɛkame akɔba sɛ Barcafoɔ no anaasɛ Madridfoɔ no ahyɛ aseɛ sɛ wɔreyɛ biribi kakra. Kɔhwɛ the points a, Real Madrid wɔ 21, Losky Barca wɔ 19, 2 points difference. Na Barcafoɔ no agye ato mu sɛ Losky, sɛ yɛanhwɛ yie a, Madridfoɔ adi kan asɛm bɛtumi ato yɛn. Okay. Na Losky, ɛyɛ problem de ma Barca team because wɔn wɔ problem paa wɔ injuries. Ɛno ne adeɛ a ɛyɛ affect team ɛfɛn sɛ Barcelona. Losky, Juan Garcia nna pɔn mu. Sixth na ɛba abɛda but wate aseɛ ɛdɛ mate sɛ Alonso Bad ɛmmɔ Gerard Martin na ɛbɛbɔ Losky weaker side on the left side ɛhɔ ayɛ mmerɛ Losky hwɛ anim hɔ mehu fam Lopez wasan so aba back okay. Pedri Rooney Badji kɔ Losky Lamine Yamal no wɔn mu saa sɛ antwa na wɔn ntumi anstate mm. Losky sharpness ɛnɛ wonim sɛ player ɔbɔ nine Rashford Marcus Rashford bɔ nine sɛ coach ne hu ne sɛ Ɔno na ebetumi abɔ nine hɔ no. Ya ohun sɛ ɔno betumi abɔ Losky ɔni antidote biara Ivanovski is no more but wate aseɛ ti ohun sɛ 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 mo mo days ko otumi bɔ nine wɔ Manchester United Oh, yeah, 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 yeah. Losky ɛɛ mi wɔ mu ɛwɔ gyidie sɛ Barcelona team Losky yɛ very strong but sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo challenge Real Madrid a kyerɛ na ɔmo bɛbɔ Yeah. sɛ ɔmo tumi hyɛ na ɔmo akɔda Madrid anim with 1 point difference Losky ɛnyɛ team ebetumi ha Barcelona bebree. Okay. Barca win against Girona. Losky ɛmɛ adi wɔkyena the same thing wɔ Spain hɔ no. Madrid. Yes, Madrid against Getafe. Losky Madrid yɛ unstoppable. Yes, Madrid yɛ unstoppable kura because nye break kura ɛkɔ yɛ a Losky Madrid team na wins nko a. Okay. Losky sɛ wohwɛ last season wɔ the same way Losky Madrid team no etimi winning by 1-0. But Losky Getafe deɛ ɛwɔ sɛ wɔn yɛ team sɛ wɔn yɛ minus. Wɔn wɔ other team players wɔ team so obetumi aha adwene kakra but yɛn yɛn trust Madrid a for now wɔn hunu sɛ Barca so di n'akyi sɛ ɔdrop yɛ point a it's going to be a problem sɛ wopɛ ni yie Losky team sa sɛ wonya bɛ lead de La Liga na sɛ ɔhwɛ wɔ akyi a asɛm bɛto Losky sɛ Barca bɛwɛ ne kyina no na mmira Losky ɔkyina sorry ɛnɛ no ɔkyina Losky the same time prior to Real Madrid Okay. Losky Mbappe he ti sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ bi sɛ afei mu no sɛnea yɛpɛ players ɔbɛtumi agye La Liga top scoring chart no a panyin bɛtumi atɔpe aside that ɔsan so thinking for the Ballon d'Or ɔte aseɛ Losky dɛm yɛ adoma ma ogyiri sɛ ɔkyena Madrid team bɛtumi awɛne Losky the Classica Bayern Munich Bayern. and then Dortmund. Borussia Dortmund, yes, the Classica. Wohwɛ egya yi a Bayern fo aso yi a, Dortmund fo betumi abreak wɔn down. Losky na one thing a ɛma game wei so yɛ crucial ne sɛ ɔmo mmienu they have never lost a single game, both obiara lose yi. Okay. Ɛno ne adeɛ a ɛma game wei yɛ tough. Losky sɛ ɔhwɛ Bayern Munich a, Losky in six games ɔmo awin ne nyinaa but wate aseɛ etu ɔmo nye team a ɔbɛka sɛ ɔmo bɛhyia no ɛko no mu ɛfo saa. Now sɛ ɔwɛ table na Losky, this is how the table is. Bayern Munich ɛwɔ 18, Borussia Dortmund ɛwɔ 14. So 4 point difference. Ti Losky yɛbɛbusa sɛ ɛnna ɔmo mmienu no Vincent Kompany no competition Losky 10 games on lose yi. Nti hwan na ɛba abɛlɛ sɛ saa adeɛ wei since 1969 ebi nsi da sɛ Bayern Losky In all competition 10 games na yɛ ɔwin ne nyinaa. This is a company a. Lɔski ɔmo mmienu hyia a de bia obiara hyɛ. Cause yɛwɔ Serhou Guirassy gyina ha, yɛwɔ Harry Kane gyina ha. Ɛyɛ den a goals bɛpue mu. Lɔski Bayern Munich bɔ wɔ fie. Lɔski ɛnyɛ easy game. Okay. Ɛnyɛ easy game. Last season it was 2-2. Yeah. Wei hyɛ de wei ase, wei hyɛ no ase, wie na four goals. Okay. Lɔski ɛnna ɛbɛsan so atoa so. Lɔski Bayern Munich ɛbɛsan so ayɛ draw game. Obiara bɛsɛ Lɔski Bayern Munich bɛsan awɛ ne. Bayern Munich bɛwin this game. Harry Kane ɛnna ɔka asɛm wɔ se osi akan akyɛ. But Lɔski since ɔbɛsi akan Bayern Munich no ɔse campaign asesa n'abrabɔ. Ɔma goals na hyɛ ase flow. Lɔski nyame adum ɛnɛ Bayern Munich team bɛwin against Borussia Dortmund Lɔski. Okay, mate meda ase yɛba na yɛabɛyɛ nti ma menyɛ birthday wish wei ma menyɛ birthday wish wei na yɛnkɔ yɛn anim. Okay, Kofi. Yes sir. Abayɛ a ɔda so yi. Okay. Yɛfrɛ no sɛ Benedicta. Okay. Benedicta ɛkɔ Wesley College ɛwɔ okay. Kumasi. Good. Level 200 ɛna okay. wɔkɔ. Okay. Ɛnɛ otwa dɛ mpo Nyankopɔn ɛde adom bi adom no. Sure. Wɔde afe baako aka ne mfie ho. Oh, okay. Nti ɛnɛ ɛyɛ Benedicta birthday. Oh, okay. Ɛyɛ special birthday ɛde ma Benedicta. Benedicta. Nti asɛm a yɛka kyɛn sɛ Otwedeɛ mpo Nyankopɔn Sure. ɔma no nkwa tenten ahoɔden Paa. ɛne sika wom Sure. na ɔntutu n'anamɔ n'anamɔn nsi yie. Paa, yeah. Adesua no a ɔresua no nyinaa ɔmmue n'adwene mu na deɛ ɔbɛsua biara no Nka ne tirim. ntumi nka ne tirim Yeah, paa. na biribiara ɛnyɛ kama kama. Sure. Ɔnyɛ ma happy birthday. Benedicta happy birthday nkɔma wo. Wei Sure. from my ankasa me ba a yɛfrɛ no sɛ Osi. Oh, okay. Yes, ɔne no na ɛkɔ sukuu baako. Oh, Osi okay. sɛ memfa akonya wei so na merehyɛ Benedicta Happy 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 birthday. happy happy birthday. Okay. Na biribiara nso ɛnyɛ kamakama ɛmfama Benedicta. Nti so Okay. Benedicta, Happy happy birthday. birthday to you. Na biribiara ɛnyɛ kamakama nso. Yɛda ase ADB sɛ wama yɛn ho deɛ ɛkɔ so. Kofi yɛnyɛ wei quick one na yɛnkɔ yi. Eh, Ghana Premier League yɛn bɔ so na yeah. Monday 6 no Yeah. Sei na ɛteɛ, ɛnnɛ na yɛbɛhyɛ ase. Medeama 3pm yɛ a wɔne Samatex de bɛbɔ ani. Techiman Eleven Wonders ne Karela United bɛbɔ, ɛna Dreams FC ne Nations FC. Wei yɛ three games a ɛnɛ ɛreba so. Ɛkyena yɛbɛnya Berekum Chelsea, Hearts of Folk ɛyɛ 3pm Golden City Park, Bechem United ne Visions FC nso de bɛbɔ ani wɔ Nana Fosu Gyeabour Park. Na Hɔhɔe United ne Aduana Stars, Swedru All Blacks ne Baseke Holy Stars, ɛno yɛ Nyame yɛ adom a ɛkyena. Na Monday, Gold Stars ne Heart of Lions, Kɔtɔkɔ deɛ no yɛ outstanding game so far, wei ne Ghana Premier League matches ɛwɔ hɔ. Yeah, Losky man, it seems sɛ yɛmehwɛ Hearts deɛ no yɛmfa nsi. Okay. Yeah, Losky Hearts, Berekum Chelsea. Yeah, Losky. Ɛhɔ deɛ sɛ Hearts kɔ ɔmo nhyɛ da mbrɛ o. Eh, Hearts kɔ ɔmo nhyɛ da mbrɛ because mehwɛ since the year 2021 bɛyɛ 10 games a Hearts amiti Berekum Chelsea Losky. Hearts awin 6, 4 ɛyɛ draw. Berekum Chelsea for so many games nie ɔmo ntumi Hearts fo. Deɛ ama game wayɛ crucial ne sɛ Losky Berekum Chelsea so ɛ struggle paa. Ɔmo struggle too much. I wonder the reason why. And Losky ɛnkɔ yie.